Ezekiel ti baako na afi etosu aduasa bosumi etosu nan da etosu numu no bra me wo atukofuo numu esio keba ho no na osuru buye na mihunu Nyankopon ho anisuade bosumi ne da etosu num ohene Yohakim tukrafia etosu numu no Awurade asem ba busi ba osofo Ezekiel nchen kadiafo asase so esio keba ho na ho Awurade saba ne so na mehwe na hwe ehun bi tu fretifi fam bai mununkum kase ani oja etotoam na ohran atwa ho ahia na efrinfinfini ti se sika ne jutem frafra ya ado aho ani oja no mfrinfrin na emu na atiasefo banan se so obi fripue na se won sutie nie wo nipa suban na wo anim nan na wo mu biara wo ntaban nan na wona ye trodo na wona se ti se nantwie ba na ase na ehun hyiren se kobre a wato no ho deshe na wo nipa nsa won taban se won afanan na won ba nan no wo nim ni ntaban se won taban no toatoamu won nane dane won ho won nantiemu won nyina kɔ anim tin na won anim no suban se etienie won ba nan mu biara wo onipa anim wo anim won ba nan wo jata anim wo nifa won ba nan wo nantwie anim wo benkum na won ba nan wo kodi anim wo won achi na won anim ni won taban mu apaipai sorofam won taban mienu sisi anim na mienu katakata won nipadua ho na won nyina ne nam kɔ won anim tin de honhom no rekro ho na wokro won nantiemu won nane dane won ho na atiasefo no suban no ni so ti senya srama eredere setani eno na ennam atiasefo no ntam na oja no hyerene na enyinam refri oja no mu na atiasefo no di mrika redi akoni abati se enyinam na mehwe atiasefo no na hwe na nchimie biako si asase so atiasefo no nchemu ananim ye nan nchimie no tibia ne yobia te se sikabere ya buani na nan no kura suban kro na ni suni ne yobia te se de nchimie biako biako mu se enante a enam na fa nan so enani dane woni nantie mu na ne hankra kro ma ne yehu na aniwa ya hankra no ho amama atwa nan no nyina ho ahia na se atiasefo no nante a nchimia no so san won na se atiasefo no ma won ho so free fama na nchimia no so ama ne ho so baabiara honhom dane kro no wokɔ de honhom no rekro ara na nchimia no mema ne ho so won nkyemu efise atiasefo no honhom wɔ nchimia no mu wonante a enante na wogina ene so gina na woma won ho so free fama nchimia no nso mema ne ho so won nkyemu efise atiasefo no honhom wɔ nchimia no mu na bribi wɔ atiasefo no atifiti se ntremu a etise ahwehwebo a eye nwanwa ani a watremu akatakata won atifi wɔ soro na won taban teneten sisi animu ntremu no ase na mienu so katakata yenum ni padua ho na won nante a na meti won taban ne gigiye se asuo bebre gigiye se otumfuo ne huye jejeja etise edom ne se wogina ojaja won taban mu na eni free entremu a ewo won atifi no so wogina ojaja won taban mu na entremu a ewo won atifi no so no te se hoabo ahenwan seso na ahenwan no seso so na obi a otise odipan seso tie wo soro na mihuni na etise sika ne jutem frafra ya ado ahoani etise oja emu fam hia efridi etise nasrim de rekosoro nanso efridi etise nasrim de ba fam no mihuni na etise oja na ehrantwa ho hia sede nyankonton a ewo mununkum mu osuto datie no sara na hyerene a etwa ho hia no tie eno ne awurade anu onyam seso no tebia na mihunu ye no mehwiase de manim butu fam na mete ene a erekasa Ezekiel timienu na okachira me se Onipa ba
sori gyina wo nan so na me ne wo nkasa. Na ɔrekasa kyerɛ me no, honhom bi baa me mu, na ɛmaa me so gyina me nan so, na metie deɛ ɔne me kasaeɛ no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, meresoma wo Israel man nkyɛn, amanama atuatefoɔ a wɔate me yim atua no nkyɛn. Wɔne wɔn agyanom na afɔn me de besi ne da yi. Na ma no yɛ aniɛdenfoɔ a wɔprim wɔn akoma. Me na meresoma wo wɔn nkyɛn, na waka akyerɛ wɔn sɛ, sei na Awurade Nyankopɔn seɛ. Na sɛ wotie o, wɔantie o, ɛfiri sɛ abusua asowuyɛfoɔ ne wɔn nti. Ɛnyɛ dɛn ara a wobɛhunu sɛ odiyifoɔ bi aba wɔn mu. Na wo, onipa ba, nsuro wɔn, na nsuro wɔn nsɛm so, na nsanso ne nkasɛɛ ne wo na ɛwɔ hɔ. Na ɛnyɛ nyankyerɛ ho na wote adie, na nsuro wɔn nsɛm, na ma wakoma ntu wɔ wɔn anim, na wɔyɛ abusua asowuyɛfoɔ. Na wotie o, wɔantie o, ka me nsɛm kyerɛ wɔn, na wɔyɛ asowuyɛfoɔ. Na wo, onipa ba, tie deɛ mereka akyerɛ wo yi. Nyɛ sowuyɛni sɛ asowuyɛfoɔ fie yi. Ha wɔnum ne di deɛ mede rema wo. Na mehwɛe, na hwɛ, na nsa tene hwɛ me so, na hwɛ, na nwoma mmobɔe wɔ mu, na otrɛ mu m'anim, na watwerɛ emu ne akyire, na watwerɛ mu kwadwom ne apinisie ne esum. Ezekiel ti mmiɛnsa. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, deɛ wohunu no, di nwoma mmobɔe yi, na kɔkɔkasa kyerɛ Israel fie. Ɛna mebue m'anom, na ɔmaa me di nwoma mmobɔe no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, ma wo yɛfunu ni, na fa nwoma mmobɔe a mede rema wo yi hyɛ w'ayamdeɛ ma. Na medii, na m'anom na ne dɛ te sɛ ɛwoɔ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, simu kɔ Israel fie nkyɛn, na fa me nsɛm kɔka kyerɛ wɔn. Na ɛnyɛ ɔman a wɔn kasae mu dɔ na wɔn tɛkyerɛma yɛduru nkyɛn na wasoma woɔ, na mmom Israel fie nkyɛn. Ɛnyɛ aman pii a wɔn kasa mu dɔ na wɔn tɛkyerɛma yɛduru a wonti wɔn nsɛm nkyɛn. Ampa, sɛ wɔn nkyɛn na mesoma wo a, anka wɔn deɛ obetie wo. Na Israel fie mpɛ sɛ wotie wo, ɛfiri sɛ ɔmpɛ sɛ wotie me. Na Israel fie nyinaa moma so ayɛ den, na wɔn akoma apirim. Hwɛ, mayɛ w'anim denden wɔ wɔn anim, na mama wo moma so ayɛ den atia wɔn moma so. Mayɛ wo moma so sɛ ahemmoa a ɛyɛ den sene twerɛboɔ. Nsuro wɔn, na ma wakoma ntu wɔ wɔn anim, na wɔyɛ asowuyɛfoɔ fie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, me nsɛm a mɛka makyerɛ wo nyinaa fa wakoma gye, na fa waso tie, na sim kɔ etukɔfoɔ wo man ma no nkyɛn, na kɔka kyerɛ wɔn, na wotie o, wɔntie o, si wɔn sɛ, sei na Awurade Nyankopɔn seɛ. Ɛna honhom no maa me soɔ, na mete ɔwosoɔ kɛseɛ ne wɔ m'akyiri sɛ, Nhyira ne Awurade animonyam firi deɛ ɔteɛ hɔ. Na mete ateasefoɔ no ntaban etwitwi mu no ne nkyimi a ɛwowɔ wɔn nkyɛn mu no ne ɔwosoɔ kɛseɛ ne. Na honhom no maa me so faa me kɔe. Na mekɔɔ no nwununwunu mu, me honhom anibere no mu, na Awurade nsa yɛɛ me so den. Na mebaa Tel Abib atukɔfoɔ a wɔtete asuo Keba ho no nkyɛn ne deɛ ɔteɛ hɔ no. Na metenaa hɔ nanson, na me ho dwirii me wɔ wɔn mu. Na nanson twaa mu no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, mede wo masi Israel fie wɛmfoɔ. Enti tie m'anom asɛm na bɔ wɔn kɔkɔ ma me. Sɛ mesɛ ɔbɔnefoɔ sɛ, wo na wobɛwuo, na woammɔ no kɔkɔ, na woankasa ankyerɛ no antwɛn ɔbɔnefoɔ no amfiri ne kwammɔne so, na woanya nkwa a, ɛneɛ ɔno ɔbɔnefoɔ no bɛwu ne mumuyɔ mu deɛ, nanso ne mogya deɛ, mebisa no wo nsɛm. Na sɛ wobɔ ɔbɔnefoɔ no kɔkɔ, na wansane amfiri ne bɔne no mu ne ne kwammɔne no so a, ɔno bɛwu ne mumuyɔ mu, na wo deɛ, woayi wo kraa. Nanso sɛ ɔteneneeni sane firi ne tenenee mu na ɔyɔ abusudeɛ a, mede suntudua bɛto n'anim na wawu. Sɛ woammɔ no kɔkɔ a, obewu ne bɔne no mu, na ɔrenkae na de tenenee a wɔyɔɔeɛ no, na ne mogya deɛ, wo nsɛm na mebisa.
Nanso se wobɔ ɔtrenini kɔkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔtrenini bi renyɛ bɔne na ɔno nso anyɛ bɔne a nkwa na obenya ɛfiri sɛ wɔtie kɔkɔbɔ na wo nso wayi wo kra. Na Awurade nsa baa me so wɔ hɔ na ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɔre frɛ adi kɔ bɔnhwa no mu na me ne wo nkɔ kasa wɔ hɔ. ɛna mesɔre firi kɔɔ bɔnhwa no mu na hwɛ na Awurade animuonyam no gyina hɔ sɛ animuonyam mu a mehuu no asuo Keba ho no. Na mede m'anim butuu fam na honhom no bɛhyɛnee me mu maa me gyinaa me nan so. Na ɔne me kasae ka kyerɛɛ me sɛ, kɔ na kɔto wo ho mu hyɛ wo fie. Na wo onipa ba, hwɛ, wɔde nhoma bɛgu wo so de akyekyere wo. Na woremfiri wɔ mu mfiri adi. Na wo tɛkyerɛma nso, mɛma no afam wo dodo mu. Na woatɔre mu, na woanyɛ wɔn ɔkasakyerɛfoɔ. Ɛfiri sɛ wɔyɛ asowuye fie. Na sɛ me ne wo rebɛkasa a, mɛbue w'ano. Na woaka akyerɛ wɔn sɛ, sei na Awurade Nyankopɔn seɛ. Ma ɔtifoɔ nte. Na ogyaefo nyae na wɔyɛ asowuye fie. Ezekiel 9. Na wo onipa ba, fantaya to w'anim na kurukyire so kura a ɛne Yerusalem na ka no hyɛ mu na to aban wɔ ho na bɔ ho pie na kyerɛ ho nsraban hyia na fa ɔfasubuo adwene ne sisi ho hyia. Na wo nso fadadeɛ ayowa na fa yɛ dadeɛ fasuo wo ne kuro no ntam na dane w'ani kyerɛ no na ɛne ntenka mu na tua no. Ɛno nyɛ sɛnkyerɛnneɛ ma Israel fie. Na wo deɛ da wo mfi benkum so na fa Israel fie amumuyɔ to so. Nna dodoɔ a woda soɔ no na wobɛsoa wɔn amumuyɔ. Na me deɛ mede wɔn amumuyɔ mfie no mayɛ nna dodoɔ mama wo. Na ahasa aduɔkron na wobɛsoa Israel fie amumuyɔ no. Na wowie yei no mu a, sane da wo mfi nifa so so a Yuda fie amumuyɔ adaduanan. Mede afiafi mayɛ wo dakoro. Na dane w'ani kyerɛ Yerusalem nkahyɛ mu no a wo nsa ho da hɔ. Na hyɛ nkɔm gu ne so. Na hwɛ, mede nhoma bɛgu wo so. Na woantwa adafa amfiri wo mfi so ankɔ wo mfi so. De bɛkɔ akosi sɛ wobɛwie wo nkahyɛ mu na no ansa. Na wo deɛ, fa ayuo ne atokoɔ, ne asɛ, ne asedua, ne kɔkɔte, na fa yɛ w'aduane di nna dodoɔ a wode bɛda wo mfi soɔ no, ɛne nna ahasa aduɔkron. Na w'aduane a wobɛdie no, kari, mitɛbena aduonu dakoro. Fa firi bere mu kosi bere mu di. Na nsuo nso susu nanom, susutoa nkyɛmu nsia mu biako. Na nom firi bere mu kosi bere mu. Na di na atokoɔ fa mu a wɔde kyereboa a ɛfiri onipa mu atoto wɔn anim. Na Awurade kaa sɛ, saa ara na Israelfoɔ bɛdi wɔn aduane a ɛho akum amanaman a mesum wɔn akɔ hɔ no mu. ɛna me se, Ao, Awurade Nyankopɔn, hwɛ, me kra ho nkumii, na ade a atɔ anaasɛ watete mu nso, menni bi da. Di firi me mmɔfraase beduru sɛsɛɛ. Nanso, ɛnam a wɔkyerɛ bi nkɔɔ m'anim pɛn, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, hwɛ, mede nantwie bini mesi wo nipa kyere boa na mu ama wo, na wato wo paano wɔ so. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, onipa ba, hwɛ, merebu abɔɔdoo dua Yerusalem, na wadi paano nkariɛ so ne nhwɛyie mu. Na nsuo nso wanom no nsusuɛ ne ahodwiri so. Na paano ne nsuo ho ahia wɔn, na wɔn ho adwiri wɔn. Onipa ne ne nua ho, na watete wɔ wɔn amumuyɔ mu. Ezekiel 10. Na wo, onipa ba, fa nkrantɛ na nam na fa yɛ oyifuo yi wan na fa yi w'atifi ne wo bɔdwose. Na fa nsani akarenwi no na kyɛ mu. Nkyɛmu mmiɛnsa mu biako. Fa ogya hye wɔ kuro no mfimfini. Bra nkahyɛ mu nna no awie duru no. Na fa nkyɛmu mmiɛnsa mu biako nso fa afena abobɔ ho hyia. Na nkyɛmu mmiɛnsa mu biako nso fa pete mframa mu. Na mɛtwe nkrantɛ mɛdi akyiri. Na fa emu kakra bi a ne dodoɔ sua kyekyere w'ataadeɛ ano. Na fa emu bibiu na tugu ogya mu
fa ujahye enu mu na ugya befiri aba Israel fie nyinaa. Se Awurade Nyankopɔn sie nie. Yerusalem yi mede no asi amanaman ntam na nsase atwa ne ho ahyia na wɔte matemudi atua di abɔnefosɛm sene amanaman no ne mahyɛdeɛ nso sene nsase a atwa ne ho ahyia no na wɔapo matemudie na wɔanante mahyɛdeɛ mu. Ɛno nti se Awurade Nyankopɔn sie nie. Esiane sɛ mudii asɛmmɔne sene amanaman a otwa mo ho hyia na moanante mahyɛdeɛ mu na moanyɔ matemudie na moanyɛ sɛ amanaman a otwa mo ho hyia no atemudie mpo no. Ɛno nti se Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wanya na mebu wo mu aten amanaman no anim na mɛyɛ wo deɛ menyɛ ɔda na merenyɛ ne nsɛso bio w'akyiwadeɛ nyinaa nti. Enti wo mu na agyanom bedi manam na madi wɔn agyanom nam na mabu wo mu aten na mabɔ wo nkaeɛ nyinaa apete mframa nyinaa mu. Enti sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. ampa ara esiane sɛ wode w'atantanneɛ nyinaa ne w'akyiwadeɛ nyinaa agu me kronkronbea ho fi nti, me nso mɛpra wo na m'ani renni wo ho adɔna na me nso merenhu mmɔbɔ. Wo mu nkyɛmu mmiɛnsa mu biako bɛwu owuyade ano na ɛkɔm bɛdwerɛ wɔn wo mu na nkyɛmu mmiɛnsa mu biako bɛtotɔ nkrantaa no atwa wo ho ahyia na nkyɛmu mmiɛnsa mu biako nso mɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu na matwe nkrantam adi wɔn akyi na m'abufuo bɛwie na mama m'aniberɛ adwo wɔ wɔn so na me werɛ akyekye na sɛ meyɛ m'aniberɛ no so adeɛ wɔ wɔn so a wɔhunu sɛ me Awurade makasa me nim nkontwin mu na mɛyɛ wo amanfo ne ahohora amanaman a wɔtwa wo ho ahyia mu wɔn a wotwa mu nyinaa anim na wobɛyɛ ahohora ne yɛ a asotwe ne ahodwiri ama amanaman a wɔtwa wo ho ahyia no ɛberɛ a mebu wo mu aten abufuo ne aniberɛ anim ka mu no. Me Awurade na maka. Ɛberɛ nso a mede ɛkɔm agyan bɔne bɛtoto wɔn ma ɔsɛeɛ aba no a mɛtoto sɛ mede meresɛe mu na mɛma ɛkɔm adɔɔso mo so na mabu mu paano dua na mɛma ɛkɔm ne mmoa bɔne aba mo so na wama wadi m'asugya na owuyadeɛ ne mogya bɛfa wo mu na mede nkrantɛ bɛba wo so. Me Awurade na maka. Ezekiel 10:6. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, fa w'ani kyerɛ Israel mepɔ na hyɛ nkɔm kyerɛ wɔn na ka sɛ, mo Israel mepɔ, montie Awurade Nyankopɔn asɛm. sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ mmepɔ ne nkokoɔ, nsubonhwa ne mmɔnhwa nie. Hwɛ, mede nkrantam reba mo so ma bɛsɛe mo sorɔnsorɔmmea na mo afɔrebɔkyia adane afo na wɔbubu mo wia adum no na mama mo atɔfoɔ agugu mo abosom ahoni anim na mede Israelfoɔ afunum agu wɔn abosom anim na mabɔ mo nnompe apete mo afɔrebɔkyia ho ahyia. Mo tenabea nyinaa nkuro bɛdane amanfo na sorɔnsorɔmmea no bɛdane ahodwiridie sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mo afɔrebɔkyia adane afo ne ahodwiridie na wɔbubu mo abosom ahoni asɛe no na wɔtwitwa mo wia adum na wɔgu mo nneyɔe no na atɔfoɔ bɛhwehwe ase mo mu na moahunu sɛ me ne Awurade. Nanso megya mo ebinom a obɛfiri nkrantaa no aka amanaman mu bere a ɔbɛbɔ mo apete nsase soɔ no na mo mu nnipa a obɛfiri mo afiri no bɛkae me amanaman a wafa wɔn nomum kɔ hɔ no mu sɛ mabubu wɔn adwamammɔ akoma a atwe afiri me ho ne wɔn ani a edi wɔn abosom akyirɛ adwamammɔ mu no na wɔn ara wɔn ho bɛyɛ wɔn nwunu ne bɔne a wayɛ wɔn akyiwade nyinaa mu no ho na obɛhunu sɛ me ne Awurade ɛnyɛ ɔkwa na maka sɛ mɛyɛ wɔn bɔne yi. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Bɔ wo nsɛm na fa wo nan pempem fam na ka sɛ, ao Israel fie akyiwadeɛ bɔne nyinaa nti wonnue sɛ ɔbɛtotɔ nkrantɛ ne ɛkɔm ne owuyade ano deɛ wɔwɔ akyirikyiri bɛwu owuyade ano na deɛ wɔbɛn nso bɛtɔ nkranta ano na deɛ waka ne deɛ wakora no no bɛwu ɛkɔm ano na m'aniberɛ bɛwie wɔn so na mobɛhunu sɛ me ne Awurade.
Se wɔn atɔfoɔ bɛdeda wɔn abosom ahoni ntɛm atwa wɔn afɔrebukyia ho ahyia. Nkoko a ɛkorɔn nyinaa so, ne mmepɔ atifi nyinaa, ne nnua frɔmfrɔm nyinaa ase, ne ɛdum akusukusu nyinaa ase. Deɛ wɔhye hɔ aduhwam ma wɔn abosom ahoni nyinaa no. Na mɛtene me nsa atia wɔn, na mɛyɛ asase no afono, ne ahodwiredeɛ asene Ribla sere so, wɔn tenabea nyinaa mu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Ezekiel tinson. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba, sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Israel asase nie. Awieɛ na ɛreba asase no ntwea nan soɔ. Afei awieɛ reba wo so, na mɛsoma m'abufuw aba wo so, na mabubu w'akwan ho atɛn, na mede w'akyiwadeɛ nyinaa aba wo so, na m'ani renni wo ho adɔna, na merenhu mmɔbɔ, na w'akwan na mɛma no aba wo soɔ, na w'akyiwadeɛ atena wo mu, na moahunu sɛ me ne Awurade. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Adebɔne biako bi. Hwɛ, ɛreba. Tuo twa reba. Asɔre atia wo. Hwɛ, ɛreba. Asase so tini. Deɛ wahyɛ no reba wo so. Ɛbrɛ no aba. Ɛda no abɛn. Ooyɛ. Na ɛnyɛ mmepɔ so anigye huro. Afei ɛrenkyɛre na mehwie m'abufuhyeɛ agu wo so. Na mewie m'abufuo wo mu. Na mabubu w'akwan ho atɛn, na mede w'akyiwadeɛ nyinaa agu so, na m'ani rennodo wo ho, na merenhu mmɔbɔ, w'akwan ho adeɛ na mede bɛma woɔ, na w'akyiwadeɛ atena wo mu, na mahunu sɛ me Awurade na mebobɔ. Hwɛ, ɛda no nie, hwɛ, ɛreba, deɛ wahyɛ no refifi, abaa no refefɛ, ahantan no ahanehane, atiritirasɛm asɔre ayɛ abɔnefosɛm abaa, wɔn ne wɔn asafo yuu ne wɔn hooyɛ no mu hwee nka, na yie biara nni wɔn mu. Ɛbrɛ no aba, ɛda no redu, ma ɔdetɔfoɔ ani nye, na ɔdetɔnfoɔ nni abooboo, na abufuhyeɛ no aba n'asafo yuu nyinaa so. Na ɔdetɔnni, sɛ ɔda so te ase nso a, ɔrensane mma deɛ watɔn no ho, na adehunu a ɛfa n'asafo yuu nyinaa ho no rensane. Na obiara remfa ne mumuyɔ nhyɛ ne nkwa mu den. Ɔhyɛ ne totorobɛnto, na osiesie ade nyinaa adeɛ, nanso deɛ ɔkɔ ɔsa ni hɔ, na m'ani berɛ bam n'asafo yiw nyinaa so. Nkranta wɔ mfikyire, na owuyadeɛ ne ɛkɔm wɔ efie. Deɛ ɔwɔ wuram behu nkranta no, na deɛ ɔwɔ kuro mu no, ɛkɔm ne owuyadeɛ bi ku no. Na wɔn mu aduanefoɔ firi mu a, ɔbɛkɔ akɔtena mepɔ so. Na wɔn nyinaa yɛ sɛ mmɔhwɛ mu buburu a osisi apini, obiara na mmuyɔ ho. Nsa nyinaa mu gugu, na anankoroma nyinaa ho no sɛ nsuo. Na wofirefire ituma, na wɔsen gu wɔn so, na aniwuo wɔ ani nyinaa mu, na wɔn nyinaa atifi bɛpa. Ɔbɛtoto wɔn dwetɛ agugu mmorɔno so, na wɔn sika adane efi. Wɔn dwetɛ ne wɔn sika rentumi nnye wɔn Awurade anibere da no mu. Ɔremfa ma wɔn kra nwe, na ɔremfa nhyɛ wɔn ayamdeɛ mama, ɛfiri sɛ ɛyɛ wɔn amumuyɔ ho sunkyidua. Na n'ahokekadeɛ fɛɛfɛ no, wɔde dii ahantansɛm, na wɔde yɛɛ wɔn akyiwadeɛ mfoni. Wɔn atantaneɛ no, ɛno nti na mɛma no adane wɔn fi. Na mede bɛhyɛ ananafoɔ nsa, na wafom, ne asase so abɔnefoɔ nsa, na ayɛ wɔn asadeɛ, na wɔgu ho fi. Na mɛdane m'ani afiri wɔn so, na wɔgu m'akoradeɛ ho fi. Na adwotwafoɔ bɛhyɛ no mu agu ho fi. Yɔnkɔnsɔnkɔnsɔn no, na mogya ho atemmuo ayɛ asase no ma, na atirimɔden ahyɛ kuro no ma. Enti mede amanaman nipa bɔne bɛba, na wabɛfa wɔn afiafi afa. Na metwa ahoɔdenfoɔ ahantan to, ma wɔgu wɔn akronkronneɛ ho fi. Ɔsɛeɛ reba, na ɔhwehwɛ asomdwie, nso ebi ni hɔ. Ebuo pae ebuo so, akwansosɛm pae akwansosɛm so, na ɔhwehwɛ odiyifoɔ hɔ adehu. Na mmara bɔ ɔsɔfoɔ, na afutuo bɔ mpanimfoɔ. Ɔhene di agogo, na ɔbrempɔn fira ahodwiri.
na asase no so aman abemobu won akwan ho ade na meye won na won atemudie na medi bebu won aten na wo hu se meni Awurade. Ezekiel tinwotwe na afia tosinsia bosumi tosinsia da tosunu a metimi fie na Yuda mpanfo tete manimu no Awurade Nyankopɔn sato me so wo ho na me hwɛ na hwɛ suban bi a etese ojanie efri di etese nasrimu de rekɔfom ye oja na efri nasrimu de rekɔsoro no tese ɔhyerɛn etese sika ne dwutem frafra ado ahoani na oyi bribi a etese nsanseso na ɔsɔmatifi nwimu na honhom no ma me so fa asase ne ɔsoro ntam de me kɔ Yerusalem Nyankopɔn ni suade hunu mu de me ba emu fam ponkɛse a ɛkyerɛ tifi fam no ano de nkunkwin honi bi a eyi nkunkwin sie hɔ na hwɛ na Israel Nyankopɔn anim onyam wɔ hɔ sɛ ade a mehunu no bohua no mu no na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba ma woni so kɔ atifi fam wɛn na me ma mani so kɔ atifi fam na hwɛ afa buchi aponkɛse no atifi fam na nkunkwin honi no sie wɔ aboboa no na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba wohunu de ɔreyo yi echiwade akɛse a Israel fie reyo heyi se memfiri me konkron bia me nkɔ akyirikyiri na wobɛsane ahunu echiwade akɛse bio na ɔde me ba abannwa so pona no na me hwɛ na hwɛ na tokro biako wɔ ɔfasuo no mu na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba funi fasuo no mu na me funi ɔfasuo no mu na hwɛ ɛpono bi nie na ɔka kyerɛ me sɛ hyɛne mu kɔhwɛ echiwade bɔne a ɔreyo no wɔ ha ɛna me hyɛne mu me kɔhwɛɛ na hwɛ mo a wɔwea ne mo ahodo a wɔkyerɛ nyinaa ne Israel fie abosoma hɔ ni nyinaa na wakukyere wɔn fasuo no ho ahyia yi na mmarima duoso a wɔfiri Israel fie mpanyimfo mu a safa ba yasan ne agyina wɔ mu gyinagyina wɔn anim na wɔn aduhwamhye kukuakura wɔn nsam na aduhwamhye wisie hwa sɔree na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba wohunu de Israel fie mpanimfo reyo no esum mu wɔn ahoni impia mu miako efiri sɛ ɔka sɛ Awurade nhunyen Awurade agya asase no na ɔka kyerɛ me sɛ wobɛsane ahunu echiwade akɛse a ɔreyo bio ɛna ɔde me ba Awurade fie ponkɛse a ɛkyerɛ tifi fam no ano na hwɛ ɛhɔ na ma tete risu Tamus na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba wɔhunu wobɛsane ahunu echiwade akɛse a ɛsene yenum bio ɛna ɔde me ba Awurade fie mu fam abannwa so na hwɛ Awurade asɔredan no ntuono ne afɔrebukyia no ntam no mmarima aduonu num a wɔn akyirikyerɛ Awurade asɔredan na wɔn anim kyerɛ apuei fam na ɔkoto kyerɛ apuei resɔre owia nie na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba wɔhunu ɛyɛ harema yi de fie sɛ wɔyɔ echiwade a wɔyɔ no ɛha yi sɛ ɔde atirimɔden rehyɛ asase yi so ma na wasane abɛhuru me boɔ na hwɛ wɔde duban no ka wɔn hwene na me nso medi no anibere so m'ani renni ho adɔna na merenhunu mmɔbɔ na wɔde ne kɛseɛ besu agu m'asomdie nanso merentie wɔn. Ezekiel tinkron na ɔde ne kɛseɛ tie mu masomu sɛ makro no so ahwɛfo ntwimpini na obiara mfa n'akode a wɔde sɛ adeɛ nkura ne nsam na hwɛ mmarima baasia firi atifi ponkɛse a ɛkyerɛ atifi fam kwan no so reba wɔn dwerɛ na adeɛ kurakura wɔn nsam na ɔbarima baako wɔ wɔn mu a na ɔhyɛ nwera na ɔtwerɛfoɔ to abɔ n'asene na wɔbaa mu begyina kɔɔbere afɔrebukyia no ho na Israel Nyankopɔn anim onyam no firi karibu a ɛwɔ so no so ba ɛdan no pono ano na ɔfrɛ ɔbarima a ɔhyɛ nwera a ɔtwerɛfoɔ to abɔ n'asene no na Awurade ka kyerɛ no sɛ senefa kuro no mu Yerusalem mu na hyɛ mmarima a osisi epini di akyiwade a wɔyɔ wɔ mu no ho abooboo no nyinaa mo ma so agyiraeɛ na wɔn a aka no ɔka kyerɛ wɔn maso mu sɛ monkodi n'akyi mfa kuro no mu na monkunkum momma mo ani no do ho na monhunu mmɔbɔ nkɔkoraa
Mmeranteɛ ne mmabaa ne mmɔfra ne mmaa monku wɔn sɛe wɔn, na obiara a wahyɛ no agyiraeɛ no deɛ monka no, na me kronkronbea hɔ na momfiri aseɛ. Ɛna ofiri aseɛ mpanimfo a wɔwɔ efie no anim no soɔ, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mungu efie no ho fi, na momfa atɔfoɔ nhyehyɛ abennwa no so amaama. Momfiri adi. na ofiri adi kokunkum wɔ kuro no mu. Na okunkumyɛ no, ɛkaa me nko. Na mede m'anim butuu fam, na meteɛɛ mu sɛ, Ao, Awurade Nyankopɔn, woresɛe Israel nkaeɛ nyinaa wɔ w'abufuhye a worehwie gu Yerusalem soɔ no mu anaa? Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Israel ne Yuda fie amumuyɛ so kɛse paa ara, na mogya ayɛ asase no so ma, na asɛm anidane ayɛ kuro no ma. Na wɔka sɛ, Awurade agya asase no, na Awurade nhunu. Enti me nso m'ani renni ho adɔna, na merenhu mmɔbɔ. Mede wɔn kwan bebua wɔn atifi. Na hwɛ, ɔbarima a ɔhyɛ nwera a ɔtwerɛfoɔ to abɔ n'asene no de asɛm sane baa sɛ, mayɛ sɛdeɛ wohyɛɛ me no. Ezekiel ti 2. Na mihuni, na hwɛ, na ntrɛmu a ɛwɔ kerubim no atifi no so biribi te sɛ hoaboa wɔhwɛ a ne suba ne ne tebea te sɛ ahennwa nsɛsoɔ. Na ɔka kyerɛ ɔbarima a ɔhyɛ nwera no sɛ, kɔ nkyimiyɛ no ntɛm, kerub no ase hɔ, na fa nyansramma firi kerubim no ntɛm hyehyɛ wɔn nsɛm amaama, na fa pete kuro no so. Na ɔkɔɔ mu m'anim, nso ɔbarima no kɔɔ mu no, na kerubim no gyinagyina ɛdan no nifa so, na mununkum no ayɛ emu fam abannwa no so ma. Ɛna Awurade animuonyam no maa ne ho so firi kerub no so kɔɔ ɛdan no aponnwa atifi. Na mununkum no hyɛ ɛdan no ma, na Awurade animuonyam hyerɛn hyɛ abannwa no so ma. Na wɔte kerubim no ntaban mu gyigyeɛ no kosii ɛho fam abannwa no so, sɛ Onyankopɔn tumfo a ɔrekasa no ne. Na ɔhyɛɛ ɔbarima a ɔhyɛ nwera no sɛ, fa wo gya firi nkyimiyɛ no ntɛm, kerubim no ntɛm no. Ɔkɔɔ mu kogyina nkyimiyɛ no ho, na kerub no tenee ne nsa firi kerubim no ntam de kɔɔ kerubim no ntam gya no ho. Na ɔfa ebi guu deɛ ɔhyɛ nwera no nsam, na ɔgyee de firi adi. Na wohunu onipa nsa nsɛ so kerubim no ho wɔ ntaban ase. Na mihuni, na hwɛ, na nkyimiyɛ 9 wɔ kerubim no nkyɛn mu, nkyimiyɛ biako wɔ kerubim no mu biara nkyɛn mu. Na nkyimiyɛ no ani te sɛ sikabereboɔ ani. Na 9 no nyinaa suban yɛ sukorɔ, te sɛ deɛ nkyimiyɛ hyɛ nkyimiyɛ mu. Ɛnante a, ɛnam nafa 9 so. Ɛnane dane wɔ ne nanteɛ mu, na deɛ etie no hwɛ no, edi akyire sa. Ɛnane dane wɔ ne nanteɛ mu, na wɔn honam nyinaa, ne wɔn akyi, ne wɔn nsa, ne wɔn taban ne nkyimiyɛ no, ani ayɛ ɛho amaama atwa ho ahyia. Wɔn baa 9 no wowɔ wɔn nkyimiyɛ. Nkyimiyɛ no, masomu na wɔtoo no din sɛ, Kyinhyia mframa. Na wɔwowɔ anim 99. Deɛ odi kan no anim yɛ kerub no deɛ, na deɛ otia mmienu no anim yɛ onipa anim. Na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no deɛ yɛ gyata anim, na deɛ ɔtɔ so 9 no deɛ yɛ ɔkɔdeɛ anim. Na kerubim no memaa wɔn ho so, ɛne ɔteasefoɔ a mihunu no asuo Keba ho no. Na kerubim no nante a, nkyimiyɛ no sa wɔn. Na kerubim no mema wɔn taban so sɛ wɔde rema wɔn ho so afiri asase so a, nkyimiyɛ no nso nnane mfiri wɔn nkyɛn mu. Sɛ wogyina a, ɛnonom nso gyina. Na sɛ wɔmema wɔn ho so a, ɛnonom nso mema ne ho so, ɛfiri sɛ ɔteasefoɔ no honhom wɔ mu. Ɛna Awurade animuonyam firi ɛdan no pono ano kogyina kerub no soɔ. Na kerubim no memaa wɔn taban so, na wɔmemaa wɔn ho so firi asase so m'anim. Sɛ wɔrefiri adi, na nkyimiyɛ no wɔ wɔn nkyɛn mu, na wɔkogyinaa Awurade fie apueɛ fam pon kɛseɛ no ano. Na Israel Nyankopɔn animuonyam no wɔ wɔn atifi wɔ soro. Ɛne ɔteasefoɔ a mihunu no Israel Nyankopɔn aseɛ, asuo Keba ho no. Na mihunu sɛ ɛyɛ kerubim. Obiara wɔ anim 99, na obiara wɔ ntaban 99. Na onipa nsa nsɛsoɔ wowɔ wɔn ntaban no ase. Na wɔn anim sɛsoɔ ne anim a mihunu no asuo Keba ho no, wɔn su ne wɔn ban nyinaa, na wɔn nyinaa nante kɔ wɔn anim tee.
Ezekiel ti du baako. Na honhom no ma me so de me kɔ Awurade fie no apue fam pon kɛse a ɛkyerɛ apue no ano. Na hwɛ, na mmarima 25 gyina ɔpon kɛse no ano. Na mihunu asuba Yasania ne Benia ba Peretia. Ɔman no mu mapɔnma no wɔ wɔn mu. Na ɔka kyerɛ me sɛ, Onipa ba, yenom ne mmarima a wɔdwene abususɛm na wɔtu fo bɔne kuro yi mu. Wɔse, bra wɔde sisi adan mpinkyɛe. Kuro yi ne ɛsɛn, na yɛne nam. Ɛno nti, hyɛ wɔn ho nkɔm. Hyɛ nkɔm, onipa ba. Na Awurade honhom tɔɔ me so, na ɔka kyerɛ me sɛ, Ka sɛ Awurade sie nie. Saa na moka Israel fie, na deɛ ɛba mo adwiri mu no, me deɛ minim. Moama mo atɔfoɔ adɔɔso kuro yi mu, na mo de atɔfoɔ ahyehyɛ emu mmorɔ no amaama. ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mo atɔfoɔ a mode agugu mu no, ɔne nam no, na kuro no ne ɛsɛn no, na mo deɛ obeyi mo afiri mu. Nkranta na musuro, nso nkranta ara na mde bɛba mo soɔ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na meyi mo afiri mu, na mede mo mahyɛ ananafoɔ nsa, na mebu mo mu atɛn. Nkranta no na mobɛtotɔ. Israel hyeɛ so na mebu mo atɛn, na moahu sɛ mene Awurade. Kuro no renyɛ mo ɛsɛn, na mo nso morenyɛ mu nam. Israel hyeɛ so na mebu mo atɛn, na moahu sɛ mene Awurade a moani m'ahyɛdeɛ soɔ, na moanyɛ m'atemudie. Na amanaman a wɔtwa mo ho ahyia no atemudie so na mudiiɛ. Na ɛbaa sɛ merehyɛ nkɔm no, Benia ba Peretia wui. Ɛna mede m'anim butu fam de nne kɛseɛ suu sɛ, Ao, Awurade Nyankopɔn, wie na worewie Israel nkaeɛ koraa yi. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, wo nuanom no wɔ bogyafoɔ ne Israel fie mu nyinaa na Yerusalemfoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ, momfrɛ Awurade ho nkɔ akyirikyiri. Yɛn na wɔde asase yi ama yɛn sɛ yɛni soɔ. Ɛno nti ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ewom sɛ mede wɔn kɔɔ akyirikyiri amanaman mu, na mebɔɔ wɔn petee nsase so deɛ, nanso mayɛ wɔn kronkronbea kakra, nsase a wakɔ soɔ no so. Ɛno nti ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mɛboa mo ano afiri aman mu, na matase mo afiri nsase a wabɔ mo apete soɔ no so. Na mede Israel asase no mama mo, na waba hɔ abeyi emu atantanneɛ nyinaa ne emu akyiwadeɛ nyinaa afiri mu akɔ. Na mɛma wɔn akoma korɔ, na mede honhom foforɔ mahyɛ mo mu, na mayi ɔbɔ akoma no afiri wɔn honam mu, na mama wɔn honam akoma, na wɔnante m'ahyɛdeɛ mu, na wɔde m'atemmudeɛ so ayɔ, na wɔayɛ me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Na wɔn a wɔn akoma di wɔn atantanneɛ ne wɔn akyiwadeɛ akyiri no, mede wɔn kwan bɛbua wɔn atifi. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛna kerubim no memaa wɔn taban soɔ, na nkyimyɛ no san wɔn. Na Israel Nyankopɔn animuonyam no wɔ wɔn so wɔ soro. Na Awurade animuonyam no maa ne ho so firi kuro no mu, na ekogyinaa bepɔ a ɛda kuro no anim no so. Na honhom no maa me so de me kɔ Kaldea, atukɔfoɔ no nkyɛn, anisuade hunu mu, Nyankopɔn honhom mu. Na ade a mehunuyɛ no firi me so kɔɔ soro. Na meka Awurade nsɛm a ɔma mehunuyɛ no nyinaa kyerɛ atukɔfoɔ no. Ezekiel ti 12. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, wote asowuye fie. Nipa a wɔwɔ ani a wɔde hunu adeɛ, na wɔnhunu, na wɔwɔ aso a wɔde tie, na wɔntie. Na asowuye fie ni wɔn. Na wo, onipa ba, yɛ wo tukora adeɛ fa, na tu kɔ awia wɔn anim, na tu firi wafa kɔ baabi foforɔ wɔn anim. Ebia obehunu, na asowuye fie ni wɔn. Na yi wo nneɛma firi adi sɛ wo tukora adeɛ awia wɔn anim, na wo ara deɛ firi adi anwummere sɛ atukɔfoɔ kɔ no tu ɔfasuo mu fa wɔn anim, na fa mu firi adi. Wɔn anim ara na fa to wo kɔn ho, na anim mu biri a wodi afiri adi. Kata w'ani, na wɔnhunu asase no,
na mede wo ma yɛ nsɛnkyerɛnneɛ ma Israel fie. Ɛna meyɔɔ saa sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no. Miyii me nneɛma firi adi sɛ otukoro ade awia. Na anwummerɛ no, mede me nsa tuu ɔfasuo no mu. Na anim ribiribiri no, mede firi adi bɔɔ akɔnkɔn wɔn anim. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn anɔpa sɛ, Onipa ba, Israel fie, asowoyɛ fie no nka nkyerɛ wo sɛ ɛdeɛn na wɔreyi oyi. Ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Adesoa yi fa ɔberempɔn a wɔte Yerusalem ne Israel fie a wɔwɔ wɔn mu no nyinaa ho. Ka sɛ, me ne mo nsɛnkyerɛnneɛ, sɛdeɛ meyɔe no, saa na wɔbɛyɔ wɔn, otukuro mu. Nomumfa mu na wɔbɛkorɔ. Na ɔberempɔn a wɔwɔ wɔn mu no, anim ribiri no, adesoa bɛda ne kɔn ho, na wafiri adi. Ɔfasuo mu na wɔbɛtuo sɛ wɔde no refa mu afiri adi. Ɔbɛkata n'ani, na wɔamfa n'ani anhunu asase no. Na mede m'asɛw bɛgu ne so, na wɔyi no mfidie mu. Na mede no akɔ Babel, Kaldeafoɔ asase so. Na ɛno mpo ɔrenhunu, na ɛhɔ na wɔbɛwuo. Na wɔn a wɔtwa ne ho ahyia sɛ wɔbɛboa no nyinaa ne n'asafo nyinaa, mɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu, na matwe nkranta adi wɔn akyi. Na sɛ misunsum wɔn kɔ amanaman mu, na mebɔ wɔn pete nsase so a, obehu sɛ me ne Awurade. Na megya wɔn mu nnipa kakraa bi afiri nkranta ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano, deɛ ɛbɛyɛ na waka wɔn akyiwadeɛ no nyinaa amanaman a ɔkɔ hɔ no mu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, fa ahopopo di w'aduane, na fa ahowosoɔ ne awerɛhoɔ no mu nsuo, na ka kyerɛ asase no so aman no sɛ Awurade Nyankopɔn ka no Yerusalemfoɔ a wɔwɔ Israel asase soɔ no ho nie. Wɔde awerɛhoɔ ne bɛdi wɔn aduane, na wɔde ahodwire bɛnom wɔn nsuo. Esiane sɛ n'asase adane afo, na ne mayɛ abɔ no, ɛsofoɔ nyinaa mu subɔ no nti, na nkuro a wɔtete mu no bɛsɛe, na asase no adane afo, na moahunu sɛ me ne Awurade. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, abebusɛm bɛn na mowɔ no Israel asase so sɛ, nna no rekyɛ, na adehu nyinaa reyera. Ɛno nti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni, mɛma abebusɛm yi to atwa, na wɔremmu no Israel mu bio. Na mmom kasa kyerɛ wɔn sɛ, nna no ne adehu nyinaa asɛm abɛn. Na adehuhunu biara ne atɔnkɔnhyɛ biara renkyena Israel fie bio. Na me ne Awurade, na mɛkasa, asɛm a mɛka no na ɛbɛyɛ hɔ. Ɔrentwe nkɔ akyiri bio. Asowoyɛ fie, mo na mu na mɛka asɛm na mɛyɔ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hwɛ, Israel fie ka sɛ, adehunu a wɔhunu no bɛba nna bebree akyi, na ɛberɛ a ɛwɔ akyirikyiri ho nkɔm na ɔrehyɛ. Ɛno nti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni, ɔrentwe me nsɛm mu biara nkɔ akyiri bio. Asɛm a meka no, ɔbɛyɔ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel tidumiɛnsa. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hyɛ Israel adiyifoɔ a wɔhyɛ nkɔm no ho nkɔm, na ka kyerɛ wɔn a wofiri wɔn ara wɔn akoma mu hyɛ nkɔm no sɛ, muntie Awurade asɛm, Awurade Nyankopɔn sie nie. Onwie adiyifoɔ nkwaseafoɔ a wodi wɔn honhom akyiri na wɔnhu hwee no. Israel, wadiyifoɔ ayɛ sɛ akurɔfoɔ mu nkɔkɔbo. Momforo nkɔgyina ntokuro no mu, na monyee Israel fie ho ban sɛ mubɛgyina akono Awurade da no. Ɛhuhudeɛ ne atɔnkɔnhyɛ na wɔn a wɔka sɛ Awurade asɛm ni no hunu, ɛnso na Awurade nsomaa wɔn. Nanso wɔtwɛn sɛ ɔbɛma wɔn asɛm no aba mu. Ɛnyɛ ɛhuhudeɛ na muhunu, na atɔnkɔm na mohyɛ, sɛ moka sɛ Awurade asɛm nie, wɔ bere a menkasaeɛ. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛnam sɛ moka ɛhuhusɛm, na muhunu atoro ani so adeɛ yi nti, hwɛ, me ne mo anya Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na me nsa bɛba adiyifoɔ a wɔhunu ɛhuhudeɛ na wɔhyɛ nkɔntrɔ no so. Ɔrentena me man badwa no mu, na ɔrentwerɛ wɔn din Israel fie adi ntwerɛ no mu, na ɔremma Israel asase so. Na moahunu sɛ me ne Awurade Nyankopɔn, ɛfiri sɛ, ɛsiane sɛ
osisi me man ka se asomdwie na asomdwie ni ho na oman no to fasuo bi na hwe won de odi hyire sira ho nti ka kyerɛ won a wodi hyire sira ho no se ɛbɛhwe ase osu a ɛsram so bɛba na esukɔtwea bɛtotɔ na kyinhyia mframa bɛbɔ na hwe ofasuo no bɛhwe ase ɔrenka nkyerɛ mo se ɛhe na sra a mo sra ho no wɔ ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie mɛmɛ kyinhyia mframa abɔ wɔ m'abufuhye mu na osu a ɛsram so aba m'abufuo mu na esukɔkyea aba anibere mu abewie na medwiri fasuo a mode hyire sra ho no agu ama no aka fam na ne nyina so ada adi na ahwe ase na madwere wo mu na mohu sɛ me ne Awurade na mewie m'abufuhye ɔfasuo ne wɔn a wɔde hyire sra ho no so na maka kyerɛ mo sɛ ɔfasuo ne ho bio na wɔn a wɔsra ho no nso ne ho bio Israel diyifo a ɔka Yerusalem ho adiyisɛm sɛ wɔhunu asomdwie adeɛ maa no nanso asomdwie biara ni hɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie na wo onipa ba yi w'ani sa wo man mama a wofiri wɔn akoma mu hyehyɛ nkɔm no na hyɛ wɔn ho nkɔm sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie munnue momma a mopempam nketaho ma mo nsa akwa nyinaa na mopam no kuma eti hudu nyinaa sɛ mode riyi akra munyi me man akra na mo ara mo kra de mogye no nkwa na mugu me ho fi me man mu atokɔ nsa ma ne paano aforo ma bi nti sɛ mode atoro a mudi kyerɛ me man a otie atoro no rikum akra a enikum na mo regye akra a ɛnsɛ nkwa no nkwa ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ me ne mo nkabra a mode riyi akra sɛ enumaa no anya na mɛtete afiri mo basa ho na megyae akra no akra a muyi wɔn no ama wotu akɔ sɛ nomaa na mɛtete mo nuku na mayi me man afiri mo nsɛm na wantena mo nsɛm sɛ ahayɔde bio na mohu sɛ me ne Awurade ɛsiane sɛ mode atoro ma ɔteneneeni a me deɛ menhyɛ na awerɛhoɔ no akoma tutuo na mohyɛ ɔbɔnefoɔ nsɛm den sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wansane ɛmfiri ne kwan mmɔne so na wanya nkwa nti morenhunu anisuadeɛ huhuo bio na nkɔm nso morenhyɛ bio na meyi me man afiri mo nsɛm na mohu sɛ me ne Awurade Ezekiel Tidunan na Israel mpanyimfoɔ mu bi baa me nkyɛn bɛtena m'anim na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba mmarima yi de wɔn abosomhunu ahyɛ wɔn akoma mu na wɔde wɔn amumuyɔ so ntidua asisi wɔn anim bisa na mɛma wɔabisa me aseɛ ama wɔn enti kasa kyerɛ wɔn na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie obiara a ofiri Israel fie a wɔde n'abosomhunu hyɛ n'akoma mu na wɔde n'amumuyɔ so ntidua si n'ani soɔ na wɔba odiyifoɔ nkyɛn no me Awurade mebua no ho bi n'abosomhunu no dodoɔ so na masɔ Israel fie no mu wɔn akoma mu sɛ wɔde wɔn abosomhunu no nyinaa ate wɔn ho afiri me ho no enti ka kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie monsane na monane mo ho mfiri mo abosomhunu no ho na monane mo ani mfiri mo akyiwadeɛ no nyinaa ho na obiara a ofiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a wabɛyɛ Israel mu ahɔhoɔ no mu na wawae afiri me ho na wɔde n'abosomhunu hyɛ n'akoma mu na wɔde n'amumuyɛ so ntidua si n'ani soɔ na wɔba odiyifoɔ nkyɛn bebisa no me hɔ adeɛ no me Awurade mebua no me deɛ na mɛma m'ani asa wɔ nipa no na medwiri no ama no ayɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne kasabebuo na metwa no afiri me man mu na mohu sɛ me ne Awurade na sɛ odiyifoɔ no ma wɔdaadaa no na wɔka asɛm bi a ɛnneɛ me Awurade na madaadaa odiyifoɔ ko no na mɛtene me nsa wɔ ne so asɛe no afiri me man Israel mu na wasoa wɔn amumuyɔ no sɛdeɛ odibisani no amumuyɔ teɛ no sɛ odiyifoɔ no amumuyɔ bɛyɛ ne no deɛ ɛbɛyɛ na Israel fie amfom kwan ɛmfiri m'akyiri bio na wamfa wɔn mmarato nyinaa angu wɔn ho fi bio na wayɛ me ɔman na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn Awurade Nyankopɔn asɛm nie na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba sɛ asase bi yɛ me bɔne di afonfɔn nsɛm bi na metene me nsa wɔ so na mebu nipa no dua mu na mema ɛkɔm ba so na metwa nipa ne mmoa firi so na sɛ mmarima baasa yi
Noah, Daniel ne Hiob wɔ hɔ a wɔn deɛ wɔn trenee ho na wɔbɛgye wɔn kra. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Sɛ mema mo abɔne kyine asase no so, na ɔdwerɛ ɛsofoɔ na ɛdane afo a ɛmoa no nti obiara ntwa mu mfa so a, sɛ mmarima baasa yi wɔ so a, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ampa, mabɛne ne mama mpo ɔrenyɛ. Wɔn ara nko na wɔbɛgye wɔn, na asase no deɛ ɛbɛdane afo. Anaasɛ mede nkrantɛ meba asase no so, na mese nkrantɛ fa asase no so, na metwa nipa ne mmoa firi so, na mmarima baasa yi wɔ so a, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Mabɛne ne mama mpo ɔrenyɛ wɔn, na wɔn ara nko na wɔbɛgye wɔn. Anaasɛ mema owuyadeɛ ba asase no so, na mehwie m'abufuhyeɛ gu so, mogya mu, sɛ meretwa nnipa ne mmoa afiri so, na Noah, Daniel ne Hiob wɔ so a, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ampa, ɔrenyi babani ne ɔbabaa, na wɔn deɛ wɔn trenee so na wɔbɛgye wɔn kra. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Na nkantom sɛ mmɛma matemmuo bɔne na nkrantɛ ne ɛkɔm ne mmoa bɔne ne owuyadeɛ aba Yerusalem so de atwa nnipa ne mmoa afiri mu. Nanso hwɛ, nnipa a wɔbɛfiri mu afiri bɛka wɔn mu. Mabɛne ne mama a wɔde wɔn bɛfiri adi. Hwɛ, wɔbɛfiri adi aba mo nkyɛn, na moahunu wɔn abrabɔ ne wɔn nneyɔe, na moakyekyere mo werɛ. Bɔne a mede baa Yerusalem soɔ, ade a mede baa soɔ no nyinaa ho. Na sɛ muhunu wɔn abrabɔ ne wɔn nneyɔe a, ɔbɛkyekyere mo werɛ, na moahunu sɛ ɛnyɛ ɔkwa, na meyɔɔ ade a meyɔɔ no wɔ mu no nyinaa. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel tidunum. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, ɛdeɛ na bobe dua a de sene nnua nyinaa. Bobe homa a ɛwɔ wura mu nnua mu no, wɔfrɛ mu dua de yɛ adwuma bi, anaasɛ wɔfrɛ mu bi yɛ pɛɛwa, sɛ wɔde adeɛ biara bɛsɛne soɔ. Hwɛ, wɔde gu ogya mu na ahye. Sɛ ogya ahye ano mmienu, na mfimfini ahye a, ɛfata adwuma bi yɔ anaa? Hwɛ, ɛda so di mu no, ɔmfa nyɛ hwehwee. Na nkantom sɛ ogya ahye no ahye dwee yi, na wɔde bɛyɛ biribi bio anaa? Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Sɛdeɛ bobe dua teɛ wɔ kwaeɛ mu nnua mu a mede me ma ogya ma no hyeɛ no, saa ara na mede Yerusalemfoɔ bɛma, na meyi m'anim asa wɔn. Ofiri ogya mu, na ogya ara na ɛbɛhye wɔn, na moahunu sɛ mene Awurade. M'ani a meyi me sa wɔn no mu, na mɛma asase no adane afo, ɛfiri sɛ wodi afonfo nsɛm. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel tidunsia. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, ma Yerusalem nhunu n'akyiwadeɛ no, na ka sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Yerusalem nie. Wase ne wawoɔ asase ne Kanaanfo asase so. Wagya yɛ Amorini, na wo na yɛ Hetini. Na wawo mu deɛ, da a wɔwoo no, wɔantwa wo funuma, na wɔamfa nsuo annware wo amma wo ho amfi. Nkyere nso wɔamfa ansra wo, na wɔamfa ntɔma ankyekyere wo. Obiara yam anhyehye no ama wo, anya wo yeinom mu biara amfa nhu wo mmɔbɔ. Na wɔtoo wo twenee ɛsrɛ ani too wo kra ho pi, da a wɔwoo wo no. Ɛna mebesane wo ho na mehunu wo sɛ wɔabɔ wo adapaa, wo mogya mu, na meka me kyerɛɛ wo. Wo mogya no mu sɛ, nyankwa, na meka me kyerɛɛ wo. Wo mogya no mu sɛ, nyankwa. Meyɔɔ wo dodoɔ, pɛ nhuna no sɛ wura mu mfifɛyɛ, na wo dɔre yɛ kɛseɛ, na w'ahoɔfɛ boro so. Wo mpoku abobɔe, na wo nwi firi, nanso na wo nam adagya ne kwaterekwa. Na mebesane wo ho na mehunu wo, na hwɛ, ɛyɛ wo brɛ, ɔdɔ brɛ, na mede me ntaban me trɛ wo so, na mekataa w'adagya so, na mekaa wo ntam, na me ne wo yɛ apam. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na wo yɛ me deɛ, na mede nsuo dwaree wo, na mehohoro wo ho mogya no, na mesra wo ho, na mede atade a wadi mu adwini hyɛɛ wo, na mede sukrama nwoma mpaboa hyɛɛ wo, na mede nwera pa kyekyere wo, na mede seda kataa wo ho, na mede ahyehyɛdeɛ hyehyɛɛ wo, na mede nkapo hyehyɛɛ wo nsa, na mede ntweaban gu wo kɔn mu, na mede adwini hyɛɛ wo hwene mu, na mede asomuadeɛ hyehyɛɛ wo, na mede abotire fɛɛfɛ bɔɔ wo, na wɔde sika ne dwetɛ hyehyɛɛ wo ho,
na wo ntade ye nwurapa ne seda ne nkyirimu esikirisam ne ewo ne nwu na wudiye na wo ho ye efe paara na wudi yiye koduru ahini mu na wa ho ofenti wudin hyehye kɔ amanaman mu efiri sɛ m'anim onwa me de hyɛ ewo no ma ne wie feye Awurade Nyankopɔn asɛm nie. nanso wode wo ho to wa ho ofe so na wobɔ adwaman gu wudin so na wuhwie wadwaman mogu biara a ɔretwam so ɛyɛ ne die na wofa wo ntade no bi di yɛ nsasa wa wo sonson mia ho fae na wobɔ so adwaman nneɔma a ɛte sɛ bi ma ada ɛrenyɛ saa so na wofa wo nwini ɛfɛɛfɛ no me sika ne me dwetɛ a me maa wo no bi na wode yɛ ɔmmarima ahoni fae na wode bɔ adwaman na wode wo nkyiri mu ntade kataa wɔn ho na wode me ngo ne maduhwam sisi wɔn anim na maduane a me maa wo esikirisam ne ngo ne ewo a me de me yɛ ne ewo no wode sisi wɔn anim sɛ enyi hwehwehwam de ɛyɛ oyenie Awurade Nyankopɔn asɛm nie. na wofa wo mabani ne wo mama a wo maame no de wɔn bɔ afɔde ma wɔn sɛ woni wadwama mo yɛ ade ketewa sɛ wokunkum me ma na woyi wɔn maae ma wofa wo gya mu ma wɔn no na wakyiwade ne wadwaman ne yɛ nyinaa mu na wokae wo mabaabre na no a na wonam adagya ne kwakyere kwabɔ wo ho adapaa wo mogya mu no Na wo ne bɔne nyinaa akyiri no, wo a due Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Woto dampan fae na woyɛ ɔpampa fae mɔntene nyinaa soɔ. akwan nyinaa tia na woto wo pampa na wogu wo ho ofe no ho fi na wobae wane mu ma obiara a wosene na wo ma wadwama amodɔ so na wo ne Misraim ma a wote wo ho a wɔn ho nam so son no bɔ adwaman na wo ma wadwama amodɔ so de hurumebo na hwɛ wo so na metene me nsa na metee waduane a mehyɛɛ soɔ na meyi wo ma sɛ watamfo Filistifo mama wɔn ani wu wɔ wo hwebɔ ho no pɛ no enso wo ne Asiria ma bɔ adwaman efiri sɛ na wo mee na wo ne wɔn bɔ adwaman nanso wo ame enso wo ma wadwama amodɔ so koduu Kanaan asase a ɛne Kaldea na yenso ame wo sɛdeɛ wakoma asi ahodwofa Awurade Nyankopɔn asɛm nie. sɛ woyɛ yɛnum a ɛyɛ ɔbɛ adwamanfo a ɔso ne tire no ne yɔe no nyinaa woto wo dampan akwan nyinaa tiae na woyɛ ɔpampam mɔntene nyinaa soɔ no woanyɛ sɛ odwamanfo mpo ɛne sɛ wopo w'apɛdeɛ ɛyera wo sɛe awadeɛ ɔfa ananafoɔ si ne kunu anan mu nyamanfoɔ nyinaa wɔma wɔn akyɛdeɛ na wode w'akyɛdeɛ kyekyɛ w'adɔfo nyinaa na woma wɔn adamudeɛ sɛ wɔmfiri mmaa nyinaa mmra wo nkyɛn adwamanbɔ na wodeɛ ɛson wo kora ne ma aka no adwamanbɔ mu sɛ obi nhyɛ da mmepɛ wo ne wo mmɔ adwaman na wo ma apɛdeɛ na wodeɛ obi mma w'apɛdeɛ enti na ɛsono woɔ Ɛno nti odwamanfoɔ tie Awurade asɛm sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. ɛsiane sɛ wohwie wo ho fi guiɛ na wayi w'adagya soɔ wɔ dwamanbɔ mu ama w'adɔfoɔ ne w'akyiwadeɛ abosomhunu nyinaa ne wo ma a wode wɔn maa wɔn no mogya nti hwɛ merehyiahyia w'adɔfoɔ a wafam wɔn ho nyinaa ne wɔn a wadɔ wɔn nyinaa mabɔ wɔn a watane wɔn no nyinaa so afiri afa nyinaa maboaboa wɔn ano atia wɔn na mayi w'adagya adi akyerɛ wɔn na wɔhunu w'adagya nyinaa na mede maa awaresɛefoɔ ne mogyakanyufoɔ atemudie bebu w'atɛn na mayɛ wo abufuhyia ne nkuntwi mogya na mede wahyɛ wɔn nsa na wodwiri wo dampan na wobiri wo mpampa na waworɔ wo ho ntadeɛ na wafa wo nwene fɛfɛ no na wogya w'adagya ne kwatere kwa mu na wama wabobɔ wo sudwa na wosi wo aboɔ na wɔde wɔn krantɛ atwitwa wo mu na wɔde wogya ahye w'adan na wɔde w'atemmuo mu adeɛ ayɛ wo mmaa bebree ni so na mama wagyae adwamammɔ na akyɛdeɛ nso worenkyɛ bio na mɛma m'abufuhyia no adwo wo ho na mene nkuntwen afiri wo so na mɛyɛ koom a mebo renhuru bio ɛsiane sɛ wonkae wo mabaaberɛ mu nna no na wode yeinom nyinaa ha me nti na me nso hwɛ mede w'abrɛ aboboa w'atifi Awurade Nyankopɔn asɛm nie. na maama w'akyiwadeɛ nyinaa so musuo hwɛ obiara a wobobu ma no bebu wo bebi sɛdeɛ ɛna teɛ na ne ba teɛ wo ne wo na ɔpo ne kunu no ne ne ma no ba
na wo ne wo nuabaa no ma wopo won kununom ne won ma no nuabaa mo na ye Hetini na moja ye Amorini na wo nuabaa pani ni Samaria ono ne ne mama a wote wo benkum so no na wo nuabaa kuma a wote wo nifa so ne Sodom ne ne mama enso wamfa won akwan so na wo ye won achiwade no nko na emom eye kakra bi pe na wo sei sene won wakwan nyina so semeti asiyi Awurade Nyankopɔn asɛm nie. ampa wo nuabaa Sodom ne ne mama anyo sɛde wo ne wo mama ayohi hwɛ ye ne wo nuabaa Sodom amumuyo no ahantan didimi ye ne yedie dwodwo mu na wono ne ne mama atenaye na muburuni ne ohia ni nsade wansomu na woye ahantan yo achiwade wo manim na miyi won ho sɛde miara mepe na Samaria anya wo bɔne no fa na wo ma wachiwade dɔso sene won na wo de wachiwade a wo yo enu nyina gu wo nuabaa no mbem won so ahohoro a wo guma wo nuabaa no no wo bɔne a wama no ayɛ achiwade asene won no nti ɔtene sene wo na won so ma wonimu na so ahohoro sɛ wo bu wo nuabaa no mbem na mede won nomum Sodom ne ne mama nomum ne Samaria ne ne mama nomum ne unomum famu numum a ewo won mu no besan aba de ebeyo na waso a wahohora ade a wayo nyina ho de achichire won re na unuaba no Sodom ne ne mama besan aba won kan dibie mu na Samaria ne ne mama besan aba won kan dibie mu na won so ne wo mama besan ne aba mo kan dibie mu na unuaba Sodom anya won masenka wahantan na no mu ansa na oriyi wo bɔne adie sɛ brɛ Syria mama ne wɔn a wotwa ne ho hyia nyinaa Filistifo mama a woyi wo ehino so pa wo afa nyinaa no wɔbusudie ne wachiwade no wo ara na wo so Awurade asɛm nie. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. mɛyɛ wo sɛ deɛ wo yɔɔyɛ no a wobu ntankan nimtia sɛ wuribu apam so no na me deɛ mɛkan mapam a me ne wo pam no wo mabaabre mu no na mema da apam etim ho ama wo na se mede wo nuabaa no ma wo sene wo mpani ka wo nuabaa no ma wo ye wachiri ma no ho de won meyɛ wo mama a enyina wapam no so a eno na wo bekai wakwan na wani mu aguase na me na mema me ne wo apam no agina na wo hu se me ne Awurade de ebeye na wakaye na wani awuo na wani wuo nti wamue wano bio se makata de wo yoye no nyina so mama wo Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel tidunson. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba to abromo ne ka emfato ho sɛm yi kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie ɔkɔdeɛ kɛseɛ bi ne ntaban akɛse ne ntakra tentenatentene ntakra nwonwranwonwran ne homa Ọba Lebanon bebu ntwini dunkuna ni nkomu mu ban no paneye na wodi kɔɔke na asase bi so ɔkɔtɛɛ no abatafo kuru bi mu na ɔfa asase no so ababi di kodua a efupa bi mu ɔde si nsuo bebree ano ɔtɛɛ no sɛ nsunu adua na efifiri yɛ buba a ɛdinane yɛ a ehwinhwan fam ma ne man tentene baa ne ho na ne nhini wɔ n'ase na ɛyɛ bube na eyiyi man na efefe ahan enso na okode kese bi wo ho ne ntaban akese na ne ntakra bebree na hwe bobenu free na kofi a otaa no wo mu no mu tentene ne nhini kɔ ne fam na oyiyi ne man kɔ ne so sɛ ɔma ne nsuo efupa so ne nsuo bebree ho na wɔtɛɛyɛ sɛ enyiyi man na enso aba na enye bobe fefe kase sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni ebeye yie ɔrentutu ne nhini na ɔntwitwa naba na atwintwam ahahan a efefɛɛyɛ no nyinaa betwintwam na ɛnyɛ basa kɛse ana ɛdɔm bebree na wɔde beso ne nhini mu atu no na hwɛ wate no yi ɛbɛkyɛ bra epuoyɛ mframa bɛka no no ɛnyɛ kusa na ebekusa akofie a efifiri so no so na ebetwintwam na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ ka kyerɛ asowoyɛ fie no sɛ monhunu adekodi a yɛyɛ ka sɛ
hwɛ Babel hene baa Yerusalem na ɔbɛfaa emu hene ne emu asafo hene na wɔde wɔn kɔɔ ne nkyɛn Babel na wɔfaa ahenni asefoɔ no mu obi na wɔde no pamoe na wɔmaa no kaa no ntam na asase no so atumfoɔ no deɛ ɔfaa wɔn kɔɛ sɛ ɛnyɛ ahenni a wabrɛ no aseɛ na ama ne ho soɔ na woni apam no so na enyina nanso wɔte n'anim atua somaa n'abɔfoɔ ma ɔkɔɔ Misrim sɛ ɔma no apɔnkɔ ne ɛdɔm bebree ebesi no yie deɛ wɔyɛ yeinom befiri mu afi sɛ meti asie yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie. ampa ara ɔhene a wosie no hene a wɔn mu ne nsie na wɔbu n'apam soɔ no tenabea ne nkyɛn hɔ wɔ Babel na obewu na ɛnyɛ dɔm kɛseɛ ne asafo bebree na Farao de bedi ama no ɛsɛm a ɔbɛto epie na wasisi aban atenten de atwa akra pie aguo no ɛfiri sɛ wɔn mu ntam no na obu apam so na hwɛ wadi nse nanso wayɔ yeinom nyinaa ɔremfiri mu mfi Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. sɛ meti asie yi ampa ara mentam a wɔamuo ne mapam a wɔbu soɔ no na mede bɛbua ne tifi na mede masɛw bɛtrɛ ne so na wɔyi no me fidie mu na mede no akɔ Babel na fom a wɔfom me no me ne no bɛdi wɔ hɔ na ne dwanefoɔ a ɛwɔ n'asafo nyinaa mu nyinaa nkrantaa no na ɔbɛtotɔ na wɔn a waka no ɔbɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu na moahunu sɛ me Awurade na maka Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. me nso mebutwe ne duro a ɛkron no nko na mu bi akɔtɛ ne mfifeyɛ mu tiri bɛtɛbɛtɛ no bi na mɛpan makodua no bepɔ a ɛkron na ɛwareɛ bi so Israel bepɔ sonson so na medua na ɛbɛyiyi man aso aba na ayɛ twiriduro kunini na nnomaa nyinaa ntakraboa nyinaa abɛsisi aseɛ ne man enwunu mu na obɛsisie na wura mu nnua nyinaa ahunu sɛ me Awurade na mabrɛ dua banten no aseɛ na mama dua a ɛhwehwɛ fam akron mama dua mo no adwan na mama dua wuye afefe me Awurade na maka na mayo Ezekiel ti dunwɔtwe. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ modwengye na mubu beyi Israel asase so sɛ agyanom twɛle bunu na mase fem no sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie. ampa ara mu beyi Israel mu bio hwɛ akra nyinaa wɔ me sɛ agya kra wɔ me no sɛ ɔba kra wɔ me no ɔkra a ɔyɛ bɔne no ɔno ara na obɛwuo na sɛ onipa yɛ ɔtreneeni na ɔyɛ atemudeɛ ne ateneneedie na onni afɔredua ne mmepɔ no so na ɔma n'ani so nhwɛ Israel fie ahoni huhuo no na ɔngu ne yɔnko yere ho fi na ɔnkɔ ɔba a wayɛ bra ho na wɔnhom obi so na ɔde ɔkafoni awo asidie sane ma ɔnyɛ ɔpempensini ɔde n'aduane ma de odi kɔm na ufra ɔdagyani ntoma na ɔmɔ besia na ɔnye nsi ho na ɔtwe ne nsa firi abusudie ho na obu onipa ne onipa ntam nokwaten na wɔnam ahyɛdeɛ mu na wodi matemudeɛ so di nokwasɛm a ɔno na ɔtreneeni ne no nkwa na obenya Awurade Nyankopɔn asɛm nie. na sɛ ɔwɔ ɔba busufo a wɔka mogya guo na ɔyɛ yeinom mu biako pɛ na ɔno ara deɛ wanyɛ yeinom mu biara na sɛ nso wodi afɔreduane mmepɔ no so na ogu ne yɔnko yere ho fi na ɔho mmɔborɔni ne wɔhiani so ɔyɛ ɔpempensini awɔsidie nso na ne mma na ɔma n'ani so hwɛ ahoni huhuo yɛ akyiwadeɛ na ɔbɔ besia na ɔgye nsi ho a obenya nkwa ɔrenya nkwa wayɛ akyiwadeɛ yi nyinaa wuo na obɛwuo ne mogya bɛboa n'atifi na hwɛ ɔwo ɔba na ɔno deɛ wɔhunu n'agya bɔne a wɔyɛ nyinaa na wɔsoro na ɔnyɛ saa bi na wonni afɔreduane mmepɔ no so na ɔma n'ani so nhwɛ Israel fie ahoni huhuo na ɔngu ne yɔnko yere ho fi na ɔnhom obi so na wɔnyɛ awowasidie nsie na ɔnyɛ ɔpempensini na wɔde n'aduane ma deɛ wodi kɔm na wofra ɔdagyani ntoma na osanka ne nsa firi mmɔborɔni ho na ɔnyɛ mfɛntumu ne nsi ho na ɔyɛ matemudeɛ na mahyɛdeɛ mu a ɔno deɛ ɔrengu n'agya mumuyɔ mu
nkwa na wobenya. N'agya no enam sɛ wadi emim esi ne nua apempem na wayɔ deɛ enye ne man mu nti hwɛ obewu na mumuyɔ mu. Na moka sɛ ade nti na ɔba nso a n'agya mumuyɔ bie. Na sɛ ɔba no ayɔ atemudeɛ ne atenenedeɛ agyimahyɛdeɛ nyinaa so ayɔ a nkwa na wobenya. Ɔkra a ɔyɛ bɔne no ɔno na wobɛwuo. Ɔba rensoa n'agya mumuyɔ bi na agya nso rensoa ne ba mumuyɔ bi. Ɔtenenee bɛtena ne so na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm bɛtena ne so. Na ɔbɔnefoɔ nso sɛ ɔsane firi ne bɔne a wayɛ nyinaa mu na wodi mahyɛdeɛ nyinaa so yɔ atemudeɛ ne atenenedeɛ a nkwa na wobenya. Ɔrenwu. Ne mmarato adeɛ a ɔyɔe nyinaa ɔrenkae ma no bio. Ne tenenee a wayɛ no mu na wobenya nkwa. Pɛ na mepɛ ɔbɔnefoɔ wuo. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛnyɛ sɛ wɔsane firi ne kwan so na wonya nkwa na mepɛ. Nanso sɛ wɔtenenee sane firi ne tenenee ho kɔyɔ abusudeɛ ne akyiwadeɛ nyinaa a ɔbɔnefoɔ yɔ a obenya nkwa anaa. Ne tenenee a ɔyɔe nyinaa ɔrenkae. Ne fom a wafom ne ne bɔne a wayɛ no mu emu na obɛwuo. Nanso moka sɛ Awurade kwan ntene. Muntie Israel fie. Me kwan ntene. Ɛnyɛ mo akwan na ɛntene. Sɛ wɔtenenee sane firi ne tenenee ho kɔyɔ abusudeɛ na wɔwu mu a n'abusudeɛ a ɔyɔe no mu na wɔwuiɛ. Ɛnso sɛ ɔbɔnefoɔ sane firi n'abɔnefosɛm a wɔdie no ho bɛyɔ atemudeɛ ne ateneneedeɛ a ɔno deɛ wagye ne kra nkwa. Na wɔhunu na wasane afiri ne mmarato a wɔdiiɛ no nyinaa ho nkwa na wobenya. Ɔrenwu. Nanso Israel fie ka sɛ Awurade kwan ntene. Me kwan ntene. Israel fie ɛnyɛ mo kwan na ɛntene. Ɛno nti Israel fie mebu mu mo kwan ho atɛn maako maako. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Monsane na monane mo ho mfiri mo mmaratodeɛ nyinaa mu na musuo anye suntudua ama mo. Montoto mo mmaratodeɛ a mode too mmara no nyinaa mfiri mo so mu na monyɛ akoma foforɔ ne honhom foforɔ mfa. Na ade nti na morewu yi Israel fie na menya deɛ ɔrewu no wuo ho anigye. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Enti monsane na momenya nkwa. Ezekiel Tidunkron. Na wo deɛ twa Israel abempɔn ho kwadwom na ka sɛ adɛn na wo na gyatabereɛ no butu agyatanini ntam yɛ ne ne mma gyataburuwa mu. Na ɔyɛ ne mma mu biako. Ɔyɛ gyataburuwa na osua ahayɔ. Wodi nipa nam na amanaman tee ne nka na wɔkyeree no wɔn amene mu. Na wɔde hwenemukaa twen no kɔɔ Misiri asase so. Na ne na hunu sɛ watwɛn nanso n'ani daa so ayera no ɔfaa ne mma mu bi de no yɛ gyataburuwa. Na ɔne nam agyata mu no ɔyɛ gyataburuwa na osua ahayɔ. Odi nipa nam na ohunu wɔn akunafoɔ na ɔbobɔɔ wɔn kuro na ne mu bɔ mu gyegyeegye nti asase no ne ne mma yɛ sɛyee. Ɛna amanaman a ofiri nsase so no ba betwaa ne ho hyiaeɛ na wɔde wɔn asɛw trɛɛ ne so. Wɔkyeree no wɔ wɔn amena mu na wɔde hwenemukaa hyɛɛ no de ne hyɛɛ kyerɛnkyɛ mu na wɔde no kɔmaa Babel hene na wɔde ne siee abankɛseɛ mu deɛ ɛbɛyɛ na wante ne ni bio Israel mmepɔ so wɔ. Anka wo na te sɛ bobituro mu bobe a wata ne nsuo ho. Nsuo pii nti n'aban ne ne mman baa yie. Na wonya mpoma a na ɛyɛ den na ɛyɛ ahemfo mpoma na ne kɛse yɛ korɔn koduru mununkum kuso ntɛm. Na wohunu no ne ne kron mu ne mman duduro mu na woturu no anibere so too no hwee fam na apuoyɛ mframa kusaa n'aba no. Ne mpoma a na ɛyɛ den no bubui na twintwamee na wogya hyee na afei watɛ no ɛsere so asase pɛsɛ a ɛdi sukɔm so. Na wogya refiri ne mman mpoma bi mu ahye n'aba na poma a ɛyɛ den a ɛbɛyɛ ahenni poma biara ni hɔ bio. Kwadwom nie na abɛyɛ kwadwom. Ezekiel Tiaduonu. Na afi ɛtɔ so nson bosom ɛtɔ so num da ɛtɔ so du no Israel mpanyimfoɔ no mu bi ba bebisa Awurade hɔ adeɛ na ɔbɛtena m'anim. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, kasa kyerɛ Israel mpanyimfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ,
sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Me hɔ adibisa na mobaa yi. Sɛ meti ase yi. Ampa ara, merema omisa me ade ma mo. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ubebu wɔn atɛn. Ubebu atɛn onipa ba. Wɔn agyanom akyiwadeɛ na ma wɔn hunu. Na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛda a mefaa Israel na memaa me nsa so kyerɛɛ Yakob fie asefoɔ. Na memaa ohunu me Misraim asase soɔ. Na memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn kan sɛ me ne Awurade mu Nyankopɔn no. Ɛda no na memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn sɛ merebeyi wɔn afiri Misraim asase so de wɔn akɔ asase a mepɛ maa wɔn a ɛsɛn nufosuo ne ɛwo a ɛyɛ nsase nyinaa ahyehyɛdeɛ no so. Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ mo nyinaa montoto mo ani so akyiwadeɛ no mu na momfa Misraim abosomuhuo ngu me ho fi. Me ne Awurade mu Nyankopɔn. Na ɔtee me so atua na wampene sɛ wotie me. Wɔn mu biara anto wɔn ani so akyiwadeɛ no antwene. Na wɔanya Misraim abosomuhuo. Ɛna me se mehwie m'ani bere agu wɔn so de awie m'abufuo no wɔ wɔn so Misraim asase so. Nanso me din nti meyɔe na ɛho angu fi amanaman a wɔte wɔn mu no anim. Ɛfiri sɛ memaa wɔhunu me wɔn anim sɛ merebeyi wɔn afiri Misraim asase so. Ɛna meyii wɔn firi Misraim asase so na mede wɔn baa ɛserɛ so. Na mede m'ahyɛdeɛ maa wɔn. Na memaa wɔhunu m'atɛwudeɛ a sɛ onipa yɔ a wonya mu nkwa no. Nanso mede me home nna maa wɔn sɛ ɛnyɛ me ne wɔn ntam nsɛnkyerɛnneɛ na wɔnhu sɛ me ne Awurade a metee wɔn ho no. Na Israel fie tii m'anim atua ɛserɛ so. Wɔanni m'ahyɛdeɛ so. Na wɔpoo m'atɛwudeɛ a sɛ onipa yɔ a obenya mu nkwa no. Na me home nna nso ogu ɛho fi bebree. Ɛna me se merehwie m'ani bere agu wɔn so ɛserɛ so na madwerɛ wɔn. Nanso me din nti meyɔe na ɛho angu fi amanaman a meyii wɔn anim no anim. Nanso memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn ɛserɛ so sɛ meremfa wɔn nkɔ asase a memaeɛ a ɛsene nufosuo ne ɛwo a ɛyɛ nsase nyinaa ahyehyɛdeɛ no so. Ɛsiane sɛ wɔpoo m'atɛmudeɛ na wɔanante m'ahyɛdeɛ mu na wogu me home na ho fi nti. Na wɔn abosomuhuo no akyi na wɔn akoma die. Nanso m'ani hunu wɔn mmɔbɔ. Na mansɛe wɔn na maanyɛ wɔn pasaa ɛserɛ no so. Na meka kyerɛɛ wɔn ma ɛserɛ no so sɛ monnante mo agyanom ahyɛdeɛ no mu na munni wɔn atɛmudeɛ no so na momfa wɔn abosomuhuo ngu mo ho fi. Me ne Awurade mu Nyankopɔn. M'ahyɛdeɛ mu na monanteɛ. Na m'atɛmudeɛ na munni soɔ na monyɔ. Na monyɛ me home na no kronkron. Na ɛnyɛ me ne mo ntam nsɛnkyerɛnneɛ. Na monhu sɛ me ne Awurade mu Nyankopɔn. Na ma no nso tee me so atua. Wɔanante m'ahyɛdeɛ no mu. Na wɔanni m'atɛmudeɛ so anyɔ. Deɛ onipa yɔ a obenya mu nkwa no. Me home na nso ogu ho fi. Ɛna me se merehwie m'ani bere agu wɔn so na mawie m'abufuo wɔn mu ɛserɛ no so. Nanso misankaa me nsa na me din nti meyɔe. Na ɛho angu fi amanaman a meyii wɔn anim no anim. Enso mekaa wɔn ntam ɛserɛ no so sɛ mɛbɔ wɔn apete amanaman mu na mapansam wɔn agu nsase so. Ɛsiane sɛ wɔanyɔ m'atɛmudeɛ na wɔapo m'ahyɛdeɛ na wogu me home na ho fi. Na wɔn ani di wɔn agyanom abosomuhuo akyiri nti. Na me nso memaa wɔn ahyɛdeɛ a ɛnyɛ ne atɛmudeɛ a wonya mu nkwa ho kwan. Na miguu wɔn ho fi. Wɔn ayɛyɛdeɛ mu ne mmaa a wɔde die ebue awotwaa ano nyinaa maaeɛ no mu. Na masɛe wɔn. Deɛ ɛbɛyɛ na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Enti onipa ba kasa kyerɛ Israel fie na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Yie mu nso mo agyanom aka abususɛm atia me. Na wafom me wɔ mu nso. Ɛfiri sɛ mede wɔn baa asase a meka ntam sɛ mede bɛma wɔn no soɔ no. Sɛ wohunu koko a ɛkron biara, ne dua kusuu biara a, na ɔrebɔ wɔn afɔdeɛ wɔ hɔ. Na wɔde wɔn ayɛyɛdeɛ a ɛgu mubuo no kyɛ wɔ hɔ. Na wɔde wɔn hwehwehwɛ ma wɔ hɔ. Na wohwie wɔn ahwiesa wɔ hɔ. Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ ɛdeɛ ne soronsorombea a mokɔ hɔ no. Na wɔtoo hɔ din sɛ soronsorombea de besi ne da yi. Enti ka kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mo agyanom kwan so na mugu mo ho fi. Na wɔn atantanneɛ akyi na mobɔ adwaman die. Na mode mo ayɛyɛdeɛ ba. Na moma mo mafa ogyam yi. Mugu mo ho fi mo abosomuhuo nyinaa fam de besi ne yi. Na me na omisa me hɔ adeɛ ma mo.
Israel fie sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampara merema o misa me hɔ ade ma mo na deɛ ɛba mo adwene mu no ɛrenyɛ hoo deɛ moka sɛ yɛbɛyɛ sɛ amanaman no sɛ nsase so musua no na yɛasomdua ne ɔboɔ no sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampara mede nsa a ɛyɛ den ne basa a emu atene ne anibere a wɔhwie aguo na ebedi mo so hene na meyi mo afiri aman mu na maboa mo ano afiri nsase a wabɔ mo apete hɔ no so nsa a ɛyɛ den ne basa a emu atene ne anibere a wɔhwie aguo so na mede mo aba aman no sere so na mabebu mo atɛn wɔ hɔ anim ne anim sɛdeɛ mebu mo agyanom atɛn ɛsrɛ so mesrɛ mo asase soɔ no saa ara na mebu mo atɛn Awurade Nyankopɔn asɛm nie na mɛma mafa apaa no ase na mede mo aba apam no nkye homa mu na meyi mo mu atuatefoɔ ne wɔn a wɔto me mmara no wɔn hɔhobea asase no so na meyi wɔn nanso ɔremma Israel asase so na moahunu sɛ me ne Awurade na mo Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie monkɔnkɔsom mo abosom huhuai na akyire yi no nso sɛ mutie me a na moremfa mo ayɛyɛdeɛ ne mo abosom huhuo no ngu ne din kronkron no ho fi bio na me bepɔ kronkron Israel bepɔ a ɛkron no so Awurade Nyankopɔn asɛm nie ɛhɔ na Israel fie nyinaa wɔn dodo a ɛwɔ asase no so nyinaa bɛsom me ɛhɔ na wɔbɛsɔ m'ani na ɛhɔ nso na mebisa mo maso adeɛ ne mo ayɛyɛdeɛ mu adikanneɛ mo akronkronneɛ nyinaa mu mobɛsɔ m'ani sɛ ehwehwehwam ɛberɛ a meyi mo afiri aman mu no na maboa mo ano afiri nsase a wabɔ mo apete soɔ no mumu na mɛma wayɛ me kronkron amanaman no anim na mobɛhunu sɛ me ne Awurade berɛ a mede mo bɛba Israel asase a meka ntam sɛ mede bɛma mo agyanom no soɔ no na ɛhɔ na mobɛkae mo akwan ne mo ne yɔe a mode guu me ho fi no nyinaa na mo ho ayɛ mo nwunu mo ani so mo bɔne a moyɔɔeɛ no nyinaa nti na mobɛhunu sɛ me ne Awurade sɛ ɛsiane me din nti na me ne mo bɛdie ɛnyɛ mo akwammɔne no so ne mo ne yɔe a asɛeɛ no so Israel fie Awurade Nyankopɔn asɛm ni na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba fa w'ani kyerɛ anafoɔ fam na ma w'asɛm nso so ngu anafoɔ fam na ka adiyisɛm kyerɛ anafoɔ fam petee mu kwaeɛ na ka kyerɛ anafoɔ fam kwaeɛ no sɛ tie Awurade asɛm sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ meresɔ wo mu gya na ahye wo mu duamu nyinaa ne duawuye nyinaa ogyaframa a ɛdɛre framframfram no renum na ahye asase ani nyinaa afiri anafoɔ fam akosi atifi fam na honam nyinaa bɛhu sɛ me Awurade na mesɔɔyɛ ɛrennum ɛna mekaa sɛ ao Awurade Nyankopɔn wɔn deɛ wɔka no me ho sɛ ɛnyɛ mmɛ na ɔrebubuo yi Ezekiel ti 21 na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba fa w'ani kyerɛ Yerusalem na ma w'asɛm soso ngu kronkron bea hɔ na hyɛ nkɔm tia Israel asase no na ka kyerɛ Israel asase no sɛ Awurade sie nie hwɛ me ne wanya na mɛtwe me nkrantɛ afiri ne bɔha mu na mɛtwitwa wo so trenini ne ɔbɔnefoɔ ɛsiane sɛ metwa wo so trenini ne ɔbɔnefoɔ nti me nkrantɛ bɛfiri ne bɔha mu atia honam nyinaa afiri anafoɔ fam akosi atifi fam na honam nyinaa ahunu sɛ me Awurade matwe me nkrantɛ afiri ne bɔha mu ɛrensane nkɔmu bio na wo onipa ba fa akoma a abubuo si apini na gu wɔn ani so ahome yaaya na sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ ɛdeɛ ho na woresi apini a ka sɛ akwansosɛm ntura ɛfiri sɛ ɛreba na akoma nyinaa bɛnane na nsa nyinaa mu agogo na honhom nyinaa ano akum na anankroma nyinaa adanedane nsuo hwɛ ɛreba na abɛyɛ hɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba hyɛ nkɔm na ka sɛ Awurade sie nie ka sɛ nkrantɛ a wase ano na wɔpɔ ho nso wase ano sɛ enkum wɔpɔ ho sɛ entwa nyinanyinam anaasɛ yɛma yɛn ho nsɛpɛ yɛn ka sɛ me ba ahempoma bu nnua nyinaa nimtia na wɔde maa sɛ ɔmpɔ ho sɛ wɔde nsa rekura wase nkrantɛ no na wɔpɔ ho nso sɛ wɔde rehyɛ okumfoɔ nsa onipa ba su ne twa adwo sɛ ɛno bɛba me man so
Enu beba Israel bempom nyinaa so. Wɔde wɔn ne me man ato hɔ ama nkrante. Enti hwe usrem na waso ahwe. Na sɛ poma a ebu animtia no mpo nyɛ hwe a, ɛdeɛ ne bɛyɔ. Awurade Nyankopɔn asɛm. Na wo onipa ba, hyɛ nkɔm na bɔ nsɛm. Na nkrante no bɛba abɔ ho mmiɛnsa. Atɔfoɔ nkrante no, ɛyɛ ɔtɔfoɔ kɛseɛ nkrante na atwa wɔn ho ahyia no. Deɛ ɛbɛyɛ na akoma atuo na suntudua dɔɔso nti, mede nkrante hyerɛn asisi wɔn kuro apon nyinaa ho. Wayɛ no sɛ ɛnyɛ sɛ nyinam, wase ano de rebekum. Dane wo ho koraa kɔ nifa, dane wano kɔ benkum. Baabiara a wahyɛ sɛ w'ani nkyerɛ, na me nso mɛbɔ me nsɛm, na mama m'ani brɛ ano adwo, ne Awurade na maka. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba, sensan akwan mmienu fa, na ba bɛnhene nkrante mfa so mmra, ma ne mmienu nyinaa mfiri asase koro so, na kurukyire akyerɛkyerɛ kwan bi, nkuro nkwanta na kurukyire no. Siesie wɔ kwan a nkrante mfa so mmra amonfo kuro, Raba ne Yuda kuro a ɛwɔ Yerusalem a ɛyɛ din no mu. Na Babel hene gyina tempɔn kwanta so, akwan mmienu no ti, sɛ wɔn hyɛ nkɔmma no, ɔwusu agyan bi sɛ abusua honi adeɛ hwɛ mmerɛbuo. Nkɔm hyɛ a ɛba ne nifa mu ne Yerusalem, sɛ wɔn sisi adwenini a eburu ɔfasuo, mmue ano wɔ kum mu. Mma ɛne so osebo mu, sɛ wɔn sisi adwenini a wɔde bɛburu apɔnkɛseɛ. Ngu epie nsisi ntua aban, na ɛbɛyɛ wɔn sɛ nkɔntrɔ wɔ wɔn ani so. Waka ntankɛseɛ, nanso ɔno deɛ, ɔkae wɔn amumuyɔ sɛ wɔnkyi wɔn. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sii nie. Esiane sɛ moma ɔkae mo amumuyɔ, ma mo mmarato da adie, na wohunu mo bɔne, mo nneyɔe nyinaa mu nti, na esiane sɛ ɔkae mo nti, wɔde nsa bɛkye mo. Na wo ɔbɔnefoɔ a watɔ, Israel bɛnko a ne de aduru awiei amumuyɔ bere mu, sɛ Awurade Nyankopɔn sii nie. Wɔyi abotitene no, na wapɔn ahemotiri no. Yei, deɛ abrɛ aseɛ no, ɔbɛma so, na deɛ ama soɔ no, bɛbrɛ ase. Na mɛdane no, na yɛn nso rentena hɔ de bɛkɔ akɔsi sɛ deɛ atemmuo wɔ no bɛba, na mede ama no. Na wo onipa ba, hyɛ nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn se amɔmfoɔ ne wɔn ahohorabɔ no ho nie. Na ka sɛ, nkrante a watwe de rebekum, wapɔn ho sɛ ɛni nam, sɛ ɛnyɛ nyinanyinam. Ɛberɛ a ohunu ade huhuru ma wɔ na wɔrehyɛ wo nkɔntrɔ no, ɔde wo bɛto abɔnefoɔ atɔfoɔ a wɔn da aduro. Awieyɛ amumuyɔ bere mu no kɔn ho, fa wo nkrante sane hyɛ ne bɔha mu. Faako a wɔbɔɔ woɔ no, woawoɔ asase so na mebu waten, na mehwie m'abufuhyeɛ agu so. Mefite m'ani bere gya no mu atia wo, na meyi wo ahyɛ mmarima atirimɔdenfoɔ a wonim sɛ yie ho nyansa no nsa. Wobɛdane wo gya aduane, wo mogya bɛgu asase no mfimfini. Ɔrenkae wo bio, na me Awurade na maka. Ezekiel ti 22. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba, wobɛbu atɛn, wobɛbu mogya kuro no atɛn. Ɛne ɛma no nhunu n'akyiwadeɛ nyinaa, na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Kuro a ehwie mogya gu wɔ ne mu sɛ ne bere mmra, na ɛyɛ abosomhuhuo fa de gu ne ho fi. Wo mogya a wohwie gu yie no mu na wodi so, na wabosomhuhuo a woyɔɔyɛ no na wodi agu wo ho fi, na wama wo na abɛn, na woduru wo mfie mu. Ɛno nti mede wo ayɛ ahohoradeɛ ama amanaman, ne fɛdie ama nsase nyinaa. Wɔn a wɔbɛn wɔ ne wɔn a wɔwɔ akyiri di wɔn ho fɛw sɛ deɛ ne din ho agu fi, na ne sakasaka yɛ dɔɔso. Hwɛ, Israel bɛmpɔn no wɔ wo mu, wɔn mu biara sɛdeɛ ne tumi teɛ, sɛ obɛhwie mogya agu. Wo mu na wɔbɔ agya ne ɛna so mpekua, wo mu na wodi ahɔhoɔ anim, wɔn ho mumu awisian ne okunafoɔ soɔ. Wobu ma kronkron ne animtia, na wogu me home na ho fi. Nkontompofoɔ wɔ wo mu, sɛ wobɛhwie mogya agu. Na mepɔ so na wodidie wɔ wo mu, na ahohoradeɛ na wɔyɔ no wɔ wo mfimfini. Wo mu woyi agya adagya so, wo mu na wɔkɔ deɛ asɛkyima ama ne ho akum no ho. Na obi ne ne yɔnko yere yɛ akyiwadeɛ,
na obi gu n'ase ho fi aniwudi mu. Wo mu na obi tu ne nua baa na agya ba mo na. Wo mu na wɔgyegye anadwodie sɛ obehwie mu gya agu. Wogyegye mfentum ne nsi ho na wode apempensie fa wo yɔnko so. Na me deɛ owura afiri me Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na hwɛ mebɔ me nsɛm w'ani berebereɛ mfa so a wonya ne wo mogya a ɛwɔ wo mu no ho. Wakoma betumi edi anaasɛ wo nsɛm bɛyɛ den na me ne wo bedie no. Me Awurade na maka na mɛyɔ. Na mɛbɔ wo apete amanaman mu na mapansam wo nsase so. Na mɛhye wo fi no koraa afiri wo mu na wo ho begu fi amanaman anim na woahu sɛ me ne Awurade. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, Israel fie ayɛ me dwetɛfi. Wɔn nyinaa yɛ fononoo mu kɔɔbere ne sanya ne dadeɛ ne sumpi. Wɔayɛ dwetɛbini. Ɛno nti sei na Awurade Nyankopɔn seɛ. Esiane sɛ mo nyinaa adanedane dwetɛfi nti, hwɛ, mereboa mo ano ahyia Yerusalem. Sɛdeɛ wɔboa dwetɛ ne kɔɔbere ne dadeɛ ne sumpi ne sanya no fononoo mu. Fite ɛho gya mu ma no nane no, saa ara na mɛboa mo ano, m'abufuo ne m'anibere mu. Na mede mo ahyɛ mu anane mo, na maka mo abom, na masɔ mo ho gya m'anibere mu. Na moanane wo mu, sɛ dwetɛ nane fononoo mu no, saa ara na mobɛnane mu. Na moahu sɛ me ne Awurade a mɛhwie m'abufuhye agu mo soɔ no. na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, ka kyerɛ no sɛ, woyɛ asase a wɔntee ho, na wɔma osuo ntɔ so abohoro da mu. Nadiyifoɔ atiri so pam wɔ so. Wɔte sɛ gyata a ɔbobom tete ne hanam. Wodi akranam, ɔfa ahonyadeɛ ne aboɔdenneɛ. Wɔma emu akunafoɔ dɔɔso wɔ so. Na asɔfoɔ bu me mmara so, na wogu m'akronkronneɛ ho fi. Ɔma ne nsono akronkronneɛ ne adeɛ a ɛnyɛ akronkronneɛ. Na ɔnkyerɛ adeɛ a ɛho nteɛ ne deɛ ɛho teɛ no ntɛm soronsoroeɛ. Na obu wɔn ani gu me home na so, na ogu me ho fi wɔ wɔn mu. Ne mapɔn ma a wɔwɔ soɔ no te sɛ mpataku a wɔtete hanam, sɛ obehwie mogya aguo, na wasɛe akra. Deɛ ɛbɛyɛ na wanya mfasoɔ bɔne agye, na n'adiyifoɔ sra so hyerɛ ma wɔn. Ɔrehwɛ adehuhuo, na wɔhyɛ wɔn kɔntorɔ, ɔka sɛ, sei na Awurade seɛ. Nanso Awurade nkasae. Asase no so nkurɔfoɔ di amim, na wosi apempem, na wɔho mmɔborɔni ne ohiani so, na wosi wɔ hɔhoɔ apempem a ɛntene koraa. Na mehwehwɛɛ wɔn mu bi a ɔbɛgye ban anaasɛ obɛgyina tokuro mu. M'anim ama asase no, na mansɛe no, nanso manhu obiara. Enti mehwie m'abufuhyeɛ agu wɔn so, na madwerɛ wɔn anibere gya no mu, na mede wɔn abrabɔ abua wɔn atifi. Awurade Nyankopɔn asɛm ni. Ezekiel ti 53. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, mmaa baanu ɛna baako ma wɔ hɔ, na ɔbobɔɔ aduaman Misraim. Wɔn mmabaabere mu na ɔbobɔɔ aduaman no. Ɛhɔ na wɔmiaa wɔn nufu, na ɛhɔ na wɔkekaa wɔn mmabaabere mu mpokua. Na wɔn din ne ɔpanin no, Ohora, aseɛ ne mentomadan, ne nua Oholiba, aseɛ ne mentomadan wɔ ne mu. Na wɔyɛɛ me deɛ, na wɔwoo mmabɛne ne mmamaa. Na wɔn din ne Samaria yɛ Ohola, na Yerusalem yɛ Oholiba. Na m'akyi, Ohola bɔɔ adwaman, na n'ani beree n'adɔfo, Asiriafoɔ a ɔba bɛpinkyɛn no ho. Ɔhyehyɛ bibintoma ntaadeɛ, amradofoɔ ne mmakoma, mmeranteɛ a wɔn ho yɛ fɛ nko ara. Ɔtete nteaseɛ naamu ne apɔnkɔ so, na wɔde n'adwamammɔ kɔɔ wɔn so. Asiriafoɔ a wasa mu ayi wɔn no nyinaa, na wɔde wɔn a ne kɔn dɔ wɔn nyinaa, wɔn abosom nyinaa gu ne ho fi. Nanso n'adwamammɔ a wɔde firi Misraim no, wɔannyae, ɛfiri sɛ wɔne no dae ne mmabaabere mu, na ɔkekaa ne mmabaabere mu mpukua, na wɔhwie wɔn adwamammɔ guu ne so. Ɛno nti mayi no ahyɛ n'adɔfo nsa, Asiriafoɔ a n'ani beree wɔn no nsa. Wɔn a woyii n'adagya soɔ, ɔfaa ne mmabɛni ne ne mmamaa, na ɔno ara nso wɔde nkrante kum no. Na ɔyɛ ɔnɔkwa maamaa, na wɔyɛ no n'atemudie. N'ani nua Oholiba huni, nanso ɔmaa n'ani beree bɔne sene wɔ no, na wɔmaa n'adwamammɔ sene ne nua no deɛ. N'ani beree Asiriafoɔ amradofoɔ ne mmakoma a ɔba bɛpinkyɛn no. Ɔhyehyɛ ntadeɛ twɔn, ɔtete nteaseɛ naamu ne apɔnkɔ so. Mmeranteɛ a wɔn ho yɛ fɛ ara nko.
na mehunu sɛ wagu ne ho fi wɔn bɛn no nam ɔkwan koro so na ɔmaa ne dwamaamo kɔɔ so na wɔhunu mmarima a wɔkurukyire wɔn ɔfasuo ho Kaldeafo mfoni a wɔde adukɔkɔɔ akurukyire wɔde abɔsɔ abobɔ wɔn asene de abotire atentene abobɔ wɔn ti ɔhwɛ wɔn a wɔyɛ nnɔnkuni nara nko sɛ Babelfo a wɔn awoɔ asase ne Kaldea no tie no ɛna wɔde n'ani hwɛɛ no n'ani beree wɔn na wɔsoma abɔfoɔ ma ɔkɔɔ wɔn nkyɛn Kaldea na Babelfo baa ne nkyɛn ne no bɛdae ɔdɔ so na wɔde wɔn adwamaamo gu ne ho fi na wɔde wɔn gu ne ho fi no ɔtetee ne kra firi wɔn ho na woyii n'adwamaamo adie na woyii n'adagya soɔ no ɛna me kra tee ne ho firi ne ho sɛdeɛ me kra tee ne ho firi ne nua no ho no na ɔmaa n'adwamaamo no dɔɔso ara de kaee ne mmabaabere mu na a ɔbɔɔ adwaman Misrim asase soɔ no na n'ani beree wɔn mpenafo a wɔn barima te sɛ mfunumu deɛ na wɔn ahobaa te sɛ apɔnkɔ deɛ no na wɔkɔn dɔɔ wɔn mmabaabere mu aniwudie bere a wɔn mpokua nti Misrifoɔ miamia wo nufu no ɛno nti Oholiba sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ merehanya a wadɔfo atia wo wɔn a wo kra ate ne ho afiri wɔn ho no na mehyia wɔn afiri mmaa nyinaa aba wo so Babelfoɔ ne Kaldeafoɔ nyinaa Pekodfoɔ Soafoɔ ne Koafoɔ ne Asiriafoɔ a wɔka wɔn ho nyinaa mmerante a wɔn ho yɛ fɛ amradofoɔ ne mmakoma nyinaa nnɔnkonini ne wɔn a wɔwɔ dim apɔnkɔsotifoɔ ara nko na wɔde akodeɛ ne nteaseɛ nam ne nkyimie ne aman asafo bɛba wo so ahokatadeɛ ne ɛkyɛm ne dadeɛ kyɛ na wɔde bɛka wo ahyɛ mu ahyia na mede atemmuo bɛsi wɔn anim na wɔbu wo atɛn wɔn atemmuo so na mede me ninkuntwe bɛsa wo na wɔne wo adi no ani berɛ so wɔbɛtwitwa wo hwene ne w'aso na wo mu nkaeɛ bɛtotɔ nkrantaa no wɔn a wɔbɛfa wo mabani ne wo mama akorɔ na wɔde ogya ahye w'adeɛ a ɛbɛka akyiri na wɔbɛworɔ wo ho ntadeɛ na watase wo nwenneɛ afɛɛfɛ no na mɛma w'aniwudie to atwa afiri wo ho ne w'adwamaamo a ɛfiri Misrim asase soɔ no na woamma w'ani so ankyerɛ wɔn na woankae Misrim bio na sei na Awurade Nyankopɔn sie hwɛ mede wo hyɛ wɔn a wotane wɔn no nsa ne wɔn a wo kra ate ne ho afiri wɔn ho no nsa na wɔne wo adi no wɔtane so na wafa deɛ wo bere nyaeɛ no na wagya wo adagya mu ne kwaterekwa na wayi w'adwamaamo adagya so ne w'aniwudie ne w'adwamaamodie nyinaa so ɔbɛyɛ wo yei w'adwamaamo a wode dii amanaman no akyiri no nti sɛ wode wɔn abosom huhuo agu wo ho fi wo nuabaa no kwan so na wonam enti mede ne kuruwa bɛhyɛ wo nsa sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie wo nuabaa kuruwa a emu dɔ na emu trɛ no na wobɛnom dodoɔ a ebetumi adie no bɛdane aseresere die ne fidie nsabrɔ ne awerɛhoɔ ahodwire ne ahoyera kuruwa wo nuabaa Samaria kuruwa ne bɛyɛ wo ma na wobɛnom na wobɛfifim na wobɛwe ne frɛ na wobesunsuane wo nufu mu na me na maka Awurade Nyankopɔn asɛm nie ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie ɛsiane sɛ wo werɛ afiri me na wato me atwene w'akyiri nti wo nso soa w'aniwudie ne w'adwamaamɔdeɛ no na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ onipa ba wobɛbu Ohola ne Oholiba atɛn ɛneɛ kyerɛ wɔn akyiwadeɛ sɛ wasɛe awadeɛ na mogya wɔ wɔn nsam na wɔn abosom huhuo na wɔde asɛe awadeɛ na wɔn mma a wɔwo maame no nso wama wɔfa wo gya mu ama wɔdi bio yei na wɔayɛ me wɔgu me kronkronbea ho fi da no ara na me home na nso wɔgu ho fi na wɔkunkum mama wɔn abosom huhuo a ɔba me kronkronbea da no ara bɛgu ho fi na hwɛ saa na wɔayɔ no me fie no mu na mpo ɔsoma ma ɔkɔhyia mmarima a ofiri akyirikyiri bae na ɔsoma a abɔfoɔ ma ɔkɔɔ wɔn nkyɛn na hwɛ ɔbae wɔn na wodwaree wo ho ma wɔn de adubere kekaa w'ani na wode ahyehyɛdeɛ hyehyɛɛ wo ho na wotena anaeɛ a animu yɛ duro so na ɛpono a woatoo si w'anim na wode m'aduhwam ne me ngo sisii so na asafo yiwa wɔn ho atɔ wɔn ho gyegyeegye wɔ mu na wɔde nsabofoɔ firi ɛserɛ so bɛkaa mmarima a ofiri nipa dodoɔ no mu no ho na wɔde nkapo hyehyɛɛ wɔn nsa na wɔde abotire afɛɛfɛ bobɔɔ wɔn ɛna mekaa no deɛ awaresɛyɛ ahodwo no ho sɛ afei wɔde n'adwamaamo no ara bɛbɔ adwaman na ɔkɔɔ ne nkyɛn sɛdeɛ
ɔkɔ ɔbaa adwamanfoɔ nkyɛn. Saa na ɔkɔɔ Ohola ne Oholiba mmaa ahohorafoɔ no nkyɛn. Na mmarima ateneneefoɔ na wɔde awaresɛefoɔ atemmuo ne mogyakaguofoɔ atemmuo bɛgu wɔn atɛn, ɛfiri sɛ wɔyɛ awaresɛefoɔ na mogya wɔ wɔn nsam. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, mɛma asafo bi atu aba wɔn so, na mayi wɔn ama ahodwan ne ɔfom, na asafo no asi wɔn aboɔ, na wɔde wɔn nkrantɛ awowɔ wɔn. Obekunkum wɔn mmabani ne wɔn mmamaa, na wɔde wogya ahye wɔn afie, na metwa aniwudeyɛ afiri asase no so, na wɔde abɔ mma nyinaa kɔkɔ, na wɔanwɔ mo ahohoradeɛ no bi, na wɔde mo ahohoradeɛ bɛgu mo so, na moasoa mo abosomhuguo no bɔne, na moahu sɛ mene Awurade Nyankopɔn. Ezekiel tia 29. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn afe ɛtɔ so 9, bosomi ɛtɔ so 10 no da ɛtɔ so 10 no sɛ, Onipa ba, twerɛ da yi din, da yi ara, Babelhene atua Yerusalem da yi ara, na bu asomwuye fie no bɛka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Fa ɛsɛn no si so, fa si so, na hwie nsuo nso gu mu, fa ne nankum nso gu mu, nankum pa nyinaa, srɛ ne basa, nompa a ɛyɛ nyinaa na fa hyɛ mu ma. Fa nwan mu wɔn a wɔyɛ no, na fa nyina hyehyɛ nompe no ase ma no nhuru yie, na ne nompe nso men wɔ mu. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, due, mogya kuro, ɛsɛn a emu awe naakyene a ne naakyen mfiri ne mu, yiyi mu adeɛ, nankum, wɔn twe so ntonto, na ne mogya wɔ ne mu, waka agu ɔbotan kwaree so. Wɔn hwie angu fam, na wɔde dɔteɛ akata so. Deɛ ɛbɛyɛ na ahonya anibere na ama aweredie abɛnti na memaa ne mogya gu ɔbotan pataa so a wankata so yi. Sɛ nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, due, mogya hwie guo kuro. Me nso mɛma aseɛ ma boa dɔɔso, ma nyina nɔɔso, ma wogya no nɛre, ma nam no ho no, numu ma no mpi na nompe no nhye, ne fa no hunu sinsrama no so. Deɛ ɛbɛyɛ na ne kɔbere adɔ, na emu adɔ kɔɔ, na emu fi no anane, na ne naakyen asa. Ɛho wɔ brɛ, nanso ne naakyen dodoɔ no mfi. Ogya mu na ɔmfa ne naakyen nkoro. Wo fi mu wɔ abusudeɛ, sɛ mɛtwe wo ho na ɛmfiri nti, wo ho renti mfiri wo fi no mu bio. De bɛkɔ akosi sɛ mɛma m'abufuhyeɛ adwo wo ho. Me Awurade na maka. Ɛbɛba na mɛyɔ, merennyae na merennodo ho, na merennu me ho. Sɛdeɛ wakwan teɛ ne sɛdeɛ wo ne yɔɛ teɛ no, saa na wobɛbu wo atɛn. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hwɛ, merebɛbɔ wo de ayi w'ani adeɛ a ɛpɛ no afiri wo ho. Na ntwa adwo, nsu, na ɛma wo nisuo nkyi, gu ahome kɔɔ mu, nni owufoɔ ho abooboo, fa ɔbotire bɔ wo ti, na fa wo mpaboa hyɛ wo nan, na nkata w'ano, na ɛni nnipa aduane. na mekasa kyerɛ ɔman no anɔpa, na meyere wu anwummerɛ, na anɔpa no meyɔɔ sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no. Na nkurɔfoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ, wɔrenkyerɛ yɛn adekode a yɛnum a wɔreyɔ yi kyerɛ wɔ yɛn ho anaa? Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Kasa kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, meregu me kronkronbea ho fi, mo ahoɔden ahokyerɛ no, mo ani adeɛ a ɛpɛ ne mo kra adeɛ a ɛdɔ no, na mo mmabani ne mo mama a mogyaeɛ no bɛtotɔ nkrantaa no. Na mobɛyɛ sɛdeɛ ɛma yɛ yi. Morenkata mo ano, na morenni nnipa aduane. Na mo ahyehyɛdeɛ bɛbɔ mo ti, na mo mpaboa ahyehyɛ mo nan. Morentwa adwo, na morensu, na mobɛsɔne agu. Mo amumuyɔ mu, na moasisi apini akyerɛkyerɛ mo ho. Na Ezekiel ayɛ mo nsɛnkyerɛnneɛ, sɛdeɛ wayɔ yi nyinaa mobɛyɔ no bere a ɛbɛba mu no. Na moahu sɛ mene Awurade Nyankopɔn. Na wo, onipa ba, ɛda no ara, mɛgye wɔn nsɛm wɔn ahoɔden, wɔn ahyehyɛdeɛ ho ahosepe, wɔn ani adeɛ a ɛpɛ ne wɔn kra adeɛ a ɛfie, wɔn mmabani ne wɔn mmamaa no. Da no ara na deɛ wafiri mu afiri bɛba wɔn nkyɛn, abɛma waso ateɛ. Ɛda no ara na wo ne deɛ wafiri mu afiri no ano bɛbue, na wobɛkasa, na worentɔre mu bio, na wobɛyɛ wɔn nsɛnkyerɛnneɛ, na wɔhu sɛ mene Awurade. Ezekiel ti 25.
Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, yi w'ani kyerɛ amonfoɔ, na hyɛ nkɔm tia wɔn, na ka kyerɛ amonfoɔ no sɛ, muntie Awurade Nyankopɔn asɛm, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Esiane sɛ moka sɛ, wie, sɛ me kronkronbea ho agu fi, ne Israel asase ho, sɛ ayɛ afo, ne Yuda fie ho nso, sɛ wɔkɔ tukuru mu nti, hwɛ, mereyi wo ama apuoyɛfoɔ, sɛ wɔmfa wo ni, na wɔnkyere wɔn sraban wo mu, na wɔnsisi wɔn tenabea wo mu, wɔn na wobedi waba, na wɔn ara anom wo nufusuo, na mede raba bɛyɛ yoma adan, na amonfoɔ asase ayɛ nnwan butubea, na moahunu sɛ mene Awurade. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ woabɔ wo nsɛm, na wode wo nan apempem fam, na wahantan nyinaa mu wama wakoma atɔ wo yam Israel asase ho nti, hwɛ, meretene me nsa atia wo, na mede wo ayɛ amanaman asadeɛ, na metwa wo afiri aman mu, na asɛe wo afiri nsase mu, na madwerɛ wo, na woahunu sɛ mene Awurade. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ Moab ne Sel ka sɛ, hwɛ, Yuda fie ayɛ sɛ amanaman nyinaa nti, hwɛ, merebue Moab nkyɛn mu afiri nkuro no so, nkuro a ɛdeda n'ahyeɛ ho so, asase a ɛyɛ no, Bet Yesimot, Baal-Meon, de kɔka Kiriataim. Mede mama apuoyɛ ma apae amonfoɔ deɛ no so, na mama wafa adi wɔn so, deɛ ɛbɛyɛ na wankae amonfoɔ bio aman mu, na mɛyɔ Moab mu atemmudeɛ, na wɔhunu sɛ mene Awurade. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ Edom atɔ Yuda fie so werɛ, na wɔde so paa ara na watɔ wɔn so werɛ no nti, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, mɛtene me nsa atia Edom, na metwitwa emu nipa ne afieboa, na mayɛ no afo afiri Timan, na watotɔ nkrantaa no akɔduru Didan. Na mede me man Israel nsa bɛwie mawerɛtɔ Edom so, na ɔne Edom adi no m'abufuo ne m'anibere so, na wɔhunu mawerɛtɔ, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ Filistifoɔ atɔ ne so werɛ, na wɔde ɔkra mu ahi atɔ wɔn ho werɛ sɛ ɔde daa ɔtane bɛsɛe wɔn no nti, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, meretene me nsa atia Filistifoɔ, na matwa Keretifoɔ no, na masɛe deɛ aka mpoano no, na mede abufuhyeɛ kɛse bɛtɔ wɔn so werɛ, na me werɛ a mɛtɔ wɔn soɔ no mu wɔhunu sɛ mene Awurade. Ezekiel ti 26. Na afe a ɛtɔ so 12 bosome no da edi kan no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, esiane sɛ Tiro ka Yerusalem ho sɛ, wie, wabubu aman no pono no, ɛbɛdane aba me nkyɛn, mɛyɛ ma, ɛno ayɛ amanfo nti, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, me ne wanya, Tiro, na mede amanaman bebree bɛba wo so, sɛdeɛ ɛpo de n'asorɔkye reba no, na wabɛsɛe Tiro afasuo, na wabubu n'aban atentene no, na mɛpra ne dɔteɛ afiri mu, na mayɛ no ɔbotan kwawee, ɛbɛyɛ asɛw hatabea ɛpo mu, na me na maka, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na ɛbɛyɛ amanaman asadeɛ, na ne mama a ɛwowɔ asase soɔ no, wɔde nkrante bi kuku wɔn, na wɔhunu sɛ mene Awurade. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, mede Babel hene Nebukadreza, ahene mu hene no, mefiri atifi fam, ne apɔnkɔ ne nteaseɛnam, ne apɔnkɔsotefoɔ ne asafo ne dɔm bebree mereba Tiro so. Wo mama a ɛdeda asase soɔ no, wɔde nkrante bi ku wɔn, na wasi wo ho aban, na wato wo ho pie, na wama ɛkyɛm so ahyia wo, na wɔde ne burie adeɛ asisi w'afasuo ho, na wɔde n'akodeɛ adwiri w'aban atentene, na pɔnkɔ dodoɔ nti wɔn tutuo bɛkata wo so. Apɔnkɔfoɔ ne nkyimiiɛ ne nteaseɛnam gyegyeegye nti na w'afasuo bɛwosow soɔ. Bere a ɔrefa w'apon kɛseɛ mu aba mu sɛ ɔreba kuro a wabu mu afa mu no, ɔde n'apɔnkɔ ntɔte bi tiatia wo mmorɔ no nyinaa so. Ɔde nkrante bi kunkum wo nkurɔfoɔ, na wobɛsum w'ahoɔden adum no agu fam. Na wɔde w'ahonyadeɛ bɛyɛ asadeɛ, na wafonfom w'adwadeɛ, na waburi w'afasuo, na wadwiri w'anigyeɛ afie, na watoto w'aboɔ ne wo nnua ne wo dɔteɛ agu nsuo mu. Na mɛma wo dwontoɔ huu yɛ agyae, na w'asɛnkuo ne nso ɔrenti bio.
na mɛyɛ wo ɔbotan kwawe wobɛdane asew hatabea ɔrenkyekyere wo bio na me Awurade na maka Awurade Nyankopɔn asɛm nie sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Tiro nie ɛnyɛ wahwe ase huuye watɔfoɔ apenepene kuma wo kunkum mmea wo mu nti na nsupa bɛwosow soɔ na ɛpo so abrɛmpɔn nyinaa refiri wɔn adwa so ɛsanesane na wɔyiyi wɔn musuo na wɔaworɔworɔ wɔn nkyiri mu ataadeɛ na wɔfira ahopopoɔ atenatena fam na wɔn ho apopo bere nyinaa mu na wɔn nti wɔn ho adwiri wɔn na wɔbɛtwa wɔn ho kwadwom aka akyerɛ wo sɛ ei sɛdeɛ wase yɛ nie wo a ɛpomufoɔ bɛtena wo mu kuro a ɔkamfo a ɛyɛ den wɔ po mu ɛno ne emufoɔ a wɔma wɔn ho ba emufoɔ nyinaa so no afei nsupɔ ho bɛpopo wahwe aseɛ da no na nsupɔ a ɛwɔ po mu no akoma atu wɔ wieyɛ ho na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie sɛ meyɛ wo akurɔfo sɛ nkuro a ɔntena mu bio sɛ mede ebunu me ba wo so ma nsuo bebree bɛkata wo so a mede wo bɛsane aka wɔn a wɔsane kɔ amena mu no ho akɔtete nkyerɛdɛn nkurɔfoɔ no nkyɛn na mama watena fɔmfɔm asase so deɛ hɔ yɛ amanfo firi tete nkyerɛdɛn no wɔn a wɔsane kɔ amena mu no nkyɛn deɛ ɛbɛyɛ na ɔrentena wo mu bio na mɛyɛ animuonyam ne ateasefoɔ asase so ade a ɛyɛ hu na mede wo bɛyɛ na ɔrentena hɔ bio na obisa w'akyiri kwan a ɔrenhunu wo da biara da bio Awurade Nyankopɔn asɛm nie Ezekiel ti 29 na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ na wo onipa ba hwɛ Tiro ho kwadwom na ka kyerɛ Tiro sɛ wo a wote ɛpo aboboa no aman batani a wokɔ nsupo bebree soɔ sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie Tiro wo deɛ woka sɛ me na me ho wie fɛyɛ wahyeɛ wɔ po mfimfini wabantofoɔ awie wo fɛyɛ Sinel pepea na wɔde pempam wahyɛn afasuo Lebanon ntweneduro na wɔfa de yɔɔ wahyɛn mu nnua Basan adum na wɔde yɔɔ watabon wɔyɔɔ no asonsen mango a ɛhyehyɛ kwabɔkoro nnua a efiri Kitim nsupɔ mu nwura a wakyere mu a efiri Misrim yɛ wo mframatoma a ɛyɛ wo frankaa bibituma ne ntoma a ɛbere dum a efiri Elisa nsupɔ mu yɛ wo nkatasoɔ Sidonfoɔ ne Awadfoɔ yɛ wakwanfoɔ wɔnyansafoɔ wɔ wo Tiro no ara mu ɔne wahyɛn kwankyerɛfoɔ Geba mpanin ne emu anyansafoɔ nso wɔ wo mu repempam wagoago ɛpo so ahyɛn nyinaa ne wɔn hyɛn mufoɔ wɔ wo mu di wɔdwadeɛ ho sesadwa Persia ne Lydia ne Put wɔ wo dɔn mu yɛ wakɔfofoɔ wɔde kyɛm ne dadeɛ kyɛ sensɛn wo mu wɔn na wɔn ma a wɔnim bɛɛnyam awarefoɔ ne wo dɔm wɔ afasuo so hyia na Gamadfoɔ wɔ waban atentene mu wɔde wɔn akyɛm sensɛn wɔ afasuo ho hyia wɔn na wɔn ma a wɔn ho ofe wie yie Tarsis ne wɔdwadifoɔ wade nyinaa dodoɔ nti dwetɛ dadeɛ senya ne sompi na wɔde bɛsesa wo hɔ adeɛ Yawan Tuba ne Misek ne wodidwa nipa akra ne kɔɔbrɛ adeɛ na wɔde gye wɔdwadeɛ Tugama fie na wofiri di apɔnkɔ ne apɔnkɔfoɔ ne mfunumu pɔnkɔ pa de bɛsesa wo hɔ adeɛ Dedan ma ne wodidwa ensupe bebree so na wɔn nsa ano adwadeɛ korɔ asɔnsen muamu ne duabo nnua na wɔde betua wo ka Syria ne wodidwa wade a woyɔɔyɛ no dodoɔ nti ensnamaboɔ ntoma a ebere dum ne nkyeremu ne nwurapa ne bota ne nkyenema na wɔde bɛsesa wo hɔ adeɛ Juda ne Israel asase ne wodidwa Minita yio ne Krakas ne ɛwoɔ ne ngo ne ane ne duham na wɔde gye wɔdwadeɛ Damasko ne wodidwa wade a woyɔɔyɛ no dodoɔ so ahodeɛ nyinaa dodoɔ nti wɔde Hebron bobisa ne nwan fitaa ba Redan ne Yawan firi Uza bɛne wodi nsesadwa dadeɛ a wabɔ bɛwi nnua ne metire yɛ wɔn nsesa adeɛ Dedan de apɔnkɔtoma a wɔtena so ne wodidwa Arabia ne Kedar abrempɔn nyinaa yɛ wɔn nsa ano adwadifoɔ Nyama ne adwanini ne mpapodwa na wɔne wodie Seba ne Rama abatafoɔ ne wodidwa wɔde nnuhwam nyinaa mu titire ne aboɔden aboɔ nyinaa ne sika ne wobedi nsesadwa Haran ne Kane ne Eden Seba abatafoɔ Asor
Kilmad ne Udidwa. Wɔn na wɔyɛ wabatafoɔ ntoma afeefe mu. Bibitoma ne nkyeremu musuo mu ne asaawa a wɔafura ademudeɛ. Nhoma a wɔafura na wɔakyinkyim. Wɔde gye wo adwadeɛ. Tarsis ahyɛn no ne wakɔntufoɔ di wadwadie mu akɔneaba. Na wayɛ ma na w'anim abɛnyam sɛ wɔ ɛpo hodoɔ no mfimfini. Akwanfoɔ no de wo kɔ nsuo bebree mu. Ɛpoeɛ mframa bobɔ wɔ ɛpo hodoɔ no mfimfini. Wade dodoɔ ne wade tɔnneɛ, wɔn nsesa adwadeɛ, wahyɛn mufoɔ ne wahyɛn kwankyerɛfoɔ, wo mu agɔago pempamfoɔ ne wadwadeɛ sisafoɔ ne wo mu akofofoɔ, nyinaa ne wasafoɔ a wɔwɔ wo mu nyinaa. Ɔbɛtotɔ bosonopoyam, wahwe ase da no mu. Wahyɛn kwankyerɛfoɔ nteamu ne ma mpoano asase wosowoso. Na wɔn a wɔkurakura atabono nyinaa, ahyɛn mufoɔ, puani kwankyerɛfoɔ nyinaa fifiri wɔn ahyɛn mu sanisani begyinagyina fam. Na wo so na wɔmema wɔn ne soɔ. Na wɔteɛ mu yɛayade dɔte egugu wɔn atifi, yantam nson mu. Na ɔbobɔ tikwa ma wo, firifira eituma, na wɔde ɔkra awerɛhoɔ ne agya adwitwire yɛ a yɛsoma wo. Na wobetwa wo ho kwadwom, wɔn adwitwa no mu ato wo ho dwom sɛ, hwan na wɔte sɛ Tiro a wama no asɛe ayɛ din ɛpo mu yi. Wɔdwadeɛ firi po nyinaa mu baeɛ no, wode maa aman bebree mee. W'ahonyadeɛ ne wɔdwadeɛ dodoɔ na wode maa asase so ahemfo nyaa wɔn ho. Afei a wɔabɔ wo afiri ɛpo ani de wo ahyɛ nsudonkodonko mu yi, wɔdwadeɛ ne w'asafo a ɛwɔ wo mu no nyinaa atotɔ. Nsua no aman nyinaa wɔnti wɔn ho dwiri wɔn. Na awɔsen gu wɔn ahemfo so. Wɔn anim akusa. Aman mu adwadifoɔ bɔ wo so hwɛma hwehwee. Wapɛtu asɛn na woni hɔ bio de rekosi daa. Ezekiel ti aduonu nwɔtwe. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, ka kyerɛ Tiro manpanin sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Esiane sɛ wakoma ma ne ho soɔ, na wo se, meyɛ onyame, enyame dwa so na metie, ɛpo mfimfini, nanso woyɛ onipa, na wonyɛ onyame. Na woyɛ wakoma sɛ onyame akoma. Hwɛ, woyɛ onyansafoɔ sene Daniel, ahuntasɛm biara ankyɛne wo. Onyansa ne wo nhunumu so na woanya ade afa, na woanya sika ne dwetɛ egu akoradeɛ mu. Onyansa dodoɔ ne wadwadie na wode ama w'ade adɔɔso, na w'ade no nti wakoma ehuhuru. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ wayɛ wakoma sɛ nyame akoma nti, hwɛ, mede ananafoɔ mereba wo so, amanaman mu aniɛdenfoɔ, na wabɛtwetwe wɔn krantɛ atia wo nyansa ahoɔfɛ no. Na wagu wo hyerɛn ho fi, amana mu na wɔde wo besane akorɔ, na wawu atɔfoɔ wuo, ɛpo mfimfini. Ka na wobɛka sɛ onyame ne me, deɛ wokum wo no anim. Na wo deɛ, woyɛ onipa na wonyɛ onyame, deɛ wohwere wo mu no nsɛm. Momonotofoɔ wuo na wobɛwuo ananafoɔ nsɛm. Na me na maka, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, twa Tiro hene ho kwadwom, na ka kyerɛ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Wo deɛ, wo ne abɔde afɛɛfɛ mu deɛ ɔyɛ. Nyansa ahyɛ wo ma, w'ahoɔfɛ di mu. Nyankopɔn turo edin mu na woteɛ. Abɔden aboɔ nyinaa yɛ wo nkata ho. Bogyanamboɔ, akrateboɔ ne bɔwerɛboɔ, sikabereɛboɔ, apopobibireboɔ ne ahwehwɛboɔ, hoaboɔ, nsramaboɔ ne ahahammonoboɔ ne sika. Wo mpintin ne bɔma som w'anim. Ɛda a wɔbɔɔ woɔ no na wosiesieyɛ. Woyɛ kerubɔ a wasra no a ɔkata soɔ. Na mede wo sii hɔ, Nyankopɔn bepɔ kronkron no so na wowɔ. Ogya abɔ ntɛm na wo nenam. Wodii mu w'akwan mu. Firi da a wɔbɔɔ woɔ ara de kosii da a ohunu wo mu abusudeɛ no. Wadwadie dodoɔ nti na wɔde amimdie hyɛ wo mu ma. Na woyɛɛ bɔne, na migu wo ho fi firi Nyankopɔn bepɔ no so. Na mesɛe wo kerubɔ a wokata soɔ, firi ogya aboɔ no ntɛm. W'ahoɔfɛ nti wakoma ahuhuru. Wasɛe wo nyansa ne wo hyerɛn. Mato wo atwene fam. Mede wo ato ahemfo anim sɛ ɔnhwɛ wo. Wɔ mumuyɔ dodoɔ so, wadwadie abusudie mu wagu w'akronkronneɛ ho fi. Enti mama ogya afiri wo mu, na ahye wo. Na madane wo nso asase so, wɔn a wɔhwɛ wo nyinaa anim. Wɔn a wo ni woɔ, aman mu nyinaa wo ho bɛyɛ wɔn ahodwiri. Wapɛtu asɛe, na woni hɔ bio de kusi daa. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ,
Onipa ba, dane w'ani kyerɛ Sidon na hyɛ ne ho nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wo anya Sidon na menya wo mu animuonyam. Na sɛ meyɛ ne mu atemmudeɛ na meyi ne mu kronkron yɛ agye a wɔahunu sɛ me ne Awurade. Na merema owuyadeɛ aba ne mu na mogya agu ne mmorɔno so na apirafoɔ atoto ne mu. Nkranta a ɛfiri man nyinaa bɛba no soɔ no ano na wɔahunu sɛ me ne Awurade. Na kasaa a ɛwɔ wo nipa ne hwerɛmo a ɛyɛ yare nka hɔ ma Israel fie bio. Mfiri wɔn a wɔtwa wɔn ho ahyia a wɔbu wɔn animtia no nyinaa mu na wɔahunu sɛ me ne Awurade Nyankopɔn. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, sɛ menya boa Israel fie no firi aman a wɔapete wɔn mu no mu a, meyi me kronkron yɛ adi wɔ wɔn mu amanaman no ani so, na wɔbɛtena wɔn asase a mede maa makoa Yakob no so. Na wɔbɛtena so dwoodwoo asi adan ayɛ bobinturo, na wɔatena ase dwoodwoo, ɛfiri sɛ mɛyɛ atemmudeɛ wɔn a wɔtwa wɔn ho ahyia bu wɔn animtia no nyinaa mu, na wɔahunu sɛ me ne Awurade wɔn Nyankopɔn. Ezekiel ti 29. Afi ɛtɔ so 10 no, bosom ɛtɔ so 10 no, da ɛtɔ so 12 no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, dane w'ani kyerɛ Misraim hene Farao na hyɛ nkɔm tia no ne Misraim nyinaa. Kasa na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne w'anya Misraim hene Farao, asubo akɛseɛ a wɔda ne subɔntene mu a wɔka sɛ, me subɔntene wɔ me ara na meyɔɔ me faeɛ, na mede nkɔtɔkoro bɛwura w'afono mu, na mama wɔ subɔntene mu mpataa afemfa w'abena ho, na matwe wo afiri wɔ subɔntene mu aba ne wɔ subɔntene mu mpataa a ɛfemfam w'abena ho no nyinaa. Na mɛto wo atwene ɛserɛ so, wo ne wɔ subɔntene mu mpataa nyinaa. Ɛserɛ petee ani na wobɛtɔ, ɔrentase wo na ɔremmoa w'ano. Asase so mmoa ne wiem nnomaa na mede wo bɛyɛ wɔn aduane, na Misraimfoɔ nyinaa bɛhunu sɛ me ne Awurade. Ɛsiane sɛ woyɛ nkyɛnkyɛn mapoma ma Israel fie, ɔsɔ wo nsɛm mu a wobuka sɔne wɔn mmati nyinaa, na wɔtwerɛ wo a wobu ma wɔn sisi nyinaa hinhim. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mede nkrantɛm reba wo so, na matwitwa wo mu nnipa ne mmoa, na Misraim asase adane afono, na ɛso ada mpan, na wɔahunu sɛ me ne Awurade. Ɛsiane sɛ woka sɛ asubɔnten no wɔ me, na me ara na meyɔɔyɛ. Enti hwɛ, me ne wo ne wɔ sutene hodoɔ no anya, na mɛyɛ Misraim asase no afoafo, amanfo ne ahodwiridie, ɛfiri Sini abantenten ho akɔsi Ethiopia hyeɛ so tɔn. Onipa nan remfa so, na aboa nan remfa so, na ɔrentena so mfirihyia aduanan. Na mɛyɛ Misraim asase pasaa, nsase a ayɛ pasaa mu, na ne nkuro ada mpan wɔ nkuro afoafo mu, mfirinhyia aduanan. Na mɛbɔ Misraim apete amanaman mu, na mapansam wɔn agu nsase so. Na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, mfirinhyia aduanan awieɛ no mɛboa Misraim ano afiri aman a mabɔ wɔn apete hɔ no mu. Na mede Misraim nomum no asane aba, na mede wɔn aba Patros asase so bio, wɔn asase a wofiri soɔ no so, na wɔayɛ ahenni a abrɛaseɛ wɔ hɔ. Ɛbɛyɛ ahenni mu die abrɛaseɛ, na ɛremma ne ho so bio wɔ amanaman so, na mɛma wo so na wɔani amanaman so bio, na ɛrenyɛ Israel fie anidasoɔ bio. Na sɛ wɔdane wɔn ani di wɔn akyiri a, ɛbɛma makae wɔn amumuyɔ, na wɔhunu sɛ me ne Awurade Nyankopɔn. Na fi ɛtɔ so 27 no, bosom edi kan no da edi kan no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, Babelhene Nebukadnezar maa ne dɔm som Tiro ɛsom kɛseɛ. Ɛtifi nyinaa pepae, na metire nyinaa ho worɔworɔe, nanso akatua biara ɛmfiri Tiro anka ɔno ne ne dɔm nsa, soma wɔsomyɛ no so. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mede Misraim asase merema Babelhene Nebukadnezar, na wasoa n'asafo yuu akɔ, na wafa n'asadeɛ, na wafom n'afomfadeɛ afa, na ayɛ ne dɔm no akatua. Na paade a wɔsom ho no ano na mede Misraim asase bɛma no, ɛfiri sɛ ɔyɔ maa me, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛda no na mɛma abɛn bi afifiri ama Israel fie, na wo na mɛma wo kwan na wabue w'ano wɔ wɔn mu, na wɔahunu sɛ me ne Awurade. Ezekiel ti 30. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Onipa ba, hyɛ nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Muntwa agyaadwo, ao ɛda no, na ɛda no abɛn.
ɛda no abɛn ama Awurade mununkum da ɛbɛyɛ amanaman bre na enkrante bɛbɛ Misrim so na enketenkete akuta Ethiopia ɛbra a ɛprafoɔ retoto Misrim na ɔrefa emu asafo yu akro na ɔredwiri ne nyina so no Ethiopia ne Put ne Lydia ne afrafrafoɔ dɔm nyinaa ne Kub ne apoma asase no sofoɔ ne wɔn bɛtotɔ nkranta no sɛ Awurade sie ni wɔn a wokura Misrim mu bɛtotɔ na n'ahoɔden ahantan no abrase efiri sen abantentene ho ɔbɛtotɔ nkranta no Awurade Nyankopɔn asɛm nie na wɔayɛ pasaa nsase a ayɛ pasaa mu na ne nkuro afra nkuro afoafo mu na wɔhunu sɛ me ne Awurade bere a meresɔ wogya Misrim na wasɛe n'aboafoɔ nyinaa no ɛda no abɔfoɔ bɛfiri m'anim afiri adi ahyɛne mu akɔma Ethiopia ɛwɔ hɔ anibia na soɔsoɔ no abɔbrim na ehu bɛba wɔn mu sɛ Misrim da no na hwɛ ɛreba sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie mede Babelhene Nebukadreza nsa betwa Misrim asafo yu no so ɔno ne man a ɛka ne ho no amanaman yɛn ne ɛdinfo no wɔde wɔn reba abɛsɛe asase no na watwetwe wɔn nkrante etie Misrim na wɔde atɔfoɔ ahyɛ asase no ma na mɛma nsubɔntene no awewe na matɔn asase no ahyɛ abɔnefoɔ nsa na mede ananafoɔ nsa mayɛ asase no ne ne mayɛ pasaa me Awurade na maka sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni mɛsɛ ahoni huhuo no na mɛtwa abosom huhuo no so afiri Memphis na ɔbrempɔn remfiri Misrim asase so mma bio na mɛma ehu aba Misrim asase so na mɛyɛ Patros pasaa na maso ogya soa na mayɛ atemudeɛ wɔ no na mehwie m'abufuhyeɛ agu Sin Misrim aban a ɛyɛ den no so na no asafo yuu no metwatoɔ na mɛto Misrim mugya Sin behunu ayayadeɛ na wɔde no bɛma wɔbu afem na Memphis behunu ahonyehiafoɔ awia ɔn ne Pibeset mmeranteɛ bɛtotɔ nkranta no emutifo akɔnomumfa mu Tehaf ne His nso ɛda no bɛduru sum sɛ merebubu Misrim konua wɔ hɔ na n'ahoɔden ahantan to betwa wɔ ne mu na mununkum bɛkata no so na ne mama akɔnomumfa mu na mɛyɛ atemudie Misrim na wɔhunu sɛ me ne Awurade na afi ɛtɔ so du biako bosomi a edi kan no da ɛtɔ so nson no Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba Misrim hene Faro basa no mabu na hwɛ wɔn kyekyere sɛ ɔresa sɛ wɔde ntomaban rekyekyere so sɛ wɔde rema emu ayɛ den na atumi asɔ nkrante mu ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ me ne Misrim hene Faro anya na merebubu n'abasa no deɛ ɛyɛ den ne deɛ abuo no na mama nkrante no afiri ne nsa atɔ fam na mɛbɔ Misrim apete amanaman mu na mapansam wɔn agu nsase so na mɛhyɛ Babelhene abasa den na mede ne nkrante ahyɛ ne nsa na mebubu Faro abasa na wapenepene ɔtɔfoɔ pene n'anim na mɛma Babelhene abasa ayɛ den na Faro abasa agu fam na wɔhunu sɛ me ne Awurade sɛ mede me nkrante merehyɛ Babelhene nsa na watene Misrim asase so na mɛbɔ Misrim apete amanaman mu na mapansam wɔn agu so na wɔhunu sɛ me ne Awurade Ezekiel ti aduasa baako na fi ɛtɔ so du biako no bosomi ɛtɔ so mmiɛnsa no da adi kan no Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba ka kyerɛ Misrim hene Faro ne n'asafo yuu no sɛ wote sɛ hwan wo kɛseyɛ mu hwɛ Asiria yɛ Lebanon so twe ne duro ne man fɛɛfɛ na hahan kusu a ɛma nwunu na ɛkorɔ nsronsoron a ne ntɛntɛn no awɔ mununkum ntam nsuo maa no yɛ kɛse ebunu maa no krɔnee ne nsu tene sini twa ne mfuo ho hyiae na ɛde ne nsu ka kɔ wura mu nnua nyinaa ho enti ɛkorɔ nsronsoron sene wura mu nnua nyinaa ne man akɛseɛ woware atentene nsuo dodo a enyaeɛ a ɛpaapae nkorabata no nti ne man frɔmfrɔm no mu na ewiem nnomaa nyinaa yoyɔɔ aprebuo na ne man akɛseɛ no ase na wura mu mmoa nyinaa wowoo wɔn ma na n'ase nwunu mu na amanaman akɛseɛ nyinaa tenaeɛ na ne ho yɛ fɛ ne kɛseɛ mu ne man tentene yɛ mu efiri sɛ na ne nhini wɔ nsuo bebree ho ntwinidwo ankyɛne no wɔ Nyankopɔn turo mu na pepe anua enti sɛ ne man frɔmfrɔm no na kyɛnkyɛn enti sɛ ne man akɛseɛ dua biara ne Nyankopɔn turo mu a na ɛsɛ no na ho ɔfɛ mu
mede ne man dodo ye no fefe ma edin nua a ewo Nyankopɔn trum no nyina ani bre no enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie esane sɛ ɛware ne kron mu na oyi ne ntɛntɛn no akɔ omununkum mu na nakoma kukuruye na hantan mu nti mede ne hyɛ amanaman tumfo nsa die na wɔne no diye na bɔnefo sɛm nti na mitu no na ananafo amanaman mu aniɛdenfo tu no gui na wogya no hɔ mepɔ so ne mohwɛ nyinaa mu na ne man gugu na ne man akɛse no bubui wɔ asase so nsubonhwɛ nyinaa mu na asase so aman nyinaa firi ne nwunu mu sane kɔɔ gya no hɔ nyidutan a ɛda fam no so na ewiem nnomaa nyinaa sisie na ne man akɛse no so na wura mu nyinaa wɔ ɛyɛ saa ne nsuo ho nua nyinaa mu biara ama ne ho so ne kron nti na ɛnyi ne ntɛntɛn no wɔ mununkum mu na wɔn atumfoɔ ama wɔn ho so anyina wɔn ahantan mu wɔn a wɔn mu nsuo nyinaa efiri sɛ na wɔde wɔn nyinaa ama wɔwuo akɔ asase ase tɔn nipa memu akɔ wɔn a usane kɔ amana mu no nkyɛn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie de a usane kɔ asamado no mema abobodie bae ne nti mema ebunu so katae na misi ne nsubɔntene ano na usanka nsuo bebree no na mema Lebanon fra ne so brisi tum na ne nti ewura mu nwa nyinaa botoi na hwe ase gigigi so mema amanaman wosoi bra me redru no akɔ asamado aka wɔn a usane kɔ amena mu no ho na edi nwa nyinaa Lebanon ade a wayi a ɛyɛ no wɔn a wɔnum nsuo nyinaa botoi asase ase wɔn so a wɔyɛ ne basa a ɔte n'ase nwunu mu amanaman mu no wɔne no sane kɔ asamado kɔ nkranta no atɔfo nkyɛn hwan na wosɛ no saa animonyam ne kɛsiyɛ mu edi nnua mu nanso wɔde wo ne edi nnua no bi sane akɔ asase ase momorotofo mu na wobɛda nkranta no atɔfo nkyɛn Faro ne nasafo yu nyinaa nie Awurade Nyankopɔn asɛm nie Ezekiel ti aduasam yenu na afi atosu dumienu no bosomi atosu dumienu no da edi kan no Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ onipa ba twa kwadwom ma Misrim hene Faro na ka kyerɛ no sɛ amanaman mu gyataburuwa ho na wɔde wo toye enso wo de woyɛ sɛ epumu osubua na wohuri firi wo nsubɔntene no mu na wode wo nanu nsuo no mu ho no wɔn nsubɔntene sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie mede masɛw bɛtrɛ wo so aman bebree asafo mu na wɔde meboa ayi wo aforo aba na mɛto watwene fam na matowo agu ɛsrɛni na mama ewiem nnomaa nyinaa abisisi wo so na mama asase nyinaa so mmoadoma adi wo nam amen na mede wo nam bɛto mepɔ so na mede wɔfunu ahyɛ mo nhwama na mama asase no anom wo nsuo a efiri wo mogya mu akoduru mepɔ ho na wahyɛ nsubonhwa no mama na sɛ medum wo sɛ kanea a mɛkata wo soro na mama ne nsoroma abiri tum mede mununkum bɛkata wo wiani na ɔsrane renhran mɛma ɔsoro nkania a ɛhyerɛn abiri wo so na mama esum aduru w'asase so Awurade Nyankopɔn asɛm nie na mɛhuru aman bebree akoma bra mede wo bɔbɛba amanaman mu nsase a wonim soɔ no soɔ na mɛma wo ho ayɛ aman bebree ahodwiri na wo ho ama wɔsen agu wɔn ahemfo so bra mehwehwim mafena wɔn anim no na wɔn ho bɛpopo bere nyinaa mu wɔn nyinaa kra maako nti wahwe ase da no so na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie Babel hene nkrante bɛba wo so no mmarima nkrante nam de bɛma wasafo yuu no atotɔ amanaman mu aniɛdenfoɔ ne wɔn nyinaa na ɔbɛsɛe Misrim ahantan na wadwere n'asafo yuu nyinaa na mɛdwere n'afieboa nyinaa afiri nsuo akɛseɛ no ho na onipa nan rema no nhunu bio na afieboa ntɔte rema no nhunu bio ɛno na mɛma wɔn nsuo ani agyene na mama wɔn subɔntene asene sɛ ngo Awurade Nyankopɔn asɛm nie ɛbra mɛma Misrim asase ayɛ afono na asase no ada na mayɛ ho mpan no ɛbra mɛkum wɔn a wɔte so no nyinaa no na wɔbɛhunu sɛ me ne Awurade kwadwuma a wɔde bɛsum no nie amanaman mama de bɛsum no wɔde bɛsum Misrim ne n'asafo yuu nyinaa Awurade asɛm nie na fi atosu dumienu no
Bosumi no ara da etosu dunum no. Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, twa Misiri asafo yusu adwo na ma wɔne amanaman etumfo mama insane nkɔ femfem asase so enka wɔn a osane kɔ amenamu no ho. Hwan na wosene no ahoɔfe sane na da momorotofo nkyɛn enkranta no atɔfuo mu na wɔbɛtotɔ wɔde no ama nkrante montwe ɔno ne nasefo yu nyinaa nkɔ na mmarima mu otumfo ne naboafo firi asamado ka kyerɛ no sɛ momorotofo a wɔde nkranta akuku wɔn no esane deda hɔ ɛhɔ na Asiria ne nasafo nyinaa wɔ wɔn adame ne twa ne ho hyia wɔhwere wɔn nyinaa mu wɔatotɔ nkranta no wɔabɔ ne da wɔ amena mu tɔn na nasafo atwa ne damena ho ahyia wɔhwere wɔn nyinaa mu wɔatotɔ nkranta no wɔn a woyii nipa hu ateasefo asase soɔ no ɛhɔ na Elam ne nasafo yiw nyinaa wɔ wɔn adamena atwa ne ho ahyia wɔhwere wɔn nyinaa mu wɔatotɔ nkranta no momorotofo a wɔsane kɔ asase ase tɔn a woyii nipa hu ateasefo asase soɔ no na wɔne wɔn a osane kɔ amena mu no asoa wɔn ahohora atofo mu na wɔato ne mpa na safo yiw no nyinaa mu wɔn adamena atwa ne ho ahyia wɔn nyinaa yɛ momorotofo na wɔkuku wɔn nkranta no efiri sɛ wɔn huhu kan nipa ateasefo asase so nti wɔne wɔn a osane kɔ amena mu no asoa wɔn ahohora wɔde no ato atofo mu ɛhɔ na Mesek Tubal ne nasafo yiw no nyinaa wɔ wɔn adamena atwa ne ho ahyia wɔn nyinaa yɛ momorotofo wɔkuku wɔn nkranta no efiri sɛ wɔmaa wɔn huhu kan nipa ateasefo asase so na ɔren ne da momorotofo mu no mmarima a wɔatotɔ na wɔde wɔn akodeɛ esane kɔ asamado na wɔde wɔn nkranta ahyehyɛ wɔn tiri ase nkyɛn na wɔn amumuyɔde aba wɔn nnompe so efiri sɛ wɔn ho yɛ no mmarima hu ateasefo asase so na wɔn nso obebubu wɔn momorotofo mu na wɔne nkranta ano atɔfo adeda ɛhɔ na Edom wɔ na hemfo ne na brempɔn nyinaa wɔde wɔn gu nkranta no atɔfo nkyɛn wɔn emani yɛ mu wɔn nso wɔne momorotofo ne wɔn a osane kɔ amena mu no deda hɔ ɛhɔ na atifi fam mapɔnma nyinaa wɔ ne Sidonfo a wɔne atɔfo esane korɔ no nyinaa wɔn huhu a wɔde wɔn mani yɛ no mu wɔn ani awu na wɔdeda hɔ sɛ momorotofo keka nkranta no atɔfo ho na wɔne wɔn a osane kɔ amena mu soa wɔn ahohora wɔn na Faro behu wɔn na ne werɛ akyekye na safo yiw no nyinaa ho nkranta no atɔfo ne Faro ne ne dɔm nyinaa Awurade Nyankopɔn asɛm nie na memaa no yi hu ateasefo asase so enti na wɔde no ato momorotofo mu aka nkranta no atɔfo ho Faro ne nasafo yiw nyinaa Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel ti aduasa miɛnsa. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, kasa kyerɛ wo manma na ka kyerɛ wɔn sɛ mede nkrante ba asase bi so na asase no so man no yi wɔn mu barima bi na wɔde no si wɛmfo fa na wɔhunu nkrante sɛ ɛreba asase no so na wɔhyɛne totorobɛnto de bɔ ɔman no kɔkɔ na ɔtefo te totorobɛnto no hyɛn na wɔntie kɔkɔbɔ no na nkrante no ba bɛfa no kɔ a ne mogya bɛbua ne tifi ɔte totorobɛnto hyɛn no na wɔntie kɔkɔbɔ no ne mogya ngu ne so na sɛ otie kɔkɔbɔ no a anka wagye ne kra nkwa na sɛ ɔwɛmfoɔ no hunu nkrante sɛ ɛreba na wɔanhyɛ ne totorobɛnto ammɔ wɔ man no kɔkɔ na nkrante no ba bɛkum wɔn mu bi a ɔno deɛ ne mumuyɔ mu na wafa no korɔ na ne mogya deɛ mebisa no ɔwɛmfoɔ no nsɛm na wo onipa ba mede wasi ɔwɛmfoɔ ama Israel fie na tie m'anim asɛm na fa bɔ wɔn kɔkɔ sɛ meka kyerɛ ɔbɔnefoɔ sɛ ɔbɔnefoɔ wuo na wobɛwuo na sɛ woanka amma ɔbɔnefoɔ no kɔkɔ ne kwan ho a ɔno ɔbɔnefoɔ no bɛwu na mumuyɔ mu na ne mogya deɛ wo nsɛm na mebisa na wo sɛ wobɔ ɔbɔnefoɔ no kɔkɔ ne kwan ho sɛ ɔnsane mfiri so na wansane amfiri ne kwan so a ɔno deɛ obɛwu na mumuyɔ mu na wo nso wagye wo kra nkwa enti wo onipa ba ka kyerɛ Israel fie sɛ moka sɛ yɛn mmarato ne yɛn bɔne gu yɛn so na ɛno no mu na yɛredwere yi na ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛnya nkwa ka kyerɛ wɔn sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm ni ampa ara ɔbɔnefoɔ wuo nyɛ me fɛ
na mmom sɛ ɔbɔnefoɔ bɛsane afiri ne kwan soɔ na wanya nkwa. Monsane mfiri mo akwammɔne so. Adɛn nti na morewuwu yi, Israel fie? Na wo, onipa ba, ka kyerɛ wo maama no sɛ, ɔtenenee ne tenenee renye no ne mmarato da no, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm nso renhwe no ase, ɛda a ɔbɛsane afiri n'abɔnefosɛm mu no, na ɔtenenee ne nso rentumi enye ne ho nkwa wɔ mu, ɛda a ɔyɛ bɔne no. Sɛ meka kyerɛ ɔtenenee ni sɛ, wobɛnya nkwa, na wɔde ne ho to ne tenenee so, na wɔyɛ amumuyɔdeɛ a ɔrenkae ne tenenee no nyinaa, na n'amumuyɔdeɛ a wayɛ no mu ara na wobɛwuo. Na meka kyerɛ ɔbɔnefoɔ sɛ, wuo na wobɛwuo. Na ɔsane firi ne bɔne mu bɛyɛ atemmudeɛ ne ateneneedeɛ. Na sɛ ɔbɔnefoɔ dane awowasideɛ kɔma, ɔhyɛ deɛ ɔfomyɛ no anan mu, ɔnante nkwa ahyɛdeɛ mu sɛ ɔrenyɛ amumuyɔdeɛ a, nya na wobɛnya nkwa, ɔrenwu. Ne bɔne a ɔyɛɛ no nyinaa, ɔrenkae ma no. Wayɛ atemmudeɛ ne ateneneedeɛ, nkwa ara na wobɛnya. Nanso, wo man maka sɛ, Awurade kwan ntene, na wɔn mmom na wɔn kwan ntene. Sɛ ɔtenenee ne sane firi ne tenenee ho, na wɔyɛ amumuyɔdeɛ a, emu na wobɛwuo. Na sɛ ɔbɔnefoɔ sane firi n'abɔnefosɛm ho, na wɔyɛ atemmudeɛ ne ateneneedeɛ a, ɛno ara so na wobɛnya nkwa. Nanso moka sɛ, Awurade kwan ntene, sɛdeɛ obiara kwan tie no, saa na mebu mu atɛn, Israel fie. Na yentukura fi a ɛtɔ so 12 no, bosom a ɛtɔ so 10 no, da a ɛtɔ so 5 no, odwanefoɔ bi firi Yerusalem baa me nkyɛn sɛ, wabɔ kuro no. nso na Awurade nsa ba me so anwummerɛ no, ansa na odwanefoɔ no reba. Na wobue ma no kosii sɛ ɔbaa me nkyɛn anɔpa. Na wobue ma no, na mantɔre mu bio. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, wɔn a wɔte Israel asase so akurɔfoɔ no soɔ no ka sɛ, Abraham yɛ ɔbaakofoɔ na ɔfa asase no diiɛ, na yɛn deɛ, yɛdɔɔso, yɛn mmom na wɔde asase no ama yɛn sɛ yɛmfa nnie. Enti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Mudidi gu mogya so, na moma mo ani so kyerɛ mo abosom huhuo, na moka mogya gu, na mobɛfa asase no adi so anaa? Mugyinagyina mo nkrantɛ so, moyɔ akyiwadeɛ, na obi gu ne yɔnko yere ho fi, na mobɛfa asase no adi so anaa? Sɛ ka kyerɛ wɔn nie, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, sɛ mete ase yi, ampa ara wɔn a wɔwɔ akurɔfoɔ no soɔ no, nkrantaa no na wɔbɛtotɔ. Na deɛ ɔwɔ wura mu no, mmoadoma na mede no bɛma ma wadie. Na wɔn a wɔwɔ aban ne abodan mu no, wɔwuyadeɛ na ebekuku wɔn. Na mɛyɛ asase no afon ne pasaa, na n'ahoɔden ahantan no to betwa. Na Israel mmepɔ adane afon a biara remfa so. Na wɔn akyiwade a wɔyɔɔɛ no nyinaa nti, mɛyɛ asase no afon ne ahodwiridie, na wɔhunu sɛ mene Awurade. Na wo, onipa ba, wo man makeka wo ho nsɛm afasuo ho ne adan no apona no, na obi ne obi ne ne nua kasa sɛ, mommra metie asɛmko a ɛfiri Awurade nkyɛn ba no ɛ. Na ɔbɛba wo nkyɛn sɛdeɛ wo man bi ba, na watenatena se w'anim sɛ me man. Na wate wo nsɛm, nso ɔrenni so, na wɔn anum adɔkɔdɔkɔsɛm na wɔredie, wɔn akoma di wɔn mfa so akyi. Na hwɛ, woyɛ wɔn sɛ dwomdɛɛdɛ, sɛ obi a ne yɛ dɛ, na wonim sɛnkubɔ yie. Na wɔte wo nsɛm deɛ, nanso wonni so, na ɛnya ba a hwɛ, ɛbɛba, na obɛhunu sɛ odiyifoɔ atena wɔn mu pɛn. Ezekiel ti 34. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, hyɛ nkɔm tia Israel nwanhwɛfoɔ. Hyɛ nkɔm na ka kyerɛ wɔn nwanhwɛfoɔ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Munnue, Israel nwanhwɛfoɔ a wɔyɛne wɔn ho no, ɛnyɛ nwan na nwanhwɛfoɔ yɛn wɔn. Mogye sradeɛ no, na mufra nwan no ho nwin. Deɛ wadɔre no, muku no, na nwankuo no deɛ, monnyɛne wɔn. Wɔn a wahodwo no, monhyɛ wɔn den, na ayarefoɔ nso, monsa wɔn yadeɛ. Deɛ wabubuo no, monkyekyere no, deɛ wapam no no, monkɔfa no ma, na deɛ wayera no, monhwehwɛ no, na mmom wɔhyɛ ne atirimɔden na mudidi wɔn soɔ. Ɛna wɔbɔɔ wɔn pansamyɛ, ɛfiri sɛ wɔnni hwɛfoɔ, na wɔdanedane wura mu mmoa nyinaa aduane, na wɔbɔɔ wɔn petee koraa.
me nwan wo mepo nyinaa ne nkoko a ekro nyinaa so ntwetwede na me man abɔ apete asase nyinaa ni na obiara ni hɔ a obisa na obiara ni hɔ a ɔhwehwɛ wɔn enti munwanhwɛfo muntie Awurade asɛm sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm ni ampara esane sɛ me nwan adane fomfa ade na me nwan adane wura mumwa nyinaa aduane ɛnam sɛ woni hwɛfo enti na me nwanhwɛfo emisa me nwan akyiri kwan na mmom nwanhwɛfo no yɛne wɔn ho na me nwan no de wanhwɛ wɔn nti munwanhwɛfo muntie Awurade asɛm sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni hwɛ me ne nwanhwɛfo no anya na mebisa me nwan no wɔn nsɛm na mama wagyae nwanhwɛ adwuma no yɔ na nwanhwɛfo no anyɛ ne wɔn ho bio na magye wɔn nwan afiri wɔn anumu na wɔanyɛ wɔn aduane bio na sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni hwɛ miara mebisa me nwan na mahwehwɛ wɔn akyiri kwan sɛdeɛ odwanhwɛfo hwehwɛ ne nwankuo akyiri kwan daa wɔwɔ ne nwan a wɔabɔ apete no mu no saa ara na mɛhwehwɛ me nwan akyiri kwan na meyi wɔn afiri deɛ wapansam wɔn korɔ nyinaa murunkum ne sum kabii da no na meyi wɔn afiri aman mu na maboa wɔn ano afiri nsase so na mede wɔn aba wɔn asase so na mayɛne wɔn Israel mepɔ so nsubɔnhwa mu ne asase no so tenabea nyinaa adidibea pa na mɛyɛne wɔn na Israel mepɔ atenten so bɛyɛ wɔn yɛmea ɛhɔ na wɔde wɔn bɛkɔ yɛmea pa na wɔde di sradeɛ mu adidibea Israel mepɔ so miara na mɛyɛne me nwan na miara mɛma ɔbutubutu Awurade Nyankopɔn asɛm nie deɛ wayera no mɛhwehwɛ no na deɛ wapam no mɛkɔ akɔfa no aba na deɛ wabubuo no mɛkyekyere no na deɛ ɔyareɛ no mɛhyɛ no den na deɛ wadɔre sradeɛ ne deɛ ne ho yɛ den no mɛhwɛ no so mɛhwɛ wɔn tenenee mu na mo me nwan sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ merebu odwan ne odwan adwene ne mpapo ntam aten ɛyɛ mo ade wasɛ mo didi adidibea pa na mo adidibea nkaeɛ no mode mo nan tietia soɔ na mo no mo nsu a agyene na mode mo nan ho no nkaeɛ no na me nwan no deɛ woni deɛ mode mo nan atietia soɔ na wɔnom deɛ mode mo nan ahono no enti sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn nie hwɛ miara mebu nwan a wadɔre sradeɛ ne nwan a wafɔn no ntam aten ɛsiane sɛ mode mfimu ne metiri sunsum na mode mo mmɛn pempem ayarefoɔ nyinaa kɔsi sɛ mopansam wɔn kɔ akyiri nti mɛgye me nwan nkwa na wɔrenyɛ fomfa adeɛ bio na mebu odwan ne odwan ntam aten na mede odwanhwɛfoɔ baako besi wɔn so na wayɛne wɔn makoa David ɔno na ɔbɛyɛne wɔn na ɔno na ɔbɛyɛ wɔn ɔhwɛfoɔ na me Awurade mɛyɛ wɔn Onyankopɔn na makoa David ayɛ wɔn mu brempɔn me Awurade na maka na me ne wɔn bɛpam asomdwie apam na mahye mmoa bɔne ase asase no so na watena ɛserɛ so dwoodwoodwoo na wadeda kwaeɛ mu na mɛma wɔn ne nsase a ɛdeda me kokoɔ ho hyia no ayɛ nhyira na mɛma osuo atɔ ne bere mu ɛbɛyɛ nhyirasuo na petere mu nnua bɛso n'aba na asase ama ne nnɔbaeɛ na wɔn ho adwo wɔn asase so na wɔhunu sɛ me ne Awurade sɛ mɛbubu wɔn nkonnua na mayi wɔn afiri wɔn a wodi wɔn nyansɛm na ɔrenyɛ amanaman fomfa adeɛ bio na asase so mmoa renni wɔn nam bio na wɔbɛtena ase dwoodwoo a obiara renyi wɔn ho na mesiesie afuo a ɛyɛ krabɛhwɛ mama wɔn na ɛkɔm rempra wɔn bio asase no so na ɔrensoa amanaman ahohora bio na wɔbɛhunu sɛ me Awurade wɔn Nyankopɔn na me ne wɔn tie na wɔne me man Israel fie Awurade Nyankopɔn asɛm nie na mo ne me nwan meyɛ me nwan moyɛ nipa me ne mo Nyankopɔn Awurade Nyankopɔn asɛm nie Ezekiel ti aduasanum na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ onipa ba dane woni kyerɛ sɛ bepɔ na hyɛ nkɔm tia no na ka kyerɛ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ me ne wanya sɛ bepɔ na mɛtene me nsa atia wo na mede woayɛ afon ne ahodwirideɛ mɛma wo nkuro adeda mpan na wo ara wadane afon na woahunu sɛ me ne Awurade ɛsiane sɛ wukura adaa nitan na wuyi Israel ma hyɛ nkrantensa wɔn amanneɛ bere mu wɔn asotwe a ɛdi akyire no mu nti sɛ mete ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie mede wo bɛyɛ mogya na mogya ati wo sɛ wantane mogya nti mogya ara na ɛbɛti wo
Na mɛyɛ sɛ bepɔ ahodwiridie ne afon, na metwa deɛ ɔresene ne deɛ ɔresane afiri mu, na mede atɔfoɔ ahyɛ ne bepɔ amaama, wɔn kokoɔ so ne wɔn mmɔnhwa mu ne wɔn subɔnhwa nyinaa mu na nkrantaa no atɔfoɔ bɛgugu. Mɛyɛ wo daa afon, na wɔn kuro no obiara rentena mu, na moahu sɛ mene Awurade. Esiane sɛ woka sɛ, aman mmienu yi ne nsase mmienu yi bɛyɛ me deɛ, na yɛafa adi so, nso Awurade wɔ hɔ. Enti, sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, mene wo bɛdi no sɛdeɛ w'abufuo ne wo ninkunu a wotane wɔn no nti wotweeɛ no teɛ, na mɛma wɔhome wɔn mu bere a mɛbu wɔn atɛn no. Na wobɛhunu sɛ me Awurade mate wɔ bususɛm a wokɛte a Israel mepɔ no sɛ ayɛ afo, yɛn na wode ama yɛn sɛ yɛnnie no nyinaa. Mode mo ano adi me so akokurokosɛm, na mama me ho nsɛm a moka no adɔɔso. Me ara mate sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛberɛ a asase nyinaa ani bɛgyeɛ no, wo deɛ mɛyɛ wo afo. Sɛ wɔne gyee Israel fie agyapadeɛ ho sɛ ayɛ afo nti no, saa ara na mɛyɛ woɔ. Afo ara na sɛ bepɔ ne Edom mu nyinaa bɛyɛ, na wɔhunu sɛ mene Awurade. Ezekiel ti 36. Na wo onipa ba, hyɛ nkɔm kyerɛ Israel mepɔ, na ka sɛ, mo Israel mepɔ, muntie Awurade asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ ɔtamfo ka mo ho asɛm sɛ, wiɛ, tete sorɔnsorɔmmea no abɛyɛ yɛn die nti, hyɛ nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, esiane sɛ wayɛ mo afo amene mo afɛn nyinaa, ama madanedane apagyadeɛ ama amanaman no nkayɛ, na ɔkasafoɔ tɛkyerɛma da mo soɔ na nkurɔfoɔ so pa mo nti, mo Israel mepɔ, muntie Awurade Nyankopɔn asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ mepɔ ne nkokoɔ ne nsubɔnhwa no, akurɔfo a ɛdeda mpan ne nkuro a wɔagya a adanedane fomfa adeɛ ne fɛdie ama amanaman nkayɛ a ɛwɔ ho hyia no. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, ampa ara meni nkontwe gya mu na mekasa tia amanaman nkayɛ no, ne Edom nyinaa a wafa m'asase ayɛ wɔn apagyadeɛ, wɔn akoma nyinaa anigye mu ne ɔkra ho ɛpɛntuo mu, sɛ wɔbɛfa de ayɛ fomfa adeɛ. Ɛno nti hyɛ Israel asase so nkɔm, na ka kyerɛ mmepɔ ne nkokoɔ ne nsubɔnhwa ne mmɔnhwa no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, mene nkontwe ne m'ani bere mu na mekasa, ɛfiri sɛ moasoa amanaman ahohora. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, me na mama me nsa soɔ. Ampa ara amanaman a ɛwɔ mo ho hyia no, wɔn ara na wɔbɛsoa wɔn ahohora. Na mo Israel mepɔ, mobɛden nan mo man, na moaso mo aba ama me man Israel, ɛfiri sɛ wɔapinkyɛn reba. Na hwɛ, meredi mama mo, na madane aba mo nkyɛn, na wɔbɛdɔ mo, na wɔdua mo so aduane. Na mɛma nnipa adɔɔso mo so, Israel fie nyinaa, na wɔbɛtenatena nkuro no mu, na wɔakyekyere afoafo no. Na mɛma nnipa ne efieboa adɔɔso mo so, na wɔadɔre awowo bebree. Na mama watena mo so sɛ moaka ne bere, na mayɛ mo yie asene mo mfiti aseɛ, na moahu sɛ mene Awurade. Na mɛma nnipa anante mo so, me man Israel no, na wafa wo ayɛ wɔn deɛ, na wayɛ wɔn agyapadeɛ, na worenkɔ so ma wonni mma so gya bio, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Esiane sɛ ɔka kyerɛ mo sɛ woyɛ nipadifoɔ, na woma wo man di mma so gya nti, worenni nipa nam bio, na woremma wo manfo nni mma so gya bio, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na meremma wo nte amanaman ahohora bɔ bio, na worensoa aman nso pa bio, na woremma wo man nni mma so gya bio, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, Israel fie tena wɔn asase so no, wɔde wɔn abrabɔ ne wɔn nneyɛe gu ho fi, na wɔn bra no te sɛ ɔsɛkyimani fi wɔ m'anim. Ɛna mehwie m'abufuhyeɛ gu wɔn soɔ, mogya a ohwie gu asase no soɔ no nti, ne wɔn abosom a wɔde gu ho fi no nti, na mepansam wɔn gu amanaman mu, na wɔhwetee wɔn mu gu nsase so. Wɔn bra ne wɔn nneyɛe so na mebu wɔn atɛn. Na woduru amanaman a wɔkɔɔ hɔ no mu no, ogu me din kronkron no ho fi, sɛ wɔkaa no wɔ wɔn ho sɛ, Awurade man ne yeinom, nanso wɔafiri n'asase so kɔ. Ɛna menya atema wɔ me din kronkron a
Israel fie gu ho fi amanaman a wɔkɔɔ hɔ no mu no ho ɛno nti ka kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie Israel fie ɛnyɛ mo nti na mereyɔ na emu medin kronkron a mugu ho fi amanaman a mokɔɔ hɔ no mu no ntra na mɛyɛ medin kokuroko a wɔgu ho fi amanaman a mogu ho fi wɔ wɔn mu no kronkron na amanaman ahunu sɛ mene Awurade Nyankopɔn asɛm nie sɛ mereyi me kronkron yɛ adi mu wɔ n'ani so na mɛfa mo afiri amanaman no mu na maboaboa mo ano afiri nsase no nyinaa so na mede mo asane aba mo asase so na mede nsukorɔgyen bɛpete mo so na mo ho ate mo ho fi nyinaa ne mo abosom gugu nyinaa mu na mɛte mo ho afiri na mɛma mo akoma foforo na mede honhom foforo mahyɛ mo mu na meyi ɔboɔ akoma no afiri mo honam mu na mama mo honam akoma na mede me honhom bɛhyɛ mo mu na mama mo anante mahyɛdeɛ so na mahwɛ matemudie ayɔ na mobɛtena asase a mede me maa mo agyanom no so na moayɛ me ɔman na me nso mayɛ mo Onyankopɔn na mɛgye mo afiri mu fi nyinaa mu na mɛfrɛ aduane ama no adɔɔso na meremfa ɛkɔm biara ma mo so na mɛma nnuaba ne mfom nnɔbae adɔɔso na mo ansoa ɛkɔm ho nso pa amanaman mu bio ɛno na mobɛkae mo akwammɔne ne mo nneyɔe a ɛnyɛ no na mo amumuyɔ ne mo akyiwadeɛ no nti mo ho ayɛ mo nyum mo anim ɛnyɛ mo nti na mereyɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie monhu no sa moma mo anim na mo anim mu ase mo akwan ho Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie da mɛte mo ho afiri mo mumuyɔdeɛ nyinaa mu no mɛma nnipa asane atenatena nkuro no mu na wakyekyere afoafo no na wadɔ asase a ɛda ho hunu no asi ne hunu a ɛdaeɛ wɔn a wotwaa mu nyinaa anim no anan mu na ɔbɛka sɛ asase yi ɛda a wohunu no na adane sɛ edi nturo yi na nkuro afoafo a ɛdeda mpan a adwiridwiri no na watoto ho afasuo titi mu yi ɛna amanaman a ɛbɛka mo ho ahyia no bɛhunu sɛ me Awurade na mesisi deɛ adwiridwiri no na mata deɛ ɛda ho hunu no me Awurade na maka na mɛyɔ sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie yebio na Israel fie bebisa no me hɔ na mɛyɔ mama wɔn mɛma wadɔɔso ayɛ nipa pii sɛ nwankuo kronkron sɛ Yerusalem nwankuo tie na fahyɛ aseɛ no saa na nipa akuakuo bɛyi yɛ nkuro afoafo no ama na wɔhunu sɛ mene Awurade Ezekiel ti 37 Awurade nsa baa me so na ɔde me firi adi wɔ Awurade honhom mu na ɔde me kosi bɔnhwa kɛse a nnompe ara nko ayɛ mu ma mu na ɔmaa me fa so kyini hyiae na hwɛ na ɛdɔɔso para bɔnhwa no ani na hwɛ ɛho akokwa sɛ na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba nnompe yi benya nkwa anaa na me se Awurade Nyankopɔn wo na wonim na ɔka kyerɛ me sɛ hyɛ nnompe yi ho nkɔm na ka kyerɛ wɔn sɛ mo nnompe a mo ho akokwa montie Awurade asɛm sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ nnompe yi nie hwɛ merema honhom abɛhyɛne mo mu na moanya nkwa na mede ntini bɛsoso mo mu na mede nam agu mo so na mede wedeɛ akata mo ho na mede honhom ahyɛ mo mu na moanya nkwa na moahu sɛ mene Awurade ɛna mehyɛ nkɔm sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no na mehyɛ nkɔm no ɛne bi bae na hwɛ ɔwosuo bi nie na nnompe no hyiahyiae dompe bɛkaa ne dompe ho na mehwɛe na hwɛ ntini baa so na ɛnam baa ho na wedeɛ bɛkataa so nanso na ahome biara nni mu ɛna ɔka kyerɛ me sɛ hyɛ nkɔm kyerɛ mframa no hyɛ nkɔm onipa ba na ka kyerɛ mframa no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie ahomie firi mframa nan no so bra na bɛhome gu nnipa a wɔkoko wɔn yi so na wonya nkwa ɛna mehyɛ nkɔm sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no na ahome no baa wɔn mu na wonyinya nkwa na wogyinagyina wɔn nan so dɔm kɛseɛ paara ɛna ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba nnompe yɛ Israel fie no nyinaa hwɛ wɔka sɛ yɛn nnompe ho akokwa na yɛn anidasoɔ ayera wɔtwa yɛn korakora enti hyɛ nkɔm na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ merebuebue mo adamena ano afa mo me man afiri mo adamena mu na mede mo akɔ Israel asase so
na mohu sɛ me ne Awurade sɛ mebuebue mu adamena ano me man na mama mofiri mu adamena mu aba na mede mo honhom bɛhyɛ mu mu na monya nkwa na mede mo adua mo asase so na mohu sɛ me Awurade na maka na mayo Awurade asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, na wo onipa ba fedua biako na twerɛ so sɛ Yuda ne Israelfoɔ a ɔka ne ho no die na fedua biako nso na twerɛ so sɛ Yosef a ɔne Efraim ne Israel fie a ɔka ne ho no nyinaa dua na ka ne mmienu bom yɛ no dua korɔ na ɛnyɛ biako wɔ wo nsam. Na sɛ wo man maka kyerɛ wo sɛ worenkyerɛ yɛn deɛ wodi yeinom yɔ a ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, merefa Yosef dua a ɛwɔ Efraim nsam no ne Israel musuakuo a ɔka ne ho no mede wɔn aka Yuda dua no ho na mayɛ wɔn dua korɔ na wɔayɛ biako me nsam na nnua a wɔatwerɛtwerɛ soɔ no ntena wɔn nsam wɔn anim na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, merekɔfa Israel ma afiri amanaman a wɔakorɔ hɔ no mu na maboa wɔn ano afiri mmaa nyinaa ahyia na mede wɔn akɔ wɔn asase so na mede wɔn ayɛ ɔman korɔ asase no so Israel mmepɔ no so na wɔhene baako adi wɔn nyinaa so hene na ɔrenyɛ aman mmienu bio na ɔrempae wɔn mu bio nyɛ ahenni mmienu bio na ɔremfa wɔn abosom huhuo ne wɔn atantanneɛ ne wɔn mmaratodeɛ nyinaa ngu wɔn ho fi bio na mɛgye wɔn nkwa wɔn tenabea nyinaa a wɔayɛ hɔ bɔne no na mate wɔn ho na wɔayɛ me ɔman na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn na makoa David bɛdi wɔn so hene na odwanhwɛfoɔ koro adi wɔn nyinaa so na wɔanante m'atemudie mu na wɔahwɛ m'ahyɛdeɛ ayɔ na wɔatena asase a mede me maa makoa Yakob a mo agyanom tena asoɔ no so wɔne wɔn mma ne wɔn mama akosi daa na makoa David bɛyɛ wɔn ɔbrɛmpɔn akosi daa na me ne wɔn bɛpam asomdwie apam ɛbɛyɛ wɔn daa apam na mɛma wɔtim na mama wɔakyene na mede me kronkron bea bɛsi wɔn mu akosi daa na me tena bea bɛsi wɔn mu na mayɛ wɔn Onyankopɔn na wɔn nso wɔayɛ me ɔman na amanaman no ahu sɛ me ne Awurade a mete Israel ho bere a me kronkron bea si wɔn mu kosi daa no. Ezekiel ti 38. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba fa w'ani si Gog so Magog asase so Ros Mesek ne Tubal brempɔn no na hyɛ nkɔm tia no na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wanya Gog, Ros, Mesek ne Tubal brempɔn na mɛgyegye wo na mede nkɔtɔkorɔ mɛwurawura w'afono mu na mayi wo ne wo dɔm nyinaa apɔnkɔ ne apɔnkɔfoɔ a wɔn nyinaa hyehyɛ ntade afɛɛfɛ asafo bebree a wɔde akyɛm akɛseɛ ne nkumaa na wɔn nyinaa kurokura nkrante no aba Persia, Ethiopia ne Put ka wɔn ho wɔn nyinaa wowɔ ɛkyɛm ne dadeɛ kyɛ Goma ne n'asafotuo nyinaa Togama fie a ɛwɔ atifi fam tɔn ne n'asafotuo nyinaa aman pii ka wo ho mia na siesie wo ho wo ne wasafo hodoɔ a waboaboa wɔn ano aba wɔn nkyɛn nyinaa na yɛ wɔn hwɛfoɔ nna pii akyiri no ɔbɛba abɛhwɛ wo mfi a ɛdi akyiri no mu wobɛba asase a wadan ɛsofo afi nkrantaa no de wɔn abɛsi hɔ na waboa wɔn ano afiri aman bebree mu no so Israel mmepɔ a ɛdeda mpan daa no so na afei wayi ɔman no afiri aman no mu na wɔn nyinaa te hɔ dwoodwoo na wobɛba sɛ mununkum abɛkata asase no so wo ne wasafotuo no nyinaa ne aman pii a ɛkeka wo ho sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Na ɛda no nsɛm bi bɛsɔre w'akoma mu na wadwene adwemmɔne na waka sɛ mɛforo makɔ asase a ano da hɔ no akotua wɔn a wɔwɔ hɔ kɔɔ mu a wɔte hɔ dwoodwoo no wɔn nyinaa tete hɔ a woni ɔfasuo na woni aponkɛseɛ ne akyire adaban sɛ worekɔfa asadeɛ na wafom adeɛ afa na wadane wɔn nsa atia amanfo a afei wɔtete mu ne ɔman a waboaboa ano afiri amanaman mu na ɔdane wɔn ho nyammoa ne nnoɔma na wɔte asase funuma soɔ no Seba ne Dedan ne Tarsis adwadifoɔ ne wɔn agyatafoɔ no nyinaa bɛka kyerɛ wo sɛ asadeɛ na wɔrebɛfa yi
Fomfenti na washia wasafo se ore beswa dwetɛ ne sika na wafa mmoa ne noma na wafom asade bebree yi. Enti onipa ba hyenkom na ka kyerɛ Gog se Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɛnyɛ da a me man Israel betena ase dwodwo no na obehunu. Na wobɛfiri wo tenabea atifi fam ano no ho atɔn aba. Wo ne aman bebree a wɔka wo ho a wɔn nyinaa tete apɔnkɔ so, asafo kɛseɛ ne dɔm a ɛso. Na wobetu aba me man Israel so sɛ murunkum abɛkata asase no so. Na edi akyire no, mede wo bɛba m'asase so, na amanaman ahome. Bra me yi me kronkron yɛ adi wɔn ho, wɔn anim. Oh God, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Wo ne deɛ meka ne ho asɛm tete nanu mu a mena me nkoa Israel deifo a waka adiyisɛm nanu mu mfie pii no so meka sɛ mede wo bɛba wɔn so no. Na ɛda a Gog bɛba Israel so no, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Mebufuhyeɛ bɛdɛre na meni nkuntwi mu, meni pregya no mu, maka sɛ ampa ara. Ɛda no ɔwosoɔ kɛseɛ bɛba Israel asase so. Na epumu mpataa ne ewie mu nnoma bɛwoso m'anim, ne wura mu mmoa ne wɔn a wɔwea asase so nyinaa, ne nipa a wɔwɔ asase ani nyinaa. Na mepo bedwira gu, na abotan kronkron ahwehwe ase, na afasuo nyinaa ahwehwe ase. Na mɛfrɛ nkranta atia no, me mepo nyinaa so, Awurade Nyankopɔn asɛm mu. Wɔn nyinaa nkranta, obi de bɛka ne nua, na mede wuyadeɛ ne mogya ne no bedi. Na mɛtɔ osuo a ehwie na ɛsram soɔ ne asukɔtwe a ogya ne sɔfe agu ɔno ne n'asafotoɔ ne aman bebree a ɔkeka ne ho no so. Na mɛyɛ me ho kɛse, na mayɛ me ho kronkron, na mama wɔhome amanaman bebree anim, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Ezekiel ti 39. Na wo onipa ba hyɛ Gog ho nkɔm na ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, me ne wanya Gog, Ros, Mesek ne Tubal brempɔn, na mɛdane wo na maka wo, na mama watu afiri atifi fam ano no ho atɔn aba, na mede waba Israel mepɔ so. Na mɛbɔ wo tadua afiri wo nsa benkum mu, na mama wagyan afiri wo nsa nifa mu atotɔ. Israel mepɔ so na wobɛtɔ, wo ne wasafotuo nyinaa ne aman a ɔka wo ho no. Noma a edi nam, ntakraboa nyinaa ne wura mu mmoa na mede wo bɛyɛ wɔn aduane. Mpaprɛ ani na wobɛtɔ, na me na maka Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na mɛsoma ogya akɔma Gog ne wɔn a wɔtete nsuo ano aman mu dwodwo no mu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Na mɛma wɔhunu me din kronkron me man Israel mu, na meremma wɔngu me din kronkron no ho fi bio. Na amanaman ahunu sɛ me ne Awurade, Israel mu kronkronni no. Hwɛ, ɛreba na wɔbɛyɔ Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛno ara ne da a maka ho asɛm no. Ɛna Israel nkuromufo bɛfiri adi akɔto akodie no mu gya ahyeɛ, akyɛm kumaa ne akyɛm akɛseɛ, tadua ne agyan ne mporiba ne mpea. Na wɔde ayɛ nyina asomfie nson, na ɔrenkɔwura mu anyina, na ɔrentwa ebi mfiri kwae mu. Na akodeɛ no na ɔbɛsɔ, na ɔbɛfom wɔn a wɔfom wɔn, na wafom afa wɔn a wɔfom wɔn faeɛ no, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na ɛda no, mɛma Gog afa bi wɔ hɔ a ɛbɛyɛ no sieyɛ Israel mu. Akwantemfoɔ bɔnhwa a ɛwɔ ɛpo no anim fam no, na ebesi akwantemfoɔ kwan. Na ɛhɔ na obesi Gog ne n'asafo yiw no nyinaa, na wafrɛ hɔ sɛ Gog asafo yiw no bɔnhwa. Na Israel fie besie wɔn sɛ wɔde redwira asase no abosome nson, na asase no nso aman no nyinaa besie wɔn, na ayɛ wɔn din da a menya animuonyam no, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na obeyiyi mmarima ama wɔkyinkyine asase no so asie wɔn a waka asase no so no de adwira. Abosome nson akyiri no, ɔbɛtwe ahwehwɛ. Na anantefoɔ no kyine asase no so, na wɔn mu bi hunu onipa dompe a ɔbɛhyɛ no adwiraeɛ de akosi sɛ asiefoɔ no bɛba besie no Gog asafo yiw bɔnhwa no mu. Na kuro bi din nso bɛyɛ Hamona, sei na wɔbɛdwira asase no. Na wo onipa ba, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, ka kyerɛ no mmaa ntakraboa nyinaa ne wura mu mmoa nyinaa sɛ, munhyia mmra, mommoamoa no mfiri mmaa nyinaa mmra me kum afɔdeɛ a mɛkum ama mo no ho. Israel mepɔ so kum afɔdeɛ kɛseɛ, na mommedi nam na monom mogya.
na ɔmarima nam na mobɛdie, na asase so abempɔn mogya na mobɛnom, adwenini, nnwantenma ne mpapo ne anantwinini, Basan nyɛ mo ara nko, na mobɛdi sradeɛ amen, na manom mogya abo. Me kuma afɔdeɛ a mekum maa mo no mu, na apɔnkɔ ne apɔnkɔfoɔ, na ɔmarima ne akofoɔ nyinaa bɛmee mo. Me pono so, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na mede m'anim onyam bɛsi amanaman mu, na amanaman nyinaa ahunu matɛn a mɛpuo ne me nsa a mede ato wɔn soɔ. Na Israel fie bɛhunu sɛ me Awurade, me ne wɔn Nyankopɔn afiri da no de akɔ. Na amanaman bɛhunu sɛ Israel fie amumuyɔ nti na wotuu wɔn kɔɔeɛ, ɛfiri sɛ wɔyɛɛ me bɔne nti na meyii m'ani huntaa wɔn, na mede wɔn hyɛɛ wɔn ahohiahiafoɔ nsa, na wɔn nyinaa totɔɔ nkrantaa no. Wɔn fi ne wɔn mmeratodeɛ so na me ne wɔn diiɛ, na meyii m'ani huntaa wɔn. Ɛno nti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Afei mede Yakob nomum no bɛsane aba, na mahunu Israel fie nyinaa mmɔbɔ, na matwe me din kronkron no ho ninkunu, na wɔbɛsoa wɔn ahohora ne wɔn bɔne a wɔyɛɛ me no nyinaa. Bere a wɔte wɔn asase so dwoodwoo, na obiara nni hɔ a woyi wɔn ho no. Bere a makɔfa wɔn afiri aman mu asane aba, na makɔboaboa wɔn ano afiri wɔn atamfo nsase so, na mayi me kronkronyɛ adi wɔ wɔn mu, amanaman bebree anim no. Na wɔbɛhunu sɛ me ne Awurade wɔn Nyankopɔn, sɛ memaa wotu wɔn kɔ amanaman mu, na mekɔtasen wɔn baa wɔn asase so bio, na manya wɔn mu biara wɔ hɔ bio. Na merenyi m'ani nhunta wɔn bio, ɛfiri sɛ mehwɛ me honhom agu Israel fie so. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel ti aduanan. Yentukura fi a ɛtɔ so aduonu num no, afe no asifire mu bosome no da a ɛtɔ so du no. Kuro no bɔ akyiri afe a ɛtɔ so dunan mu no. Ɛda no ara na Awurade nsa baa me so, na ɔde me baa hɔ. Nyankopɔn ani suade hunu mu na ɔde me baa Israel asase soɔ. Na ɔde me kogyina bepɔ a ɛkron papaapa so. Na ɛso te sɛ kuro bi a wakyekyere no anafoɔ fam. Na ɔde me baa hɔ no, na hwɛ. Ɔbarima bi a ne su te sɛ kɔɔbere die nie. Na siwabere homa ne susuo demmire kura ne nsam. Na ogyina pon kɛseɛ no ano. Na ɔbarima no kasa kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, fa w'ani hwɛ, na fa w'aso tie, na fa w'akoma to deɛ mmarima wahunu no nyinaa so, na sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mama wahunu nti na wɔde wo baa ha. Ka deɛ wohunu nyinaa kyerɛ Israel fie. Na hwɛ, na ɔfasuo atwa efie no ho ahyia. Na ɔbarima no kura demmire a ne tenten yɛ baasafa nsia wɔ ne nsam. Nsa kyerɛ da baasafa biara so. Na osusu ɔfasuo no kyerɛ, demmire no biako, na ne kron nso demmire biako. Ɛna ɔbaa ɛpon kɛse a ani kyerɛ apuɛ fam kwan soɔ no ho. Na ɔforo ne ntwedeɛ no. Na osusu ɛpon kɛseɛ no ano. Ɛpono ase a ne kyerɛ yɛ demmire biako. Ɛne ɛpono ase biako a ne kyerɛ yɛ demmire biako. Ne pia ntwimu demmire biako. Ne ne kyerɛ demmire biako. Ne mpia no ntam baasafa nunum. Ne ɛpon kɛseɛ no pono ase a ɛwɔ ntwono a ɛkyerɛ fie no ho no. Demmire biako. Na osusu ɛpon kɛseɛ no ntwono a ɛkyerɛ efie no. Demmire biako. Na osusu ntwono no baasafa nwɔtwe ne nadum no. Baasafa mmienu. Na ntwono no kyerɛ efie no mu emu fam. Na apuɛ fam pon kɛseɛ no mpia no. Miɛnsa wɔ ha na miɛnsa wɔ ha. Ne miɛnsa nyinaa susuyɛ yɛ biako. Na ɛha ne ɛha adum no susuyɛ yɛ biako. Na osusu ɛpon kɛseɛ no ano kyerɛ baasafa du. Na ɛpon kɛseɛ no ntwimu yɛ baasafa du miɛnsa. Na mpia no anim hye kwan baasafa biako wɔ ha ne ɛha. Na pia biako yɛ baasafa nsia wɔ ha ne baasafa nsia wɔ ha. Na osusu ɛpon kɛseɛ no firi pia biako atifi de kosi biako atifi. Ne kyerɛ baasafa aduonu num. Ɛpono no ɛpono di nhwɛanimu. Na ɔyɛ adum no baasafa aduosia. Na adum no ho wɔ abannwa a etwa ɛpon kɛseɛ no ho hyiahyia. Na efiri ɛpon kɛseɛ a wɔfa mu hyɛ ne mu no anim kosi emu fam pon kɛseɛ no twɔ no anim yɛ baasafa aduonum. Na empoma ani ehunu ankasa wɔ mpia no ne nadum no ho kɔpon kɛseɛ no mu fam di twa ho hyiahyia. Ne ntam fasuo no ho saara. Na mpoma twa mu hyiahyia. Na mɛwo wɔ adum no ho. Ɛna ɔde me kɔ ɛho fam abannwa no soɔ. Na hwɛ, na adamoa wowɔ hɔ.
ne aboɔ nsɛyɛ a wayɔ no abannwa so hɔ atwa ahyia. Adamoa aduasa na ɛwɔ aboɔ nsɛyɛ no ho. Na aboɔ nsɛyɛ no wɔ aponkɛseɛ no nkyɛn mu ma no ne aponkɛseɛ no ntwemu sɛ. Ɛne aboɔ nsɛyɛ no. Na osusu akyire abannwa no. Ne tire firi aponkɛseɛ no anim di kosi emu fam abannwa no anim basafa wɔ ha. Apue fam ne atifi fam. Na aponkɛseɛ a ani hwɛ atifi fam. Ɛho fam abannwa no ho no. Osusu ne ntwemu ne ne tire. Ne ne mpia miɛnsa wɔ ha na miɛnsa wɔ ha. Ne n'adum ne ne ntam fasuo. Ne susue te sɛ akane aponkɛseɛ no deɛ no. Ne ntwemu basafa aduonum. Na ne tire basafa aduonunum. Na ne mpoma ne ntam afasuo ne mmɛn no nsusue te sɛ aponkɛseɛ a ani hwɛ apue fam no deɛ no. Na ntwedeɛ nson na wɔforo kɔ mu. Na ne ntam fasuo no sisi anim. Na emu fam abannwa no pon kɛseɛ si aponkɛseɛ a ɛhwɛ atifi fam ne deɛ ɛhwɛ apue fam no ntentensoɔ. Na osusu firi aponkɛseɛ no kosi aponkɛseɛ no baasafa wɔ ha. Ɛna ɔde me kɔ anafoɔ fam. Na hwɛ, na aponkɛseɛ wɔ anafoɔ fam nso. Na osusu n'adum ne ne ntam fasuo sɛdeɛ saa nsusue no teɛ. Na mpoma twa ɛno ne ne ntam fasuo ho hyia sɛdeɛ saa mpoma no teɛ. Ne ntwemu baasafa aduonum na ne tire baasafa aduonunum. Na n'aforo yɛ ntwedeɛ nson. Na ne ntam fasuo sisi animu. Na mɛwo wɔ ho. Biako wɔ ha na biako wɔ ha na dum ho. Na emu fam abannwa no pon kɛseɛ wɔ atifi fam. Na osusu firi aponkɛseɛ no di kosi aponkɛseɛ no anafoɔ fam basafa wɔ ha. Ɛna ɔde me fa anafoɔ fam ponkɛseɛ no mu kɔ emu fam abannwa soɔ. Na osusu anafoɔ fam ponkɛseɛ no sɛdeɛ saa nsusue no teɛ. Ne ne mpia ne n'adum ne ne ntam fasuo sɛdeɛ saa nsusue no teɛ. Na mpoma wɔ ho ne ne ntam fasuo ho hyia. Ne ntwemu yɛ basafa aduonum na ne tire basafa aduonunum. Na ntam fasuo twa ho hyia. Ne ntwemu basafa aduonunum na ne tire basafa num. Na ne ntam fasuo no hyɛ ɛho fam abannwa so. Na mɛwo wɔ n'adum ho. Na aforoyɛ no yɛ ntwedeɛ nwɔtwe. Ɛna ɔde me kɔɔ emu fam abannwa no soɔ apue fam. Na osusu aponkɛseɛ no sɛdeɛ saa nsusue no teɛ. Na ne mpia ne n'adum ne ne ntam fasuo te sɛdeɛ saa nsusue no teɛ. Na mpoma twa ɛno ne ne ntam fasuo ho hyia. Ne ntwemu basafa aduonum na ne tire basafa aduonunum. Na ne ntam fasuo no hyɛ ɛho fam abannwa so. Na mɛwo wɔ n'adum ho ɛha ne ɛha. Na n'aforoyɛ yɛ ntwedeɛ nwɔtwe. Ɛna ɔde me kɔɔ atifi fam pon kɛseɛ no ano. Na osusu sɛdeɛ saa nsusue no teɛ. Ne mpia n'adum ne ne ntam fasuo. Na mpoma twa ho hyia. Ne ntwemu basafa aduonum na ne tire basafa aduonunum. Na ne ntam fasuo hyɛ ɛho fam abannwa so. Na mɛwo wɔ n'adum ho ɛha ne ɛha. Na n'aforoyɛ yɛ ntwedeɛ nwɔtwe. Na damoa ne ano pono wɔ aponkɛseɛ no adum no ho. Ɛhɔ na wɔhohoro ɔhyeɛ afɔdeɛ ho. Na aponkɛseɛ no ntwonoo no mu no. Apono mmienu sisi ha na mmienu nso sisi ha. Na ɛho na wakum ɔhyeɛ afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodi afɔdeɛ. Na ntwonoo n'akyi nkyɛn mu a ɛda deɛ wɔreforo kɔ aponkɛseɛ no ano no atifi fam hɔ. Apono mmienu sisi hɔ. Na aponkɛseɛ no ntwonoo no nkyɛn mu ha nso. Apono mmienu nso sisi hɔ. Apono nan wɔ ɔfa ha. Na apono nan nso wɔ ɔfa ha. Aponkɛseɛ no nkyɛn mu. Apono nwɔtwe ho na wokum mmoa. Na apono nan sisi aforoyɛ no ho. Ɛyɛ aboa a wasene. Ne ntwemu baasafa biako ne fa. Ne tire baasafa biako ne fa. Ne kron baasafa biako. Ɛno so na wɔde ade a wɔde kum ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ no guo. Na nkɔtɔkorɔ nta a ɛyɛ nsɛm tire hyehyɛ ɛdan no mu hyia. Na apono no so na wɔde ayɛyɛdeɛ nam no guo. Na emu fam pon kɛseɛ n'akyi na adamoa mmienu wowɔ. Emu fam abannwa no so. Biako si atifi fam pon kɛseɛ no nkyɛn mu. Na animu hyɛ anafoɔ fam. Biako nso si anafoɔ fam pon kɛseɛ no nkyɛn mu. Na animu hyɛ atifi fam. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, damoa a ani hwɛ anafoɔ fam yi yɛ asɔfoɔ a wɔhwɛ efie no soɔ no dea. Na damoa a ani hwɛ atifi fam no yɛ asɔfoɔ a wɔhwɛ afɔrebukyia no hwɛ no dea. Wɔne Sadok ma a wofiri Lewifoɔ no mu a wɔbɛn Awurade bɛsom no no. Na osusu abannwa no ntwemu basafa ɔha ne ne tire basafa ɔha. Ɛyɛ hinanan. Na afɔrebukyia si ɛdan no anim. Ɛna ɔde me kɔɔ ɛdan no ntwonoo mu.
na osusu nchono no adum no basafa num wɔ ha na basafa num wɔ ha ne epon kɛse no tre basafa miɛnsa wɔ ha ne basafa miɛnsa wɔ ha nchono no ntwimu yɛ basafa duonu na ne tre yɛ basafa dubiako entwedi a wɔforo komu no so na adum sisi nchono adum no anim biako wɔ ha na biako wɔ ha. Ezekiel ti aduanan baako ɛna ɔde me kɔɔ asɔre dan no mu na osusu adum no basafa nsia tre wɔ ha ne basafa nsia tre wɔ ha ɛne ntomadan no tre na ano kwan tre yɛ basafa du na ano kwan no nkyɛnkyɛn yɛ basafa num wɔ ha ne basafa num wɔ ha na osusu ne ntwimu basafa duanan ne tre basafa duonu ɛna ɔkɔ mu fam kosusu ɛpono ano adum no basafa mienu ne ɛpono no basafa nsia ne ɛpono no tre basafa nson na osusu ne ntwimu basafa duonu ne tre basafa duonu asɔre dan no anim na ɔka kyerɛ me sɛ ɛha ne kronkron mu kronkron ɛna osusu ɛdan no fasuo basafa nsia ne ɛho mpia no tre basafa nan di twa ɛdan no nyinaa ho hyiae na nkyɛmu mpia no pia si pia so ahodoɔ miɛnsa saa ahodoɔ aduasa na ɛkɔ ɔfasuo a ɛwɔ ɛdan no ho ma mpia no so twa ho hyia ɛma no suso mu nanso ɛnsosɔ ɛdan no fasuo mu na mpia no rekɔ soro hyia no na emu retrɛ na ɛdan no ho mpia no kɔ soro ara twa ɛdan no ho hyia enti emu trɛe wɔ ɛdan no ho wɔ soro na ɛde saa firi aseɛ die no mu fa mfimfini die no mu kɔ soro die no mu na mihunu ɛdan no ho bama etwa ho hyia ɛne nkyɛmu mpia no nyina soɔ ne hini krontru basafa nsia demire no pɛ nkyɛmu mpia no akyire fasuo no trɛ yɛ basafa num na de ogya no ɛdan no ho nkyɛmu mpia no ho no nso saara na adamoa no ntam trɛ yɛ basafa duonu di twa ɛdan no ho hyia twan na nkyɛmu mpia no apono ano kwan kɔ de ogya yɛ no so ɛpono ano biako hwɛ atifi fam na ɛpono ano biako wɔ anafoɔ fam na ɛkwan a ogya no trɛ yɛ basafa num twa ho hyia na ɛdan a esi efie no akyiri adi hɔ atɔyɛ fam no trɛ yɛ basafa aduoson na ɛdan no fasuo trɛ yɛ basafa num di twa ho hyia na ne ntwimu yɛ basafa duokron na osusu ɛdan no ntwimu basafa ɔha ne afikyire di hɔ ne ɛho dan no ne nafasuo ntwimu basafa ɔha na ɛdan no anim trɛ ne atuntumatoɔ no deɛ apue fam yɛ basafa ɔha saa na osusu ɛdan a esi atuntumatoɔ no anim a ekoduru n'akyi ne ɛho mmra na ɛwɔ ɛha ne ɛha ntwimu basafa ɔha ne emu fam asɔɔdan no ne abannwa no ntwonoo apono ase ne mpoma ani ehuna nkasa ne mmra na etwa ne miɛnsa no ho hyia no aponwa a wɔde dua adura ho ahyia no ne fam de kɔka mpoma no ho ne mpoma a wakatakata ho no apono ano atifi hɔnom ɛdan no mu fam ne akyire fam ne afasuo ne nyinaa twan emu fam ne ɛho fam ne nyinaa wɔ ne susuɛ na wayɔ kerubim ne mmɛ na abɛ wɔ kerub ntɛm na kerub wɔ anim mienu na onipa anim hwɛ abɛ ɔfa ha na gyata anim hwɛ abɛ ɔfa ha wɔyɔ no ɛdan no mu nyinaa hyiae efiri fam kosi pono no atifi na wayɔ kerubim ne mmɛ no asɔredan no fasuo ho asɔredan no wɔ apunwa ahinanan na kronkron bia no anim wɔ ne deɛ saara afɔrebukyia no yɛ dua ne kron basafa miɛnsa na ne ntwimu basafa mienu na ne ntwea so ne nyina so ne nafasuo yɛ dua na ɔka kyerɛ me sɛ yei ne ɛpono a esi Awurade anim na asɔredan no asa ne pia kronkron no wɔ apono mienu na apono no yɛ ntanta apono mu kamu mienu mienu yɛ apono biako deɛ na apono mienu yɛ biako deɛ na wayɔ asɔredan ano apono no so kerubim ne mmɛ sɛdeɛ wɔyɔɔ no afasuo no ho no na dua ntiasoɔ wɔ ntwonoo no anim adi hɔ fam na mpoma ni ehuna nkasa ne mmɛ wɔ ɔfa ha ne fa ha ntwonoo no nkyɛmu ne ɛdan no nkyɛmu mpia ne nkatasoɔ mpuna no ho. Ezekiel ti aduanan mienu ɛna ɔde me firi adifa atifi fam kwan so kɔɔ ɛho fam abannwa no soɔ na ɔde me kɔɔ damoa ɛda atuntumatoɔ ne ɛhɔ dan no ntentensoɔ a ɛhwɛ atifi fam no ho ne ntwimu ho ɛyɛ basafa ɔha
Ɛpono ano wɔ atifi fam, na ne trɛ yɛ baasafa aduonum. Ɛda emu fam abannwa no baasafa aduonu no tentensoɔ, ne ɛho fam abannwa no aboɔ nsɛyɛ no tentensoɔ. Abra na ahyɛ abra na anim, nsamso a ɛtɔ so mmiɛnsa mu. Na adamoa no anim na ɔkwan a ne trɛ yɛ baasafa du wɔ. Ɛde rekɔ emu fam, baasafa ɔha kwan, na apono no ano hyɛ atifi fam. Na soro damoa no yɛ ntiantia. Efiri mmara na ano di mu bi, na ɛntrɛ sɛ ɛdan no mfimfini ne aseɛ deɛ no. Efiri sɛ ɛyɛ aborosansa, na eni adum sɛ mannwa no adum no. Na wadwom afiri aseɛ deɛ ne mfimfini deɛ no so firi fam. Na aboɔ ban a ɛwɔ adi hɔ fam sane damoa no. Ɛho fam abannwa no mu hyɛ damoa no anim. Ne ntwimu baasafa aduonum. Na adamoa a ɛhwɛ ɛho fam abannwa no ntwimu yɛ baasafa aduonum. Na hwɛ, asɔredan no anim deɛ na ɛyɛ baasafa wɔ ha. Na adamoa yi pue aboɔ ban no so. Ɔkwan a obi firi ɛho fam abannwa no so reba mu a, ɔfa soɔ no da apueɛ fam. Abannwa no fasuo trɛ a ɛhwɛ apueɛ fam no. Atuntumatoɔ ne ɛhɔ dan ntentensoɔ mu na adamoa wɔ. Na ɔkwan da animu, ɛte sɛ adamoa a ɛwɔ atifi fam no. Ne ntwimu ne ne trɛ saara, ne n'adifire akwan nyinaa ne ne nsiesie. Na sɛdeɛ n'apono ano teɛ no, saara nso na adamoa a ɛwɔ anafoɔ fam no apono ano teteɛ. Ɛpono ano wɔ ɔkwan no ti, ɛne ɔkwan a ɛda ɛho aban no anim. Ɔkwan a wofiri apueɛ fam nam so ba mu no. Na ɔka kyerɛ me sɛ, atifi fam adamoa ne anafoɔ fam adamoa a esisi atuntumatoɔ no anim no, ne adamoa kronkron a asɔfo a wɔbɛn Awurade no bedi akronkronneɛ mu akronkronneɛ hɔ no. Ɛhɔ na wɔmfa akronkronneɛ mu akronkronneɛ nguguo, aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ, ne asodie ho afɔdeɛ no, na ɛhɔ yɛ kronkron. Asɔfoɔ no hyɛ ne mu a, wɔmfiri kronkronbea hɔ mfiri adi nkɔ ɛho fam abannwa no so. Na emu hɔ na wɔmfa wɔn ntadeɛ a wɔde som nguo, na ɛyɛ kronkron. Wɔnhyehyɛ ntade foforɔ ansa na wɔabɛn deɛ ɛyɛ ɔman no deɛ ho. Na owie emu fam dan no susuo no, wɔde me firi adi fa ɛpon kɛse a ani hwɛ apueɛ fam no kwan so. Na osusu hyia etwan. Ɔde susuo demmire no susu apueɛ mframa nnemmire 500. Susuo demmire no so di twa hyiae. Osusu atifi fam nnemmire 500. Susuo demmire no so di twa hyiae. Osusu anafoɔ fam nnemmire 500. Susuo demmire no so, ɔdane kɔ atɔeɛ fam kosusu nnemmire 500. Susuo demmire no so, afanan no so na osusu no. Ɔfasuo twa ho hyia twan. Ne ntwimu 500 ne ne trɛ 500. Sɛ entwa kronkronbea ne anihumafoɔ deɛ ntam. Ezekiel ti 49. Ɛna ɔde me baa ɛpon kɛse a ɛhwɛ apue kwan soɔ no ano. Na hwɛ, na Israel Nyankopɔn anim onyam firi apue kwan so reba. Na ne ne te sɛ esuo bebree, na n'anim onyam ma asase hranee. Na ade a mihunu yɛ no so te sɛ ade a mihunu yɛ a mebaa bɛsɛe kuro no. Na ɛyɛ nisuade hunu a ɛte sɛ ade a mihunu no asuo kɛba ho no. Na mede m'anim butuu fam. Na Awurade anim onyam no baa efie hɔ ɛpon kɛse a ɛhwɛ apue fam no kwan so. Na honhom no maa me so de me ba emu fam abannwa no so. Na hwɛ, Awurade anim onyam no ayɛ efie no ma. Na mete sɛ obi firi efie no mu ne me rekasa. Na ɔbarima bi gyina me nkyɛn, na ɔka kyerɛ me sɛ, onipa ba, mahengua sibea ne manamɔ agyinaeɛ a mɛtena hɔ Israelfoɔ mu akosi daa ni. Na Israel fie rengu me din kronkron ho fi bio. Sɛdeɛ wɔn ne wɔn ahemfo de wɔn adwamammɔ ne wɔn ahemfo afunu yɔɔɛ no, wɔn sorɔnsorɔmmea so. Sɛ wɔde wɔn apono ase too m'apono ase ho, na wɔde wɔn aponnwa nkyɛn mu sii m'aponnwa nkyɛn mu ho, ma ɔfasuo nko sii me ne wɔn ntam no. Na wɔde wɔn akyiwadeɛ a wɔyɛ guu me din kronkron no ho fi, ma mehyee wɔn m'abufuo mu no. Afei deɛ, obeyi wɔn adwamammɔ ne wɔn ahemfo afunu no afiri me nkyɛn akɔ akyirikyiri, na matena wɔn mu akosi daa. Wo onipa ba, fa efie yi kyerɛ Israel fie, na wɔn anim ngu ase, wɔn amumuyɛ ho, na ma wɔn nsusu nsususoɔ no. Na sɛ wɔn anim gu ase deɛ wɔayɔ nyinaa ho a, kyerɛ wɔn efie no suban ne ne nsiesie ne n'adifire ne ne mu ba,
ne ne su nyinaa ne n'ahyɛdeɛ nyinaa ne ne ban nyinaa ne ɛho mmara nyinaa na atwerɛ no wɔ n'anim na wɔnhwɛ ne su no nyinaa ne ɛho ahyɛdeɛ nyinaa na wɔni so. Yei ne efie no ho mmara. Bepɔ no atifi ne ɛhye a etwa ho hyia atwa nyinaa nyɛ akronkron ne mu kronkron. Hwɛ, efie no ho mmara nie. Na yeinom ne afɔrebukyia no nsusuyɛ. Basafa a biako yɛ basafa ne nsɛm trɛ soɔ. Ne nyina soɔ yɛ basafa na ne trɛ basafa. Na ano ano ohini a etwa ho hyia yɛ nsaama biako. Na yei ne afɔrebukyia no ase. Na efiri fam nyina soɔ no so de kosi aseɛ fafrɛ no so yɛ basafa mmienu. Na ne trɛ basafa biako. Na efiri fafrɛ kumaa no so kosi fafrɛ kɛseɛ no soɔ yɛ basafa nan. Na ne trɛ basafa biako. Na afɔrebukyia no yɛ basafa nan. Na efiri afɔrebukyia no so de kɔ soro wɔ mmɛn nan. Na afɔrebukyia no ntwimu yɛ basafa dumienu. Na ne trɛ dumienu. Na fa nan ɛyɛ ahinanan. Na fafrɛ no ntwimu yɛ basafa dunan. Na nafa nan ne trɛ yɛ dunan. Na ano a etwa ho hyia no basafa fa. Na ne nyina soɔ basafa twa ho hyia. Na naforo yɛ hwɛ apueɛ. Na ɔka kyerɛ me sɛ, Onipa ba, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Yeinom ne afɔrebukyia no ho ahyɛdeɛ. Da a wɔbɛyɛ no sɛ wɔmmɔ so hyeɛ afɔdeɛ na wɔmpeto so mogya no. Asɔfoɔ, Lewifoɔ a wofiri Sadok asefoɔ mu a wɔbɛba abɛbɛn me sɛ wɔrebɛsom me no, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ma wɔn nantwiburuwa na wɔmfa mmɔ bɔne ho afɔdeɛ. Na afa ne mogya no bi keka ne mmɛn nan ne fafrɛ no ahinanan ne ano a etwa ho hyia. Fa yi ɛho bɔne na pata ma me. Na fa bɔne ho afɔdeɛ na ntwinini no. Na hye no efie no baabi a wayi ato hɔ. Kronkronbea adi hɔ fam no. Na ɛda a etia mmienu no, fa ɔpapo a oni dɛm bra bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ. Na wɔmfa nyi afɔrebukyia no ho bɔne. Sɛdeɛ wɔde nantwinini no yiiɛ no. Sɛ wowie bɔne no yi a, fa nantwiburu a oni dɛm ne nnwankuo mu adwenini a oni dɛm bra. Na fa wɔn bra Awurade anim. Na asɔfoɔ no mfa nkyene ngu wɔn so. Na wɔmfa wɔn mmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ma Awurade. Nanso na fa ɔpapo bɔ bɔne ho afɔdeɛ daa. Na nantwiburuwa ne nnwankuo mu dwenini a ɛdɛm biara ni wɔn ho nso na wɔmfa mmɔ. Nanso na wɔmfa mpata ma afɔrebukyia no. Na wɔnwura ho na wɔmfa nhyɛ nsa. Na wɔwie nna no a, da a ɛtɔ so nwɔtwe de rekoro yi. Asɔfoɔ no mmɔ mo hyeɛ afɔdeɛ ne mo asomdue afɔdeɛ afɔrebukyia no so na m'ani bɛsɔ mo. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel ti 49. Ana ɔde me faa kronkronbea anim pon kɛse a ɛhwɛ apue no kwan soɔ. Na ɛno deɛ na watum. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, Ɛpon kɛseɛ yi, watom ara, ɔrenhini, na obi remfa mu mamu. Ɛfiri sɛ Awurade Israel Nyankopɔn afa mu aba mu nti, watom ara, ɔberempɔn no nko. Ɔberempɔn a wɔyɛ nti na ɔbɛtena mu adidi Awurade anim. Ɔbɛfa ɛpon kɛseɛ no ntwonoo kwan so ahyɛ ne mu. Na wafa ɔkwan no so afiri adi. Ɛna ɔde me faa atifi fam pon kɛseɛ no kwan so de me baa ɛdan no anim. Na mehwɛe, na hwɛ. Na Awurade animuonyam no ahyɛ Awurade dan no ma. Na mehwee fam de m'anim butui. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, Onipa ba, fa wakoma si so, na fa w'ani hwɛ, na fa w'aso tie deɛ merebɛka akyerɛ wo. Awurade fie ahyɛdeɛ nyinaa, ne mmara nyinaa ho no nyinaa, na fa wakoma si efie no mu hyɛne ne kronkronbea adifiri no nyinaa so. Na ka kyerɛ asowuyɛfoɔ Israel fie no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Israel fie, mo akyiwadeɛ no nyinaa, momma no nnɔɔso ma mo. Sɛ mode ananafoɔ mma, akoma momonotofoɔ ne honam mu momonotofoɔ baayɛ. Sɛ wɔmɛtena me kronkronbea engu me fie ho fi. Sɛ mode m'aduane, sradeɛ ne mogya baayɛ, na wɔsɛe mapam, mo akyiwadeɛ nyinaa soɔ. Nanso, mo anyɔ m'akronkronneɛ no ho adwuma no. Na mmom mode mo ara mo nipa asisi me kronkronbea hɔ adwuma no soɔ. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɔnanani biara a wɔyɛ akoma momonoto ne honam mu momonoto nhyɛne me kronkronbea. Ananafoɔ a ɛwɔ Israelfoɔ mu nyinaa mu. Na mpo Lewifoɔ a wɔafiri me ho kɔ akyirikyiri.
Israel foma wɔfom firi me nkyɛn kodi wɔn abosom akyiri no mu no wɔn mpo ɔbɛsoa wɔn mumuyo na wɔbɛyɛ me kronkronbea asomfo ayɛ efie no apono ano ahwɛfoɔ na wasom efie no mu wɔn na wɔbɛbɔ ɔhyɛ afɔdeɛ ne wokum afɔdeɛ ama ɔman no na wɔn ara na wɔbɛgyina wɔn anim asom wɔn esiane sɛ wasom wɔn abosom anim na wadane Israel fie amumuyo sintidua nti mama me nsa so etia wɔn Awurade Nyankopɔn asɛm nie sɛ ɔnsoa wɔn amumuyo na wɔn twempene me mmɛyɔ asɔfodwuma ma me na wɔn mmɛn makronkronneɛ no biara mma makronkronneɛ mu akronkronneɛ ho na wɔnsoa wɔn ahokoraa ne wɔn akyiwadeɛ a ɔyɔɔe no nanso mede efie no ho adwuma no bɛhyɛ wɔn nsa ɛho som ne adeɛ biara a ɔyɔ wɔ mu no nyinaa mu na asɔfoɔ Lewifoɔ Sadok ma a wɔyɔ me kronkronbea hɔ adwuma bere a Israelfoɔ firi me nkyɛn kɔfom kwan no wɔn deɛ ɔbɛbɛn me asom me na wɔgyina m'anim de sradeɛ ne mogya abrɛ me Awurade Nyankopɔn asɛm nie wɔn na wɔbɛhyɛne me kronkronbea hɔ na wɔn na wɔbɛbɛn me pono ho abɛsom me na wɔayɔ me som adwuma no na sɛ ɔreba emu fam abɛnwa apon kɛseɛ no mu a ɔnhyehyɛ nwera ntaadeɛ na kuntuntam biara nka wɔn ho bere a ɔresom emu fam abɛnwa no apon kɛseɛ no mu ne efie no mu nwera hyehyɛdeɛ mbɔ wɔn ti na nwera pieto nhyehyɛ wɔn mfa biribiara a ɛbɛma wɔafiri fifiri mu abosoɔ na ɔrefrɛ de akɔ ɛho fam abɛnwa no so akɔ ɔman no nkyɛn a wɔnyiyi wɔn ntaadeɛ a wɔhyɛ de somyɛ no mfa ngu kronkronbea adammoa no mu na wɔn hyehyɛ ntaadeɛ afoforo na wɔamfa wɔn ntaadeɛ kronkronyɛ no ankɔ nkurɔfoɔ no mu na wɔnyiyi wɔn ti nso wɔn si ati mu bubuo nko na wɔmubu wɔn tiri soɔ na bobisa nso ɔsɔfoɔ biara nnom bere a ɔrehyɛne emu fam abɛnwa no soɔ nanso wɔmfa okunafoɔ ne deɛ wako no nware na mmom ɔmfa Israel fie asefoɔ mu mmaa anaa okunafoɔ a wɔyɛ ɔsɔfoɔ bi kunafoɔ na wɔn kyerɛkyerɛ me man akronkronneɛ ne deɛ ɛboɔ ntam sonsonneɛ na wɔma wɔn hunu deɛ ɛho wɔ fi ne deɛ ɛho teɛ ntam sonsonneɛ na akame nsɛm nso wɔn ara na wɔnyina hɔ mu ho aten matemudeɛ so na wɔn mu aten na wɔnhwɛ me mmara ahodoɔ ne mahyɛdeɛ mafahyɛ nyinaa mu na wɔnyɛ me home na kronkron na wɔn kɔfunu bi ho enkogu wɔn ho fi gye agya ne ɛna ne ɔbabɛni ne ɔbabaa ne onuabarima ne onuabaa a onyanyɛ ɔbarima deɛ ho na wɔwɔ ho kwan sɛ wɔma wɔn ho kum na wodwira ne ho wie a ɔnkan nansoma no na ɛda a ɔrehyɛne kronkronbea akɔ mu fam abɛnwa so akɔsom kronkronbea no ɔmfa ne bɔne ho afɔdeɛ mmra Awurade Nyankopɔn asɛm nie na deɛ ɛbɛyɛ wɔn agyapadeɛ deɛ mene wɔn agyapadeɛ na momma wɔn kyɛfa bi Israel mu mene wɔn kyɛfa aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ no wɔn ara na wonnie na Israel mu ahyiredeɛ nyinaa nyɛ wɔn deɛ na ade nyinaa mu aba a edi kan mfitiaseɛ no ne ade nyinaa mu maso afɔrebɔde a momma so nyinaa no ɛnyɛ asɔfoɔ no dea na mommɔre mu deɛ edi kan no momfa ma ɔsɔfoɔ ne nhyira mmra wo fie abɔfo biara ne deɛ watete ne mu nomaa ne mmuo mu no asɔfoɔ ni Ezekiel ti aduananum na sɛ moretwe asase no so ntonto de akyɛ agyapadeɛ a munyi so masoɔ afɔrebɔdeɛ asase no mu akronkrondeɛ ma Awurade ne ntwemu nyɛ susuo demmire 50,000 na ne trɛ 50,000 ɛne asase kronkron wɔ ne hye nyinaa mu hyia yie mu 500 ne 500 a ɛma no yɛ anyinanan hyia no nyɛ kronkronbea no deɛ na basafa 50 nyɛ ne mfikyi sɛ ase ntwa ho hyia na asase a mosusuo no ara mu susuntwemu 50,000 ne ne trɛ 10,000 na yie mu na kronkronbea no akronkronneɛ mu kronkron no ntena asase no mu akronkronneɛ no ɛnyɛ asɔfoɔ a ɔsom kronkronbea a opinkyɛn bɛsom Awurade no deɛ na ɛnyɛ wɔn adan sisibea ne kronkronbea ho kronkronbea na ntwemu 50,000 no ne ne trɛ mu 10,000 nyɛ Lewifoɔ a wɔyɛ efie no mu asomfodeɛ na ɛnyɛ wɔn kyɛfa nkura a ɔbɛtena mu
nanso munyi nkuro no kyɛfa a ne trɛ mpem num ne ne ntwemu mpem aduonum kronkron bia ma so afɔrebɔdeɛ no ho ɛnyɛ Israel fie nyinaa dea na ɔbrempɔn no deɛ no nna kronkron bia no ma so afɔrebɔdeɛ ne kuro no kyɛfa no nkyɛmu ɛha ne ha kronkron bia no ma so afɔrebɔdeɛ ne kuro no kyɛfa no anim atɔyɛ fam de rekɔ atɔyɛ ne ɛpoyɛ fam de rekɔ ɛpoyɛ ntwemu ne musuakuo no kyɛfa no miako deɛ no nse ɛmfiri atɔyɛ hyeɛ so nkɔ ɛpoyɛ hyeɛ so asase no na ɛnyɛ ne kyɛfa Israel mu na mabrempɔn a nhyɛ me man so bio na wɔmfa asase no ma Israel fie sɛdeɛ wɔn musuakuo no teɛ sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie momma no nɔɔsoma mo Israel brempɔn munyi emimdie ne nhyɛsoɔ na monyo atemudeɛ ne atenenedeɛ munyi mu tintinnyie mfiri me man so Awurade Nyankopɔn asɛm nie munya nsɛnniakwan mu ne efa tenene ne bat tenene efa ne bat nsusuyɛ nyɛ biako na bat nkura hɔ ma nkyɛmu dumu biako na efa nso nyɛ hɔ ma nkyɛmu dumu biako ne nsusuyɛ nyɛ sɛ hɔ ma biako na dwetɛbra nyɛ gyara aduonu dwetɛbra aduonunu dwetɛbra dunum nyɛ mo mane yei ne maso afɔrebɔdeɛ a moma soɔ ɛyɛ hɔ ma mu efa nkyɛmu nsia mu biako ne atokuo hɔ ma mu efa nkyɛmu nsia mu biako na ɛnwo ho ahyɛdeɛ nie ɛnwo bat no bat nkyɛmu dumu biako na moma mfiri susukura a ɛne hɔ ma edi bat dunu mu na bat du na ɛyɛ hɔ ma na odwan biako a ofiri nwankuo mu nwan ahanu a ɛwɔ Israel adidibea a ɛhɔ afɔ no mu na ɛnyɛ aduane afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ na ɔmfa mpatama wɔn Awurade Nyankopɔn asɛm nie asase no so man nyinaa ɛmfa mmasoɔ afɔrebɔdeɛ yi ma Israel mu brempɔn no na deɛ da ɔbrempɔn no soɔ no sɛ ɔmma ɔhye afɔdeɛ aduane afɔdeɛ ne ehwiesa na pɔnna ne abosome foforɔ ne homenna wɔ Israel fie afa a ɔhyehyɛ nyinaa mu ɔno ara na ɔma bɔne ho afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne asomdwe afɔdeɛ a wɔde patama Israel fie no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie bosome a edi kan no da a edi kan no fa nantwiburuwa a onni dɛm yi kronkronbea no ho bɔne na ɔsɔfoɔ no mfa bɔne ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka efie no aponnwa ne afɔrebukyia no fafrɛ no ntwea so nan ne emu fam abɛnwa pon kɛseɛ no aponnwa ho na bosome no da a ɛtɔ so nson no yɔ saa ara deɛ wafom anibiana soɔ ne ntetekwasɛm soɔ no nti na momfa mpatama efie no bosome a edi kan no da a ɛtɔ so dunan no nya mutwam na pɔn na nanson ɛpiti na wonie na ɔbrempɔn no mfa nantwinini bi da no ara mo ɔno ara ne asase no so man nyinaa ho bɔne ho afɔdeɛ na afahyɛ nanson no nyinaa ɔma ɔhye afɔdeɛ ma Awurade anantwinini nson ne adwinini nson a ɛdɛm ni wɔn ho nnafua nson yi daa ne bɔne ho afɔdeɛ nso ɔpapo biako da biara na ɔma aduane afɔdeɛ nso nantwie biako deɛ efe biako ne odwinini biako deɛ efe biako na ɛnwo susutua biako nka efe biako ho bosome a ɛtɔ so nson da a ɛtɔ so dunum no afahyɛ no mu no ɔnyɛ sei ara nanson sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne ɛnwo no ara Ezekiel ti aduane nsia sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie emu fam abɛnwa pon kɛse a ɛhwɛ apueɛ no wɔn tumu ara adwumayɔ nansia no na homeda no deɛ wɔnhini na bosome foforɔ da no nso wɔnhini na ɔbrempɔn no mfiri ɛho fam mfa ɛpon kɛseɛ no ntwonoo kwan so mmegyina ɛpon kɛseɛ no aponnwa ho na asɔfoɔ no mmɔ ne hyeɛ afɔdeɛ ne n'asomdwe afɔdeɛ na ɔnkoto nsɔre ɛpon kɛseɛ no aponnwa ase na ɔmfiri adi na ɛpon kɛseɛ no deɛ wɔntumu kosi anwummere na asase no so man no nso nkoto nsɔre ɛpon kɛseɛ no ano homenna ne abosome foforɔ mu Awurade anim na ɔhye afɔdeɛ a ɔbrempɔn no mfamrɛ Awurade no nie homeda nwantensia a woni dɛm ne odwinini a woni dɛm ne aduane afɔdeɛ odwinini no deɛ efa ne nwanten no ho aduane afɔdeɛ a ne nsa bɛsosoɔ ne ho susuto a ɛka efa no ho
na bosome foforo da no nantwiburu a oni dem ne nwantin sia ne odwenini biako a oni dem ne nantwinini no ho efa ne odwenini no ho efa na onfa nye aduane afode ne nwantin no de sɛdeɛ ne nsa bɛsoso ne enwo susuto a eka efa ho na sɛ obrempɔn no rebe hyɛne mu a ɔmfa ɛponkɛseɛ no ntwo no kwan so nkomu na ɔmfa ne kwan no so mfredi na sɛ asase no so man no rebe Awurade anim afahyɛ no mu a deɛ ɔfa etifi fam ponkɛseɛ no kwan so ba mu bɛsɔreɛ no wɔmfa anaafo fam ponkɛseɛ kwan so mfredi na deɛ ɔfa anaafo fam ponkɛseɛ no ba mu no ɔmfa etifi fam ponkɛseɛ no ano mfredi ɔnsane mfa ɛponkɛseɛ a ɔfa mu ba mu no mu mfredi na ɔnantete mfredi na obrempɔn no sɛ ɔreba mu a ɔmfra wɔn mu mmra mu na sɛ ɔrefrɛ di a ɔne wɔn mfredi na napɔn na ne afahyɛ no mu aduane afɔdeɛ nye nantwinini ho ifa ne odwenini ho ifa ne nwanten ho sɛdeɛ ne nsa bɛsoso ne ifa ho susutoa na sɛ obrempɔn no rebɛbɔ ayamyɛhyeɛ afɔdeɛ anaa ayamyɛ asomdwe afɔdeɛ ama Awurade a ɛne wɔnhene no ɛponkɛseɛ a ɛhwɛ apueɛ no na wɔmmɔ ne hye afɔdeɛ ne n'asomdwe afɔdeɛ sɛdeɛ wɔyɔ no homeda no na wɔmfrɛ di na n'adi frɛ akyiri no ɔnto ɛponkɛseɛ no mu na odwante a wadi afe a wɔnii dɛm na fa bɔ ɔhye afɔdeɛ ma Awurade anɔpa nabɔ na siesie ɛho aduane afɔdeɛ daa anɔpa efa nkyɛmu nsia mu biako ne ɛnwo susutoa nkyɛmu mmiɛnsa mu biako na wɔmfa mfɔre isam no na ɛnyɛ aduane afɔdeɛ ma Awurade ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ daa na monsiesie odwanten no ne aduane afɔdeɛ ne ɛnwo no daa anɔpa ɛyɛ daa ɔhye afɔdeɛ sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie sɛ obrempɔn no de n'agyapadeɛ no bi kyɛ ne ma no bi a ɛyɛ ne ma no deɛ wɔn agyapadeɛ mu kyɛfa ne no na sɛ wɔde n'agyapadeɛ no bi kyɛ ne nkoa mu bi a ɛneɛ ɛnyɛ ne deɛ nkosi ahofadi afe no so na ɛnsane nkɔyɛ obrempɔn no deɛ bio ɛyɛ wɔn nko ara agyapadeɛ ne ma na ɛnyɛ wɔn deɛ nanso obrempɔn no mfa ɔmanfoɔ no agyapadeɛ bi mpamo wɔn mfiri wɔn kyɛfa mu ɔno ara ne kyɛfa no bi na ɔmfa ma ne ma na woni deɛ ɛbɛyɛ na wɔampa nsan me man mu biara ɛmfiri wɔn agyapadeɛ so ɛna ɔde me fa ɔkwan a ɛda ɛponkɛseɛ no nhyɛn mu no so kɔɔ adamoa kronkron a ɛyɛ asɔfoɔ deɛ a ɛhwɛ atifi fam no ano na hwɛ afa bi wɔ hɔ atɔyɛ fam akyire no ho a na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛha ne faako asɔfoɔ no bɛnoa asodie ho afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ no na watoto aduane afɔdeɛ no na wɔamfa mfrɛ di ankɔ ɛho fam abɛnwa no so ankɔte ɔman no ho ɛna ɔde me firi adi ba a ɛho fam abɛnwa no soɔ na ɔmaa me sene kɔ abɛnwa no ntwea nan no ho na hwɛ atuntuma bi wɔ abɛnwa no ntwea biara so abɛnwa no ntwea nan no mu na ntuntuma a wabram ho wowɔ a ne ntwimu yɛ baasafa aduanan na ne trɛ aduasa ntwea so ntuntuma nan no nyinaa nsusuyɛ yɛ biako na bama bi twa ntuntuma nan no mu hyia twan na wayoyɔ mukyia mama no ase de atwa mu ahyia na ɔka kyerɛɛ me sɛ yenom ne aduanoa adan a efie no mu asomfo no noa ɔmanfoɔ no kumafɔdeɛ wɔ hɔ Ezekiel ti aduanan nson ɛna ɔde me sane baa asɔredan no pono ano na hwɛ nsuo firi asɔredan no aponnwa ase resene kɔ apueɛ fam na ɛdan no anim hwɛ apueɛ na nsuo no resen wɔ aseɛ efie ni nifa so afɔrebukyia no anafoɔ fam na ɔde me nam atifi fam ponkɛseɛ no kwan so firi adi na ɔde me fa mfikyi kwan no so konton baa anim ponkɛseɛ a ɛhwɛ apueɛ no kwan so na hwɛ na nsuo firi nifa so resene ɔbarima no firi kɔ apueɛ no na susu homa kura ne nsam na osusu baasafa pem na ɔde me twa nsuo no nsuo a ɛka nampɔ soɔ na osusu apem na ɔde me twa nsuo no nsuo a ɛka nankroma na osusu apem na ɔde me twae nsuo a ɛka asene mu na osusu apem na ɛyɛ asu a mantumi mantwa ɛfiri sɛ nsuo no mu dɔ ayɛ sɛ nsuo a wɔborɔ asu a wɔntumi ntwa na ɔka kyerɛɛ me sɛ onipa ba
wahunu. Na ɔde me nam asuo no ano sane bae. Na mesane bae na hwɛ, nnua bebree pa wɔ asuo no ano, ɛha ne ɛha. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, nsuo yi firi sene kɔ apueyɛ fam kanko no mu, na esiane kɔ mpaprɛ no so, na ɛkɔ po mu. Ɛpo mu na nsuo a efiri sene yi korɔ, na asa nsuo no yadeɛ. Na ɔkra teasefo biara a ɛka ne ho baabiara a asuo a ɛboro so yi bɛkɔ hɔ no benya nkwa, na emu nam bɛdɔɔso bebree pa. Ɛfiri sɛ nsuo yi bɛkɔ hɔ, na wasa po no nsuo yadeɛ, na ade nyinaa anya nkwa deɛ asuo no korɔ. Na apo foforɔ bɛgyina so, ɛfiri Engedi kosi En Eglaim bɛyɛ asɛw hatabea. Emu mpataa bɛyɛ ahodoɔ sɛ ɛpo kɛseɛ mu nam bebree pa. Ɛho aforɔ ne atɛkyɛ deɛ wɔrensa, wɔde bɛma no ayɛ nkyene. Na asuo no nsu noa ha ne ha na nnua a wodie ahodoɔ nyinaa bɛfifire. Na hahan rempo na n'aba rensa, ɛbɛsoso n'abosome mu, ɛfiri sɛ ne nsuo no kronkronbea na ɛfiri sene, na n'aba bɛyɛ aduane na n'ahahan ayɛ aduro. sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Yei ni ɛhye a mode bɛyɛ asase no ama Israel mmusuakuo 12 no adi soɔ. Yosef deɛ nyɛ nhoma 2, na monkyɛ ni so ma obiara deɛ nyɛ sɛ ne nua deɛ, ɛfiri sɛ ɛho na maka ntam sɛ mede bɛma mo agyanom no, na asase yi bɛda hɔ ama mo na modi so. Na asase no hye nie, ano a ɛda atifi fam, ɛfiri ɛpo kɛseɛ no ano fa Hetron kwan a ɔrekɔ Sidad no so, Hamat, Berota, Sibrim ɛda Damasko ne Haman hyeɛ ntam no, Hasa Hatikon a ɛda Haran hyeɛ ho no, na ɛhyeɛ no firi ɛpo no ano kɔ Hasa Enon, Damasko hyeɛ so. Na atifi fam deɛ, ɛhyeɛ a ɛda atifi fam ne Hamat, na ɛne ano a ɛdi atifi fam no. Na ɛhyeɛ a ɛda apueyɛ fam ne Yordan a ɛwɔ Haran ne Damasko ne Gilead ɛne Israel asase ntam no. Munsusu mfiri ɛhyeɛ no so nkɔ apueyɛ po no ano, na ɛne ɛhyeɛ a ɛdi apueyɛ fam no. Na ɛhyeɛ a ɛda anafoɔ fam hwɛ anafoɔ fam no, ɛfiri Tamar kɔ ɔha mu nsuo a ɛwɔ Kades nam Misraim subonhwa no ano kɔduru ɛpo kɛseɛ no ano, na ɛne ɛhyeɛ a ɛhwɛ nifa anafoɔ fam no. Na ɛhyeɛ a ɛda atɔyɛ fam ne ɛpo kɛseɛ no firi ɛhyeɛ no ano ara kosi Hamat ntɛntɛnsoɔ, ɛne ɛhyeɛ a ɛdi atɔyɛ no. Na monkyɛ asase yi mu mfa sɛdeɛ Israel mmusuakuo no tie. Na ntontoso na monkyɛ asase no mfa ni soɔ. Mo ne ananafoɔ a wɔbɛyɛ mo mu ahɔhoɔ a mo mu wawowo ma no, na wɔnyɛ mo sɛ wɔn a wɔwoo wɔn Israel ma mu, wɔne mo mmɔ agyapadeɛ so ntonto Israel mmusuakuo no mu. Na abusuakuo ko a ɔnanani bi abɛyɛ mu hɔhoɔ no, ɛhɔ ara na momma no n'agyapadeɛ. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ezekiel ti 48. Na yenum ne mmusuakuo no din, ɛfiri atifi fam awieɛ, Hetlon kwan nkyɛn mu a ɔrekɔ Hamat, Hasa Enan, Damasko hyeɛ so, deɛ ɛhwɛ atifi fam wɔ Hamat nkyɛn mu, na wonya ano apueyɛ ne atɔyɛ. Dan homa 2, na deɛ ɛdi Dan hyeɛ so a ɛfiri apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Asel deɛ 2, na deɛ ɛdi Asel hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Naftali deɛ 2, na deɛ ɛdi Naftali hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Manase deɛ 2, na deɛ ɛdi Manase hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Efraim deɛ 2, na deɛ ɛdi Efraim hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Ruben deɛ 2, na deɛ ɛdi Ruben hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no, Yuda deɛ 2, na deɛ ɛdi Yuda hyeɛ so firi apueyɛ de kɔ atɔyɛ no nyɛ masoɔ asase a momma soɔ no. Ne trɛ nyɛ susuo demire 50,000, na ne ntwemu nyɛ sɛ kyɛfa no bi mfiri apueyɛ nkosi atɔyɛ. Na kronkronbea no nan mfimfini, masoɔ asase a monyim Awurade no ntwemu nie. Susuo demire 50,000 ne ne trɛ 10,000. Na wɔn a masoɔ asase kronkron yi nyɛ wɔn deɛ nie. Asɔfoɔ deɛ, atifi fam basafa 50,000, atɔyɛ fam trɛ 10,000, apueyɛ fam trɛ 10,000, na anafoɔ fam ntwemu 50,000. Na Awurade kronkronbea no nan mfimfini. Ɛnyɛ asɔfoɔ a wɔayɛ wɔn kronkron Sadok mmamu a wɔayɛ mesum adwuma no a wɔamfom.
Israelfoɔ fom no sɛdeɛ Lewifoɔ no fom yɛ no na wonya asase no masoɔ mu deɛ wamasoɔ akronkron ne mu ade kronkron Lewifoɔ no hye ho na Lewifoɔ no nya asɔfoɔ hye no nkyɛ mu ntwimu mpem 25 ne ne trɛ mpem 10 ntwimu nyinaa nyɛ mpem 25 na ne trɛ nyɛ mpem 10 na wɔn tɔn mu bi na wɔn sesa na wɔn nane asase no adeɛ a edi kan no mma na ɛyɛ kronkron ma Awurade na basafa mpem ma ɛka ne trɛ mu mpem 25 no mu no nyɛ enuhumafoɔ adeɛ ma kuro no sɛ wɔn tenabea ne ɛho asase na kuro no nam finfini na ne nsusuye nie ɛtifi fem ano basafa mpem 9,500 na anafo fem ano mpem 9,500 na epuye ano mpem 9,500 na atoye fem ano mpem 9,500 na kuro no nya mfikyisase basafa etifi fem 250 ne anafo fem 250 ne epuye fem 250 ne atoye fem 250 na de aka ne ntwimu a ɛyɛ maso asase kronkron ne nkyɛmu epuye mpem 10 ne atoye mpem 10 no ɛna maso asase kronkron ne nkyɛmu na ne nɔbaeɛ nye kuro no adwumayɛfoɔ aduane na kuro no adwumayɛfoɔ deɛ obefiri Israel musuako nyinaa mu abɛyɔ so adwuma emaso asase no nyinaa yɛ basafa mpem 25 ne mpem 25 moma maso asase kronkron no nyɛ ehinanan na enka kuro no die no ho na enkaeɛ no nyɛ ɔbrempɔn no die maso asase kronkron ne kuro no die no ho ɛha ne ɛha die ɛda maso asase no basafa mpem 25 no ho kosi epuye hye so ne atoye fem die a ɛda mpem 25 no ho kosi atoye hye so ma no sisɛ musuakuo no kyɛfa so no ɛnyɛ ɔbrempɔn no die na maso asase kronkron ne efie no kronkron bia no nantem na efiri Lewifoɔ no kyɛfa ne kuro no kyɛfa a ɛda ɔbrempɔn no die no ntem no so die ɛda Yuda hye ne Benyamin hye ntem no nyɛ ɔbrempɔn no die na musuakuo a aka no die nie efiri epuye de kɔ atoye no Benyamin die biako na die di Benyamin hye so free epuye de kɔ atoye no Simeon die biako na die di Simeon hye so free epuye de rekro no Isaka die biako na die di Isaka hye so free epuye de kɔ atoye no Sebulon die biako na die di Sebulon hye so free epuye de kɔ atoye no Gad die biako na Gad hye a ɛwɔ anafo fam a ɛkyerɛ nifa no so hye no free Tama emfa wo hamu nsu a ɛwɔ Kades ne Misraim so bonhwa no nkosi ɛpo kɛse no ano ye ni asase a momfa ntonton nkyɛma Israel musuakuo na woni so no na yenum ne wɔn kyɛfa Awurade Nyankopɔn asɛm nie na yenum ne kuro no ho apono ɛtifi fam die no nsusuye ye basafa mpem 9,500 na kuro no apon kɛse no wowɔ Israel musuakuo no din ɛtifi fam apon kɛse miɛnsa Ruben pon kɛse biako Juda pon kɛse biako Lewi pon kɛse biako na epoye fam die no basafa mpem 9,500 ne apon kɛse miɛnsa Joseph pon kɛse biako Benjamin pon kɛse biako Dan pon kɛse biako na anafo fam die no nsusuye basafa mpem 9,500 ne apon kɛse miɛnsa Simeon pon kɛse biako Isaka pon kɛse biako Sebulon pon kɛse biako atoye fam die no basafa mpem 9,500 na pon kɛse miɛnsa Gad pon kɛse biako Aser pon kɛse biako Naftali pon kɛse biako die etwa ho hyia yɛ mpem 18 na efrida no kuro no din ni Awurade wɔ hɔ